a na ɔno nso wɔ hɔ. Ne bɔne a na wayɛ atia ne master ɛyɛ Potiphar nti na na ɛyɛ Pharaoh nti na na ɔwɔ afiase. Na afiase hɔ no mu ɛna Joseph nyaa anisoadehunu daeɛ mu ɛna ɔka kyerɛɛ owura no sɛ, Nnansa akyi, me ne wo ka asɛm yi, nnansa akyi, yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛ wo, na Farao bɛsoma ama yɛaba abɛyi wo na woasan akɔ ahemfie biom, na woakɔ akɔyɛ w'adwuma. Ampa, nnansa akyi pɛpɛɛpɛ na daeɛso no baa mu. Ɛnna Farao ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnam sɛ maka wei akyerɛ wo na aba mu nti, sɛ wokɔ kɔduru ahemfie hɔ a, ɛyɛ a kae me, na me nso yɛmmɛyi me. Aberanteɛ no dii nse kaa ntam sɛ, Akɔmhyɛfoɔ koraa bi hyɛ nkɔm a afe, mfeɛ mmienu koraa ansa na aba mu, na wo deɛ woka asɛm ɛnnɛ yi ara, nnansa pɛpɛɛpɛ asɛm no atumi aba mu deɛ a, na wonyɛ nipa a ɛwɔ sɛ yɛma yɛn werɛ fi wo. Enti merepue makɔ yi, Memma me werɛ mfi wo da. Deɛ mɛyɛ biara a yɛbɛba abɛyi wo afiri afiase ha no, mɛyɛ ama yɛabɛyi wo. Aberanteɛ kaa no dɛdɛɛdɛ de kyerɛɛ Joseph. Ampa, nnansa so pɛpɛɛpɛ na Farao somaeɛ sɛ yɛnkɔyi aberanteɛ no mmra. Ɔse ɔde ne bɔne nyinaa akyɛ no, ɔmmɛfa n'adwuma na ɔnyɛ n'adwuma. Aberanteɛ firii afiase hɔ. Ɔkɔduruu ahemfie pɛ, mfeɛ mmienu, Bible sɛ, ne werɛ fii Joseph. Ɔno a ɛsɛ sɛ ɛfa no so na yɛyi Joseph no, ɔno a ɛsɛ ɔboa na yɛyi Joseph no, Bible sɛ ne werɛ fii Joseph for 2 years, wankae Joseph. Na deɛ Awurade aka na Awurade aka. Awurade huu sɛ aberanteɛ no adi Joseph hwammɔ no, Awurade san aberanteɛ no ho ɛna ɔde adaeɛso anaa nisuadehunu bi wɔde kɔkɔtoo Farao anim ɛna ɔkaa sɛ wɔn nkyerɛ mu. Farao ne n'asomfo nyinaa ɛyɛɛyɛ wɔn antumi ankyerɛ mu. Ɔkɔfaa anyansafoɔ nyinaa, wise men, wɔn baeɛ, wɔn antumi ankyerɛ mu. Ɔkɔfaa adunsifoɔ, wɔn baeɛ, wɔn antumi ankyerɛ mu. Ɛhɔ ɛna adwene baeɛ sɛ ɛneɛ Joseph aberanteɛ bi nana mewɔ afiase no, mehyia aberanteɛ bi na ɔtumi kyerɛ daeɛ mu, yɛfrɛ no Joseph, yɛnkɔfa no mmra. Na ɛyɛ Awurade nhyehyɛeɛ sɛ ɔnam saa kwan no so ɛbɛyi Joseph afiri afiase. Ampa, ne nua ne ampa ara ɔkɔ kɔyii Joseph de no baeɛ, na Joseph bɛkyerɛɛ daeɛ no mu. Na daeɛ no a ɔbɛkyerɛɛ mu no, ɛna anɔpa yi ɛnam so ma no nyaa ne fawohodie. Ɛdeɛ na mepɛ sɛ yɛhunu, nnipa binom te sɛ aberanteɛ no a wankae Joseph no. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɔno na ɛsɛ ɔboa wo wɔ abrabɔ mu, nanso watwi n'ani. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɔno na ɛsɛ obue kwan bi ma wo, nanso wabu nnua agu n'asom. Ɛnyɛ adeɛ a wayɛ sɛ ɔbɛboa wo wɔ ɛkwan biara so. Na mepɛ sɛ anɔpa yi wote aseɛ sɛ Onyankopɔn yɛ Nyame a ɔyɛ nyansaboa kwa. Onim ɔkyena ɛfiri ɛnnɛ mu. Na anɔpa yi, I am here to encourage you sɛ God is going to overrule and overrun adeɛ bi a ayɛ barrier ɛwɔ wo nkɔsoɔ mu no. Awurade will overrule and overrun saa adeɛ no na wayi afiri hɔ. Enti anɔpa yi, adeɛ bi a ayɛ barrier, adeɛ bi a ayɛ obstacle, adeɛ bi a ayɛ akwansideɛ na ɛma wo hyɛberɛ ntumi mpie no, Awurade bɛkasa na wayi saa adeɛ no de afiri hɔ nom. Anɔpa yi, Awurade ɛbɛkasa na obi a ɛwɔ sɛ ɔboa wo na wammoa wo anaa ɔmpɛ sɛ ɔboa wo no, Awurade bɛpia nipa no ati kɔ ama n'aba abɛboa wo. Nnipa bebree suban te saa. Ɛwɔ sɛ ɔno na ɔboa wo. Ɛwɔ sɛ ɔno na obue kwan ma wo. Ɛwɔ sɛ ɔno na odi wo ho adanseɛ. Ɛwɔ sɛ ɔno na ɔrecommend wo de ma obi na wo so wo hyɛberɛ ne wo yiyeyɛ pagya na wo so wonya baabi gyina. Nanso wabu n'ani agu so sɛ Ɔmmoa wo. Ɛnnɛ, surprisingly, Awurade de bɛfa ɛkwan foforɔ so ama nipa no aboa wo. Nea ɛwɔ sɛ ɔboa wo na ɔmpɛ sɛ ɔboa wo biara, Onyankopɔn ɔde bɛfa ɛkwan foforɔ so. Sɛdeɛ aberanteɛ no werɛ fii Joseph no, Awurade de faa ɛkwan foforɔ so ma aberanteɛ no bɛkaee Joseph, bɔɔ ne din ma yɛkɔyii Joseph de no baeɛ. Sei na Awurade bɛyɛ wo ɛnnɛ anɔpa yi. Awurade bɛ overrule, Awurade bɛ overrun na adeɛ bi a ɛstande in the way of the fulfilment of your destiny no, Awurade ayi ne nyinaa afiri hɔ. Awurade bɛ overrun, Awurade bɛ overrule every barrier ɛne every obstacle bi a ɛgyina in the way of your destiny no, Awurade bɛyi ne nyinaa afiri hɔ de ama wo na atumi akɔ nkan. Pagya wo nsa anɔpa yi na ka amen mprɛnsa na gye tom, receive it, claim it, na ɛbɛyɛ saa nso de ama wo. Anɔpa yi, sei na yɛrehyɛ yɛn ho nkurane na maka akyerɛ wo sɛ, to wo bo ase na obiara a ɛwɔ sɛ ɔboa wo no, kwan bi a ɛwɔ sɛ ɛboa wo no, nea ɔresi kwan no, Awurade bɛ overrule and overrun saa adeɛ no. Enti anɔpa yi, the message is, when you get to the house of Pharaoh, remember me. Me din de Ɔwo Ahene Kyampɔn. Anɔpa yi, yɛma wakye, yɛma wakɔ aba, na baabi a yɛaduru yi, tɛntɛm so a yɛmfa weather report na yɛmmra. Sɛn? Sompa FM. Yɛsan ma wakye ne akwaaba adeɛ akyea biara dwumadie so no, ɛha yɛ Sompa 101.1 FM. Na ɛnɛ nso Onyame adom adeɛ akye na ɛyɛ Wukuada nawɔtwe no apae mu July 30, 2025 anɔpa yi, sei na ewiem bɛsi ayɛ wɔ yɛn ntamu ha. Anɔpa yi yɛbɛkɔ so ara na yɛahu ahomakye bere yi a yɛrekasa yi mu no, yɛbɛhunu eh, biribi a ɛte sɛ bosuo, biribi a ɛte sɛ wisie wɔ wiem a ɛrekyekyere. Buroni bɛka sɛ mist and fog patches. Yɛ expect sɛ ahomakye a yɛrekasa yi no atwe ne ti wɔ ewiem, ɛnkanka baabi a ɛbɛn mpoano, kwaeɛ wɔ, mmepɔ wɔ no, ɛhɔ na wobɛhunu saa adeɛ wei kɛsekɛse paa. Ɛbɛ reduce visibility, sɛ wonam a wobɛhunu w'anim tentensoɔ no, ɛbɛ reduce no, nti wɔn a wɔnam fam ne adriverfoɔ a wɔnam kwan so, wɔnyɛ ahwɛyie. Ɛwɔ Tarkwa ha no, saa na ɛbɛyɛ. Yɛbɛkɔ so ahunu early morning mist wɔ hɔ a yɛ forecast sɛ ɛmu duro no, ɛbɛyɛ 60%, ɔha nkyɛmu aduosia. Na ɛbɛyɛ ara animu bae a awia rebɔ no, yɛbɛhunu ɛyɛ variable cloudy skies ɛnnɛ da yi wɔ ha nom. Ɛwɔ mu ayɛ sɛ awia no abɔ kakra, ɛwɔ mu ayɛ sɛ adum kakra, ɛwɔ mu ayɛ sɛ nsuo bi pete kakra. Yɛbɛhunu ne nyinaa ɛnnɛ wɔ ha nom. Anɔpa berɛ yi mu a yɛrekasa yi no, ewiem dwoɔ no gyina degree Celsius no 23, na animu bae a adeɛ kye no, emu bɛpagya kakra bɛyɛ dedɛdedɛ, oburoni bɛka sɛ warm, na ɛno no, ɛbɛpagya firi 23 na ɛde akɔ 28 degree Celsius later in the day ɛwɔ ɛha nom. Ɛnti weather report anɔpa yi yɛwɔ de rema wo nie. Ade akye abia, aha yɛ Sompa 101.1 FM. Ɛɛ, ɛnnɛ, ɛɛ, yɛaka ɛno saa awie no, yɛnhwɛ abakɔsɛm mu ntɛmntɛm so a. Ɛnnɛ wɔ abakɔsɛm mu, ɛnnɛ yɛ 30th July, afe pɛpɛɛpɛ ne ɛnnɛ na Ghana mmarahyɛbadwa mu wɔpaasee mmara bi a yɛfrɛ no Affirmative Action. Na saa Affirmative Action Bill no, ɛyɛ mmara bi a na akyɛre wɔ Ghana parliament paa. Parliament aba nyinaa yɛka ho asɛm, wɔkɔtenatena ho a yɛntumi mpaase na yɛgya no hɔ. Afe pɛpɛɛpɛ ne ɛnnɛ, 30th July 2024 na wɔ Parliament of Ghana paasee saa mmara no. Na wɔpaasee mmara no, ɛnam so ma paate paatefoɔ a na yɛreboaboa yɛn ho akɔ abatoɔ no, wɔde kekaa wɔn campaign messages ho sɛ wɔn ba a, wɔbɛboa ama ɛyɛ nhyehyɛeɛ ne ntotoeɛ ahodoɔ akɔ nkan. Na ɛba no appointment mu a, yɛatumi de mmaa dodoɔ no. awurawura appointment no mu. Ɔmampanin Mahama ɔwe ne akonnwa no kaa sɛ ɔbɛma n'appointment nyinaa no yɛahunu mmaa 130. Nti ɛnɛ ne afe pɛpɛɛpɛ a Parliament ɛpaase saa mmara no ɛwɔ hɔ ɛde ɛmaa yɛn. Nti no yɛduru amanfo nso a yɛkae yɛanom. Afei yɛyɛ ahoboa akɔ akɔfa kaseɛbɔ ɛde abrɛw. Yɛkaaka wo sɛ yɛakwan so ɛwɔ sɛ yɛ dwoodwoo ɛde ɛma yɛn. Woyɛ passenger na wote kaa mu a, mɛnyɛ anomum. Sɛ driver no ɔntwi kaa no yie aka, ɔyɛ mfomsodeɛ a ka, ɛfiri sɛ sɛ woyɛ din na woankasa na wotena kaa no mu na sɛ nkwanhyia ba a, ebi bɛka wo. Enti sɛ wote kaa mu na sɛ driver no ɔntwi kaa no yie a, nya akokoduro na ka kyerɛ driver no sɛ, "Driver, to bo ase. Driver, ma w'ani nna hɔ. Driver, yɛ ahwɛ yie." Na woka na driver n'ani ba ne ho so na ɔyɛ ahwɛ yie a, ɛbɛtumi aboa yɛn nyinaa, ɛfiri sɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛano a yɛka tom na yɛmpɛ sɛ yɛbɛkasa no, ɛno na ɛkɔfa nkwanhyia no ɛba. Na nsonsonoeɛ a ɛda nkwa ne owuo ntam no ɛne sɛ yɛmu a yɛano na yɛampɛ sɛ yɛbɛkasa no, ɛno na ɛkɔfa nkwanhyia no ɛde ɛba. Nti sɛ nnɛ wote kaa mu na wotu kwan a, memmua wa no. Silence isn't safety, speak up. Sɛ driver no ɛɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata a, ka bi kyerɛ no. Nyɛ sɛ woka adi n'atɛm, ahobrɛaseɛ ne obuo mu. "Driver, to bo ase kakra nkakra, Awurade de yɛbɛkɔ akɔduru. Driver, to bo ase, mensan ne ho a, nya abotrɛ. Driver, ma ne nkɔ. Ɔkɔ a, yɛn nso yɛbɛ na yɛdi n'akyi." Na ne driver no akasa bɔkɔɔ na ɔde mo akɔ akɔduru asomdwie mu. Na mpɛn bebree no yɛte kaa mu a na yɛmua yɛn ano. Afei nea mepɛ sɛ wote ne sɛ, sɛ wokɔforo kaa na kaa na ayɛ ma aboro so a, mɛmfo. Wowɔ ho kwan, you have the right sɛ wobɛka sɛ, "Driver, kaa no ayɛ ma aboro so, memfo." Driver bi wɔ ɔbɛfɔ so sɛ fo sɛ ɛbɛyɛ ɔno bɛnya ne sika. Kaa biara so wɔ n'ahoɔden. Ɛboro ɔfa nipa na nneɛma boro n'ahoɔden so a, ebɛtumi de nkwanhyia aba. Wokɔ station na kaa na ayɛ ma a, ma ne nkɔ na twɛn deɛ a ɛreba. Mɛnyɛ sɛ wopɛ ntɛm, wopɛ ntɛm na woankɔdu a mfasoɔ ama so. Afei nyɛ no nko, wotena kaa mu a, bɔ seat belt. Seat belt ɛnyɛ life sɛ matena mebɔ n'anigyeɛ so, daabi, ɛyɛ ahobanbɔ adeyɛ. Nti wotena kaa biara mu a, hwɛ sɛ wobɛbɔ wo seat belt. Driver no koraa mmɔ ne seat belt aka kyerɛ driver no sɛ, "Driver, bɔ wo seat belt na yɛnkɔ." Ɛno nso bɛtumi abɔ nkwa ne nneɛma ho ban. Sɛ driver bi twi kaa bɔne, otwi kaa basabasa ɛwɔ kwan no so a, kasa ho. Woka no wanti a, woduru a, report no ma ne mpanimfoɔ. Woduru police station bi a, report no ɛma wɔn mo na ne nyinaa bɛboa. Nti anɔpa yi safety message ne sɛ, silent isn't safety, speak up. Ɛbɛboa. Yɛmfa kaseɛbɔ yɛba a, Ghana Today bɛtoa so. Sompa deɛ asase so ɛmɛni gyeɛ. Adwuma yɛ sini ne akatua nti wosom mo ansom yo ano na ɛbɛma wanya akatua pa ɛwɔ asase so. Ewiase mu wobasom na wansom yɛ deɛ fa nyina mo sɛ wansom bisa wosom yɛ ma akatua po ɛne anigyeɛ ti sompa deɛ ɛma akatua pa. Sompa deɛ asase so ɛma anigyeɛ. Sompa FM, Sompa TV ma akatua po. Sompa deɛ ɛma anigyeɛ. Dichim wafidie ne to Sompa FM and TV na ɛbɛma wo anigyeɛ ɛne akatua pa na ɛbɛma wo anigye o. Saa abrabɔ yi mu dadwene bi na kyerɛ wo so na wo deɛ wonya ɛbɛma wo anigyeɛ na akatua pa nso ka ho o. Ɛma akatua pa pa. Fa wafidie ne to Sompa FM and TV. Why? Ooh. 101.1. Sompa 101.1. Abɔ nɔnsia, aha yɛ Sompa 106.5 FM, Accra. Ghana adehyeman ma yɛma mo nyinaa kye ɛberɛ aso sɛ yɛde Nana K. Gyasi Company Limited anɔpa nɔnsia kaseɛbɔ no yɛde ɛsom mo. Kaseɛbɔ yi ɛnom nam Sompa 106.5 FM Accra no ɛsan nso yɛ ɛnam yɛ headquarters ɛwɔ Kumasi ɛne yɛ Sompa 93.1 FM Kumasi hɔ nso ayɛ Ayiko 100.9 Paris France ɛyɛ Adamfopa FM wɔn a wɔwɔ Tarkwa som wɔ Sompa 101.1 Takoradi Sompa yɛ Sompa 103.3 101.1. Techiman Sompa yɛ 106.1 FM Sunyani Sompa yɛ 98.9 Nkoranza Sompa ɛyɛ Sompa 90.7 Dɔma Sompa yɛ 101.3 na Mankasimfoɔ asom ɛwɔ Kingdom 106.1 FM ɛwɔ Mankasim Decoder so ɛyɛ Sompa FM Facebook ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Wo like page no na wahyɛ page no na wo ne yɛ akɔ nakra na ɛna YouTube ɛyɛ Sompa FM Live. Yɛwi a nsɛm yi yɛabɔ ne nyinaa bɛdɛ ɛde akɔ akɔto www.sompaonline.com na yɛka mo sɛ Nana K. Gyasi Company Limited anɔpa nonsia kaseɛbɔ ɛna wotie no ɛwɔ Sompa Accra ɛyɛ 106.5 ɛna Secure Sanitary Pads ɛgyina babaaba ɛma ahotɔsoɔ. Endpoint Homeopathy Clinic nso ɛgye ne taataa. Nsɛm a yɛde som anɔpa yi ɛwɔ Sompa Nkran deɛ di mu akotene no ebi nie. Wokɔpie mu ɛwɔ Bawku, nsɛnsɛm a ɛsi hɔ menteme ho ase a ɛsi hɔ no a, Ghana Medical Association wɔn de wɔn ano ato mu bi. Dr Kingsley Agyemang wakasa de afa kwan a mpox yareɛ no aban aka n'ano atom wɔ ho. Nansan sɛnea aban project bi a wɔreyɛ minority foɔ kyerɛ sɛ wɔn mu hu baabi a aban bɛfa sika de afiri, nti aban bɛkyerɛ mu. Na Unibank asɛm no na former Deputy Attorney General Honourable Alfred Tuah-Yeboah wɔsɛ kwan a Attorney General ɛfa so ayɛ asɛm no ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ akɔnɔ. Ɛno na kane aban lɔya panin Godfred Yeboah Dame de ato dwa sɛ ɛneɛ saa deɛ a ato esia yi yɛnyini mfiri afiase. Na former Director General de ma Internal Audit Agency wɔno nso akasa, yɛde nsɛm no nyinaa ɛbɛba. Nsɛm no ahodoɔ bebree ɛka weinom ho a amanɔne nsɛm nso ɛka ho no bie, ɛna wei no obi ɛne ne na ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma, me ne me maame. Akosua Ago Aboagye, wobɛtumi afrɛ me Akosua Nhyira. Yɛba bɛbese no ɛde ama wo yi. Yɛhyɛ nkɔmmɔ no ase na yɛakɔhyɛ aseɛ de afiri Bawku. Nansa yi nsɛnsɛm yɛ a ɛrekɔ soɔ wɔ Bawku, menteme ho ase a asie yɛ ɔmanfoɔ bebree no a yɛn nyinaa anim sɛm no ɛnam so ɛna Ghana Medical Association ɛde wɔn ano ato nsɛm no bi kyerɛ sɛ apɔmuden adwumayɛfoɔ yɛ ɛwɔ mpɔtam hɔ wɔn hia bambɔ papapapapa, san sɛ nea ɛrekɔ soɔ no, sɛ aban amfa bambɔ a emu ɔden amfa ama wɔn a ɛwɔ hɔ ɛregye nkwa, ɛbɔ akra ne nkwa ho ban ɛwɔ hɔ no a, ɛbɛha adwene paa no. Nti panin a wɔno ɛyɛ twerɛtwerɛfoɔ panin ɛde ma Ghana Medical Association, Yɛwura Richard Salome, ɛna wɔne Sompa kaseɛ abɔ nkɔɔ no, ɔkyerɛ sɛ nokorɛ nea ɛkɔ so no nyinaa ha adwene, ɛnyɛ wɔ biara pɛ ne sɛ ɛba saa. Ɛna bio, apɔmuden adwumayɛfoɔ a ɛwɔ mpɔtam hɔ no, wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ adwuma paa na wɔn de hwɛ wɔn a ɛwɔ hɔ no, agye wɔn nkwa, ɛbɔ wɔn nkwa ho ban, nanso sɛ wɔbɛkɔ na ɔno na wɔkɔ akɔgye obi nkwa asi hɔ no, wɔnni bambɔ no deɛ yɛ ana saa deɛ no ɛnyɛ. Ɛno nti aban wɔmmerɛ mu bi. Of course, you have to live to let live. And so, at any time that he feels threatened, we will not hesitate to ensure that he's evacuated from the place. Because if he is not alive or he is harmed, he cannot even provide the services that he's sworn to provide. And so, for us, he has expressed his desire to continue serving until he feels unsafe. And so, we'll continue to support him. But then, once the place is unsafe, he ever feels unsafe at any moment, we will definitely ensure that he's evacuated from the place. Beyond the Bawku township itself, this is escalating to the adjoining districts. It's not about just Bawku itself, as you've heard from the discussion. This is fanning out into other areas. And so we think that it's important that government intervenes quickly, the leaders and the traditional authorities intervene quickly and bring peace and calm to Bawku and then the area so that professionals can render the service to them and they can also go about their work in peace. Wei yɛ Yɛwura Richard Salome, wɔno yɛ twerɛtwerɛfoɔ de ma Ghana Medical Association. Doctor Kingsley Agyemang, sɛ woduru mmarahyɛbadwa mu a badwafoɔ a wɔhwɛ mpɔmuden nsɛm soɔ no wɔka ho, na ɛsɛ ɔyɛ member, Health Committee in Parliament. N'asɛm a wɔde ato dwa ne sɛ Mpox yareɛ a aba a Ghanafoɔ redi ho nkɔmmɔ na wonam a wohu ara ne sɛ nipa bi na yareɛ bi aba nipadua no ayɛ sɛ skin diseases no na abobɔbobɔ apɔ da nipadua no ani. Aban anamɔtu a wɔretu afa ho no ɛnyɛ akɔnɔ. Aban no mpusu ne ho yie. Aban no kwan a wɔfa so toto dwumadie no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Seesei aba abɛda adi sɛ nnipa bɛyɛ 250 na wɔanya bie. Na wohyɛ saa mpox yareɛ yi a ɛnam so ama nipa baako afiri mu a Ghana Health Service foɔ adi ho adanseɛ no a, na ɔno Dɔkta Kingsley Agyemang rebisa sɛ dabɛn da na aban bɛpusu ne ho yie. Na ɛberɛ a wɔne nsɛntwerɛfoɔ kasa no na Abuakwa South mmarahyɛbadwani de adesrɛdeɛ too aban anim sɛ seesei adeɛ baako a ɛhia paa yɛ nteteɛ, deɛ yɛfrɛ no public education no, yɛbɛbuebue ɔmanfoɔ aniwa na yɛama wɔn adesua a ɛmu dɔ na wɔde bɛyɛ adwuma na health protocols anaasɛ mpɔmuden ho anammɔntuo bi a ɛsɛ sɛ wɔtuo no, wɔatumi atu na mpox yareɛ no wɔantrɛtrɛ ne ntaban mu. Ɔse it's very it's very very abysmal let's let's not joke with our health especially when viral conditions are involved it is escalating now over 200 cases with one death I think the government has been quite uh, too withdrawn from the action health promotion has not been well dealt with you know when it comes to health promotion one has to be very intentional the government has not been intentional the Ghana Health Service needs to be very deliberate about this this is a medical condition that can affect anybody so the more we get informed about it the better for all of us. Saa yareɛ yi ɛbɛtumi aka obiara, enti yɛka ho asɛm a ɛbɛboa. Dɔkta Kingsley Agyemang a ɔyɛ Abuakwa South mmarahyɛbadwani, ɔno ara nso na Parliamentary Health Committee on Health wɔka ho bi na wakasa de afa ho sɛ ɛkwan a aban ɛfa so toto no ase wɔka ase wɔnka ase wɔyɛ ho adwuma no mmoa, enti wɔada a wɔnsɔre, wɔtɔ nko nso a wɔnnyane. Dɔm kumaa yi a ɛwɔ Ghana mmarahyɛbadwafie na nnora da a wɔyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu no wɔn se o asɛm bi di ka wɔ ɔman yi mu nti so mpa mommɛgye na monkɔto ma Ghanafoɔ. Na wɔn kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛrekɔ soɔ wɔ aban wei afa wɔn adwene ho ara wɔn nte aseɛ. Aban yi sɔde a ɛna wɔrepa dwumadie wei ho ntoma, wɔrepa dwumadie wei ho ntoma. Wɔkyerɛ sɛ dwumadie a wɔapa ho ntoma nko ara no ɛborɔ akatua ho nwi nanso sika a wɔde bɛyɛ saa dwumadie no wɔnkyerɛ sɛ baabi a wɔbɛnya sika no de afiri wɔnkyerɛ. Ɛno nti ɛha adwene pa ara. Panin a kane na ɔyɛ ɔman yi fotosanfoɔ na ɔwɔ mmarahyɛbadwafie hɔ bi a ɔno koraa san yɛ ranking member wɔ parliamentary committee a ɛwɔ finance mu wɔ mmarahyɛbadwam hɔ no, Yɛwura Dɔkta Mohammed Amin Adam, wɔno na ɛgyina dɔm kumaa no nyinaa anan mu na ɔne Ghanafoɔ nyinaa bɔ nkɔm na ɔkyerɛ sɛ saa kakra a malɔnkye, kakra a mapa wei ho ntoma, kakra a mapa dwumadie wei ho ntoma no, sɛ aban repa ho ntoma a, ɛyɛ a wɔnkyerɛ baabi a wɔbɛnya sika de adi saa adwuma no. Adwumawura program, they allocated 300 million Ghana cedis, they've released only 34.5 million, half of the year. Agriculture for Economic Transformation Agenda, under which we have Feed Ghana program and we have the, the popular Nkoko Nkitinkiti. They allocated 1.5 billion Ghana cedis for these programs. Ladies and gentlemen, it will sadden you to know that half of half into the year, the minister has not even released one cedi for the implementation of this program. Half into the year, not one cedi has been released. Yet they have launched the Feed Ghana program already. Women Development Bank. You recall all the controversy about the inadequacy of this allocation. That of all the support the women of Ghana gave to the NDC, you are putting 51 million Ghana cedis to set up the Women Development Bank, which is even lower. But the sad news is that it is not only small, but as I speak to you, half into the year, not one cedi has been released. Sika no esua no, yɛ yɛwura afe no koraa mu fa, nanso emu kobo cedi koraa de yɛmfa mmaeɛ. Ɛha adwene paa. Wei yɛ Dɔkta Mohammed Amin Adams. Na wamma ne nsɛm no anso hɔ ara. Wɔde kakra ka ho na wɔkyerɛ sɛ, ɛ ɛna no a ɔman yi fotosanfoɔ baa mmarahyɛbadwam no wɔreka sɛ, oh, seesei wohwɛ yɛ gross reserve no a, ɛyɛ $11.12 billion no, wɔse wei ɛ ɛyɛ nkontompo a ne nokorɛ sɛ ne wura fi sɛ wei aban wei koraa mpo rekɔ no anaasɛ wɔn aban no mpo rekɔ no. Wɔde 8.98 billion ɛna egyaeɛ yɛ ɛno deɛ ɔbaayɛ wanka ho asɛm. For example, the minister was upbeat about this government achieving accumulated gross international reserves of $11.12 billion, covering 4.8 months of imports as at the end of June 2025, compared to $8.98 billion, covering 4 months of imports as at the end December 2024. It's not completely a new accumulation. It includes the $8.9 billion inherited from the NPP government. The only new addition was $2.2 billion. But if he's comparing 11.1 billion versus 8.9 billion, it is as if they accumulated $11.1 billion. And we left office with $8.9 billion. But that is not the case. That is not the case. Ɛnyɛ saa koraa ɛna ɛteɛ. Dr Mohammed Amin Adams ne nsɛm no. Meka wo sɛ Nana KJC Company Limited anɔpa no nsia kaseɛbɔ ɛna wotie ɛfiri Sompa 106.5 FM Accra. Na yɛtoa so a, former Deputy Attorney General ɛyɛ Honorable Alfred Tuah Yeboah na sɛm a wɔde ato dwa no sɛ Unibank asɛm a saa bere Attorney General se nolle prosequi a wɔde aba abɛto hɔ no, na ɛkyerɛ sɛ mmerɛ mu na nsɛm no nyɛ adeɛ wɔbɛtoa soɔ. Anyinasoɔ bi a wɔde aba nti no ɛha adwene papaapa, ɛfisɛ Unibank asɛm no na baabi a yɛduru no ne yɛkɔ nkan anka yɛbɛtumi anya yɛ sika na ɔman no ɛbɛkɔ nkan. Eti Owura Alfred Tuah Yeboah se sɛ Attorney General fa akyire bɛkasa han ɛna asɛm no wanhwɛ sika no koraa yɛnya ɛna no akyi ne nkosi aga no ɔboa ne kura ɛwɔ mu a ɛne sɛ Unibank no prosecutor na asɛm na wɔredie no wɔadi akɔ n'anim paa. Ɛna aban ɛfa receiver bi ɛma ɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu fa Unibank foɔ sɛdeɛ ne wɔn abrabɔ si tie mu. Wɔn hunu sɛ figures ne ne charges ne wɔn nyaeɛ ne nyaa na ɛyɛ eti saa charge ne yɛde tu wɔn tiri soɔ no na aban bɛdi nkunim. Ɛna asɛm no baabi a ne wɔn aduru no na aban akɔnkan paa anka ɛnkyɛ ɛnka obi bɛsɛ kwantenten bi akɔpie kooti a nka yɛbɛwie na ɔman no akɔnkan. Na ɛno nso yɛfiri he ɛna Attorney General firi he firi he asɛm no mentoa so biem na ɛsɛ Unibank mfoɔfoɔ mu ho nkɔdi wɔ berɛ a na nka baabi a yɛduru no nka ɛnkyɛ nka yɛbɛwie. Eti Dr Dominic Ayine a wɔyɛ aban lɔya panyin no ɔsoafoɔ ɔhyɛ atɛntene soɔ no n'asɛm a ɔka sɛ asɛm no na akyɛ no ɛnyɛ nokorɛ. Asɛm no ɛba financial case anaasɛ biribi a ɛfa sikasɛm ho a, ɛtɔrɔ bi a ɛyɛ nyan kakra, nanso ɛtɔrɔ bi a wɔn mu asɛm no fa wɔn ho no wɔn mu wɔ sika etu wɔn fa lɔyafoɔ dodoɔ no ama wɔn de bobɔ wɔn so a, nanso yɛpem kɔ yɛn anim a nka nkonimdie bɛyɛ yɛ dea. Eti n'asɛm a wɔka sɛ asɛm no mu wɔ mmerɛ no ɛnyɛ nokorɛ. Menua, sɛ Attorney General kasa no a ne di ne ho yi a ɛm sɛ ebi ɔkɔ office hɔ no ɔnyɛ prosecution kɛse ɛnkyɛeɛ deɛ ɔsɛ ohun sɛ anaasɛ deɛ onim ɛne sɛ sɛ yɛ prosecute case ɛwɔ court a, especially financial crimes, saa case no ɛna ɛyɛ den paa ade ntirɛ sɛ nipa no a yɛakye ɔmo no sika wɔ ɔmo nsam, ɔmo tumi nya mmerɛ ɛfa lɔyafoɔ a ɔmo nya mmerɛ ɛma case n'ankasa. Ɛnam sɛ sika wɔ ɔmo nsam ti no, sɛ court no yɛ order bi a ɔmo ka sɛ yɛkɔ appeal, etumi kɔ akɔdu Supreme Court na ɔmo asen aba fam. Duffuor case yi ɛhyɛ aseɛ 2020, yɛde kɔ court from wɔ February 2020. Case na ɛkɔ court no, sɛ Attorney General bɛgye fa n'ahwɛ mu yi, obehu sɛ case na Court of Appeal asen aba fam because ebi wɔ bi yɛ orders bi mpo obi a obɛgye adanseɛ ama yɛ no, ɔmo ka sɛ ɔmpere ma ne ni adanseɛ no. Nti ɛnyɛ adeɛ a wobɛka sɛ obi akyɛ ho. Saa na financial crimes ɛteɛ. Sɛ ɛba sɛ yɛ yɛtake saa argument na deɛ ɛpɛ sɛ ɛtwa ne sɛ sɛ obi di sika kɛseɛ bi ane ne yɛfa ne nkɔkɔ yɛnya bi sɛ yɛbɛkyɛ ɛwɔ court, nanso mmerɛ ɛka sɛ ɛkyɛkyɛkyɛ a baabi ɛkɔ ne ɛbɛduru hɔ. Ɛne a yɛte yie yi yɛ aban dadaa no ɔsoafoɔ abɛdi akyire a na wɔyɛ aban lɔya panyin no ɔsoafoɔ hyɛ atɛntene so Honourable Alfred Tuah Yeboah ɛna wakyerɛ n'adwene sɛ Honourable Dominic Ayine a wɔyɛ Dr Dominic Ayine a wɔyɛ aban lɔya panyin saa abere abɛn abrɛ so no ɛkwan yɛ Unibank asɛm a nka yɛakɔ akyire na nka nkyi yɛbɛhunu na yɛbɛnya yɛ sika na yɛde mmara no bɛto baabi ɛda ne deɛ ɛsɛ sɛ yɛde ne tum yɛde no bɛto mu no na wɔtwa asɛm no mu na wɔde nsɛm bi aba sɛ anyinasoɔ no mu ɔmmerɛ no wɔse ɛnyɛ nokorɛ a wɔdi ne ho yaw. Kane director ɛde ma Ghana School of Law ɛyɛ lawyer Kwaku Ansa Asare wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ saa asɛm yi a yɛreka yi a obi so adi obi ho yaw mpo yi, wɔse Attorney General wɔnyɛ bɔne biara, wɔnyɛ mfomsoɔ biara. Mfomsoɔ bi a ɔnyɛ ne sɛ wɔno wahwɛ nsɛm no mu ahunu san sɛ wɔno Attorney General no ɔyɛ seasoned lawyer, ɛna ɔno Kwaku Ansa Asare no ɔno nso ɛyɛ seasoned lawyer, onim sɛdeɛ mmara no teɛ, wakyerɛ mmara. Ɛna ɔno koraa mpo no ɔyɛ director of eh, former director wɔ School of Law. Yɛ a wɔn mu nyinaa no wɔn nim sɛnea mmara no ɛde toto ho. Asɛm bi wɔ hɔ a nnipa ani so no wobɛhunu sɛ wei deɛ nka wowɔ asɛm paa nanso hɛ wobɛhwɛ no na ɛnkɔ baabiara. Ɛno bi na Attorney General ɛyɛeɛ no. Ɛno nti obi a wɔrebɔ ne soboɔ na wɔ wɔ wɔreka nsɛm sei no deɛ ɛno no ɛmfa hwee ɛmma. Na mmom asɛm a wɔreka ne sɛ nsɛm bi sei no sɛ Attorney General ɛresi gyinaeɛ bi a yɛ a wɔma ɔman no nyinaa nhunu bi nea ɛdi kan ansa na wɔasi gyinaeɛ no. Kwabena Duffuor asɛm no, sɛ bio Tafrakyɛ, Dɔkta Kwabena Duffuor nyɛ abofra a ɔreyɛ business a ɛyi ɔbɛyɛ no basabasa na watumi abuild ɛyi ne businesses adu baabi mpɛmpɛnso a ɛduiɛ na yɛmfa mmara kwan so you know, ɛde agu n'adwuma no, m'ani angye ho. Nti sɛ Attorney General ba na ɔno ɔyɛ Minister for Justice na ɔse nea wɔyɛɛ no na ɛnyɛ ne kwan so no ɔpɛ sɛ ɔtene no a, ɛm sɛ ne kwan so ara no no. Sɛ Minister of Justice deɛ, sɛ justice kwan so na sɛ ɔuse mmara de a ensure sɛ obiara bɛnya ne justice no a, yɛmmɔ n'aba so na yɛn encourage no fa nnoɔma nto baabi a ɛsɛ sɛ ɛda. Yɛmfa biribiara nto baabi a ɛsɛ sɛ ɛda. Wei yɛ Dɔkta Kwaku Ansah Asare, kane Director wɔ Ghana School of Law ne nkɔmmɔ bi no no. Na wɔ saa nkɔmmɔ koro yi ara mu no, ɛna kane aban lɔya panin, Onimnyamfoɔ Godfred Yeboah Dame, wɔde ato dwa no ɔkyerɛ sɛ Attorney General, saa ne double standard no a wɔde te ɔman yi mu a wɔreyɛ, ɛna kakra a na wafa pɛn ne pepa, wɔse case wei matwam, case wei matwam no, saa na ɛbɛyɛ deɛ ɛneɛ panin a kane no wɔda Capital Bank ano, William Ato Essien a seesei me ne wo rekasa yi koraa mpo no, baabi a ɔda koraa, ɛ, yɛkyerɛ sɛ ɔyadeɛ yɛ a ɔda afiaseɛ no, ɛneɛ saa deɛ a wɔnkɔyi no na yɛnhu sɛ ɛneɛ asɛm no wɔawiewie ne ka koraa. Wɔde nsɛm wei nyinaa to dwa na wɔkyerɛ sɛ wɔbi a wɔnom se wɔn reyɛ resetting wɔ ɔman yi mu, resetting ɛno sɛ sɛbe obi adi dwirim anaase obi adi bɔne na mmara kyerɛ sɛ nipa no adi bɔne na yɛmfa no nnyina mmara no ano a, Attorney General baeɛ a ɔse asɛm no m'ani nnye ho bio no watwam, asɛm no m'ani nnye ho bio no watwam esiane sɛ Saa afoɔ yi nyinaa no yɛ NDC foɔ nti, na wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ wɔkyerɛ sɛ Ato Essien atua 30 million Ghana cedis wɔ ɛka a na ɛda ne ti soɔ no so, na kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ nkɔde bɛyɛ sɛ 9 million koraa mpo ɛsan ka ho a wɔde abɛka ho mpo na ano atwa mu a ɛsɛ sɛ wɔtua bɛyɛ sɛ 39 million Ghana cedis. Nanso sika no ɛnyɛ ne saa saa kɛkɛ sɛ woretua. Obiara a sɛdeɛ ɔbɛdi abɔnefosɛm biara no, ɛwɔ sɛ mmara no ne no die, na ɛne no redi nso a, na ɛne no adi nidi paa. Wei yɛ kane Attorney General wɔ ɔman yi mu, Yewura Godfred Yeboah Dame na wakeka n'adwene de akyerɛ Attorney General Dɔkta Dominic Ayeni. Na saa sikasɛm ho nsɛnsɛm yi ara na former Director General de ma Internal Audit Agency, Dɔkta Eric Oduro Osai, wɔde ato dwa sɛ Auditor General wɔ mu a na ɔde aba sɛ ae, ɛbi aban dadaa no anaasɛ aban mfeɛ atwa mu no, sikadie bi sei kɔɔ na magye dodoɔ sei. Ɛna wɔn se yɛ ama no mmɛka no saa, ɛyɛ a wɔnkyerɛ wɔ report no mu sika dodoɔ a wɔnyaeɛ ɛne wɔnya firi he. Sɛnea na ɛteɛ ɛfa financial irregularities ho anaasɛ sikasɛm ntotoeɛ bi a ankɔ yie. Wɔse sɛ wohwɛ Auditor General 2024 report no a, wɔkyerɛ mu sɛ seesei sika a afa nnipa bi nsa ntam yɛantoto no yie yɛ 18.4 billion Ghana cedis. Ɛberɛ bi a atwa mu, 2023 deɛ no, na ɛyɛ 8.8 billion Ghana cedis. Enti apagya aba aba abɛdu 18.4 billion Ghana cedis. Na wɔse Wɔbɛtumi afa kwan bi so na wɔagye ɛmu bɛyɛ ɔha nkyɛmu 84 akyirepɔ enum, 84.5 percent, a wɔmmɛkyerɛ Ghanafoɔ ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔbɛgye saa sika no. Would have to show us the evidence. We should have confidence in our Attorney General and we should take him by his words. I can tell you that if he comes out to tell us that he's recovered and it is cash and we want further and better particulars of receipt, we will be able to get it. So we will be able to get it. At this stage, I don't want to doubt him. I want to give him that benefit for him to come and explain the process of recovery, what has been recovered, and the steps he intends taking in, to putting in place for us to get the remaining 40%. I also want to hear from him what is going to happen to those who contributed to all of this. It is an important factor for me. Ɛnne a yɛtee yei yɛ Dɔkta Eric Oduro Osai, former Director General de ma Internal Audit Agency, ɔno na ɛkasaeɛ yi. Saa berɛ yi, Honourable Rev. John Ntim Fodjour a ɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ Assin South, ɔsan nso yɛ Ranking Member, Defence and the Interior Committee of Parliament, wɔde krataa bi aba abɔnten sɛ wate sɛ social media ne platforms ahodoɔ bi so nnipa bi reka sɛ wɔse Akwatia baa elections no a ɛnkyɛ Electoral Commission de ho asɛm ɛbaba abɛto dwa no, sakasaka ne huroyɛ ɛbɛba, mogya ɛbɛhwie agu. Ɔse me! Menka asɛm bi a ɛte saa. Ɛyɛ atorɔ. Eti Ghanafoɔ nyinaa ɛmu nto ngu. Wɔkyerɛ mu biam sɛ Akwatia by election no a ɔnam ara na ɔkɔhu sɛ social media obi atwerɛ de ne din ahyɛ aseɛ sɛ aane Honourable Rev John Ntim Fɔdwoɔ a ɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ Assin South na ɔsan nso yɛ Ranking Member Defence and Interior Committee of Parliament se mogya bɛhwie agu no. Ɔse me obiara nnim me sɛ meyɛ obi a mepere asomdwoeɛ. Meyɛ obi a mepɛ sɛ Ghana fa ne ntoma pa fira. Mentumi nkɔgyina baabi a na menya me nipa. Meyɛ dɛn kɔka sɛ yɛnkɔhwie mogya nto ngu? Enti saa nsɛm no deɛ ɛyɛ atorɔ. Ghanafoɔ mmɔ nto ngu. Ɛyɛ nnipa bi na ɛpɛ sɛ wɔkeka saa asɛm no na wɔde gu me ho fi anaasɛ wɔde gu m'anim aseɛ. Enti wɔde krataa aba abɔntene a wɔde ɛyɛ press release aba abɔntene a wɔde ne kokromoti atim soɔ na wɔse ɔno Honourable Rev. John Ntim Fɔdwoɔ no wɔde reto Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ wɔnyɛ biribi a ɛte saa da. Enti w'ani bɔ biribi so na wohu sɛ obi atwerɛ na wɔde ne din ahyɛ aseɛ na waka sɛ a threat of bloodshed in upcoming Akwatia by election Rev. John Ntim Fodjoa na ɛnyɛ ɔno a ɛyɛ nnipa bi na ɛhyɛ sum ase a wɔabɔ wɔn tirim na wɔn ankasa afa kwati kwan so atu anammɔn bi a ɛte saa. Ɛno nti wɔde reto dwa sɛ mpaninfoɔ mmɔ saa nsɛm no nyinaa nto ngu na wɔresrɛ so sɛ wɔn a wɔnam kwati kwan so yɛ biribi a ɛte saa no wɔn nnyae ɛfiri sɛ ɛnyɛ nokorɛ dabiara da. Na meda nso wɔ NPP amanyɔkuo mu no, memfa former member of parliament de ma Asin Central, Honourable Kennedy Ohene Agyapong, memfa ne story mmra. Honourable Kennedy Ohene Agyapong akoprɛko de aba abɔnten sɛ 2028 General Elections no a NPP foɔ ɛbɛkɔ akɔpere bie no, party ne presidential primaries no, wɔreyi ne ti prɛko pɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔpere bie. Wɔpɛ sɛ wɔpere bie na delegates foɔ gye no tom na wɔtumi kɔ gyina na wɔtumi kɔ nkan. Eti wɔma Ghanafoɔ ne ne titiriw NPP akyitaafoɔ nyinaa aso ate sɛ nkabɔmu na ɛyɛ. Yɛpɛ sɛ Ghana fa ne ntoma pa fira deɛ a, wɔno Kennedy Agyapong no wɔnim sɛ ababawabuo bi wɔ ne mu, biribi wɔ ne mu, nneɛma pa bi wɔ ne mu a ɛbɛtumi aboa na ɛde nkunimdie ɛbɛyɛ ne dea na ɛbɛma no akɔ nkan. Na ɛno na wɔrekyerɛ mu sɛ wɔreka no saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a NPP akyitaafoɔ nyinaa bɛhunu sɛ ɛnyɛ sɛ ebia wɔba bɛdi agorɔ na wɔba sɛ wɔde ne ti reba abɛwura mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama party no flag bearer no a wɔpɛ no wɔn nsa bɛtumi atɔ bi so. Yɛde yɛn ani rekyerɛ mu wɔ Bono East, Techiman, na yɛakɔ akɔbɔ nkɔmmɔ bi afiri hɔ. Techiman South NDC mmabunu yi a wɔwɔ hɔ kyerɛ sɛ yɛrekyekyɛ ɔman keeki yi a yɛma obiara bie na wɔnom de wɔn mogya abrɛ ate mpentenkwa ama party no aba abannwa soɔ no, yɛayi wɔn afiri mu. Na wɔnkyerɛ sɛ saa mmabunu a wɔwɔ Techiman South yi, wɔn brɛ pa ara yɛ adwuma de party yi wɔn frankaa dware wɔn ho ara kɔfaa Techiman ara kɔsii sɛ party no baa abannwa soɔ na saa berɛ yi wɔn redi dɛ. Na afei bae sɛ wɔn redi dɛ deɛ a, apupu ɔbɔɔ no asuo, wɔn wɔn da asu kakyeɛ. Na ɛnam so ama wɔn akɔ akɔtoto Regional and Municipal NIA Office, National Identification Authority, no, wɔn akɔtom sɛ twetwerɛ sɛ wɔn mu obiara nkɔ hɔ nkɔ nkɔyɛ adwuma. Na panin a ɔno dii dɔm anim wɔ saa mmabunu yi mu yɛ Baba Fatima, wɔno na ɛdi yɛn anim na yɛne no bɔɔ nkɔmmɔ maa no kyerɛɛ mu sei. NDC, NPP, yɛn nyinaa yɛ afunu baako mma. Yɛbɛko, but yɛko wie na deɛ bɛdi nkuku wadi nkuku, deɛ bɛdi nkunim wadi nkunim. Na yɛde yie asan ato yie na yɛakan aka yɛn nsa abom na yɛyɛ dɛn? Yɛdi yɛn aduane. But akɔ akɔyɛ sɛ 2020 yɛ lose. Yɛn nkorɔfoɔ a wɔwɔ ha, assemblies ha a wɔyɛ ha adwuma wɔ ha, NPP foɔ ba a wɔayɛ wɔn nyinaa akɔ akuraase akɔto wɔn atwene wɔ hɔ. Wɔn abo binom koraa mpo apam wɔn sɛ wɔmpɛ wɔn, yɛnhia wɔn wɔ adwuma mu. Deɛ a wɔn declare sɛ NPP awe na saa deɛ no na wɔkɔyɛ saa operations no. But yɛ yafunu a yɛfiri mu no, awofoɔ no a wɔwoeɛ no, wɔyɛ baatan pa. Enti no, yɛ wini yɛ no, yɛ maa mo nda good 7 months, mo de ayɛ adwuma, NPP foɔ a mo ayɛ adwuma. Baba Fatima no no, wɔfrɛ no Commander One. Wɔno na ɔdii anim maa wɔkɔyɛɛ saa ntotomu no. Na wɔwieeɛ pɛ, ɛna aberanteɛ baako a ɔno nso ka ho, Abdullahi Seidu, ɔkyerɛ sɛ, Ah, adeɛ wei ɛ ɛ ɛ ɛɛbufu paa. Wɔse ɛyɛ abote sɛ wɔn abrɛ 2024, 2020 ne nyinaa mu wɔn brɛeɛ ara na 2024 de aban yi baeɛ. Ɛbaeɛ deɛ a, deliberately wɔn ahyɛ da na wɔn ayi wɔn asi nkyɛn. Yabrɛ ma party no aba no deɛ ɛsɛ sɛ wɔn a wɔn abrɛ no na ɛdie. Sɛ mpanyinfoɔ no ayɛ sɛ wɔn redi youth no aborɔ a, yɛntena ase. 2020 youth no na ɛwuiɛ. Yɛbɔɔ nnipa tuo wɔ floor yi a yɛgyina so yi ara de guu hɔ. Panyini biara ba nka ho, ne wɔfaase nka ho, ne nana nka ho, ne ba nka ho. 2024 yɛsan yɛɛ adwuma ma party no baa power. Yɛnsuro the whole Ghana yɛbɛtumi aka sɛ Techiman adwuma a yɛyɛɛ obiara nyɛɛ bi. Bi nsii da. Ɔmo bɔɔ yɛ tuo 2020 no yɛampa aba. Yɛsan bɛgyinaa hɔ sɛ ɔmo bɛku yɛ a ka ɔmo nku yɛ. But ɛnnɛ no party no baeɛ no yɛn a yɛn nuanom ɔmo bɔɔ yɛ tuo, yɛn a yɛabrɛ no ɔmo ayi yɛ afiri party no mu. Nti yɛse adwuma biaa NPP foɔ gu mu biaa wɔ Techiman ha a ɛyɛ appointment biaa no yɛbɛtutum, yɛnte aseɛ until sɛ yɛn mpanyinfoɔ no de pɛpɛreyɔ ɛbɛyɛ adwuma. Wei yɛ Abdullahi Seidu na ɔde nsɛm wei too dwa. Meka wo sɛ kaseɛbɔ wotie firi Sompa 106.5 FM Accra. Na yɛka mo sɛ Nana K Gyesi Company Limited anɔpa nonsia kaseɛbɔ na wotie no. Ɛkoɔ ba simpiri mu a yɛte ne so a na yɛasɔreɛ. Adansie ho nneɛma hyɛ aseɛ kɔ wie. Nea wotɔ adansie ho nneɛma firi ne nkyɛn a nhyira a ɛgu ne soɔ nti wohyɛ aseɛ a wotumi wie prɛko pɛ. Ɛyɛ Nana K Gyesi Company Limited. N'adansie ho nneɛma nso ɛyɛ papa. Enti sɛ woretɔ biribi afiri ne nkyɛn a wonim sɛ ɛyɛ quality. Wonim sɛ ɛyɛ original, wonim sɛ ɛyɛ authentic. Ɛno yɛ Nana K Gyesi Company Limited. Enti sɛ ɛyɛ nnadewa, sɛ ɛyɛ plywoods, sɛ ɛyɛ building wires, sɛ ɛyɛ cement, sɛ ɛyɛ iron rods anaasɛ roofing sheets no, ne nyinaa no, general building materials deɛ, Nana K Gyesi Company Limited akakye na wobɛnya. Wɔma free consultation ɛna free delivery. Ɛhɔ na wokɔtɔ adansie ho nneɛma a, yɛde gu car mu ne yɛde akɔ ama wo firii. Enti depot akɛseɛ akɛseɛ, Kasoa, Kumase, mmeammea nyinaa, Konongo, baabiara wobɛhu no. Wɔwɔ branches kyɛn wɔ biaa. Mantam dunsia ne Tamale baabia baabia wobɛhu Nana K Gyasi Company Limited. Nyame ahyira no nti wode wo ho bɔ dɔndɔ ana dɔndɔ nso na asaa wo. Enti ɛnɛ merebisa wo sɛ woatɔ asase, wo dan no afei na woreto foundation anaa? Ɛyɛ cement na wopɛ? Ɛyɛ aboɔ na wopɛ? Ɛyɛ anwea na wopɛ? Anaasɛ wopɛ plywoods anaasɛ wopɛ iron rods? Aburokyirefoɔ a moresi dan, nnipa no a mode ahyɛ wɔn nsa no monka nkyerɛ wɔn sɛ monkɔ Nana K Gyasi Company Limited firi sɛ hɔ na wotɔ adansie ho nneɛma a ɛbɛboa. Ne boɔ nso da fam. Abasobɔ a wagye no wɔ Ghana ha ne amanɔne no, ɛnyɛ asɛm ketewa. N'ano, Sentio Steel foɔ maa no trailer ne truck sɛ Outstanding Services 2023. Nana K Gyasi Company Limited, Accra ne Kumasi. Wobɛtumi afrɛ no wɔ 020 4355 040. Ɛyɛ 020 4355 040. Ɛko aba simpiri mu, bɛmɛ nna. Yɛtene so a, na yɛsɔre. Na secure sanitary pads deɛ, ɛma yɛn ahotɔsoɔ ne yɛn bammɔ. Ɛno no, sɛ woyɛ ɔbaa na wonya nnuu menopause deɛ a, bosome biara ɛpo kɔkɔɔ no wobɛtwa. Na mmom sɛ woretwa a, twa no yie. Fa secure sanitary pad siesie wo ho na woatumi de akokoduro, woatumi de apue abɔnten, woatumi ahyɛ ataade ataade fitaa wɔ berɛ a wonhyɛ w'akyie. Ne ntaban no, ɛtrɛ bae, enti ɛfa wo pieto no ase left and right, baabiara baabiara. Ɛfa soro na afa fam, enti wode ahotɔsoɔ na ɛbɛpue. Ɛna ɛtare a sɛdeɛ ɛsi teɛ no, ɛnwae da. Ɛna ɛnam pearl gel no, pearl cotton no a ɛwɔ mu no nti no, ɛtumi boa ma wonya extra comfort a ɛhɔ nso nkeka woɔ. Enti ɛyɛ hygienic a ɛtumi boa wo a ɛhɔ nso so ɛnyɛ ɔhaw biara. Sɛ wo deɛ yɛ heavy anaasɛ light flow, ne nyinaa Secure Sanitary Pad no ɔbɛ solve wo problem de ama wo. Yɛwɔ two convenient sizes, yɛwɔ long ɛna yɛwɔ extra minty. A ne nyinaa no ɛhyɛ mmaako mmaako dumienu. Enti wei no yɛfrɛ no Alpha and Omega. Enti with secure sanitary pads, ladies we are secured. Mama Excellent Cosmetics wɔ Kumasi. Sɛ woduru hɔ a wobɛtumi anya bi. Wobɛtumi afrɛ no wɔ Adum PZ anaasɛ Kwadaso Estate Taxi Station. Ɛyɛ 024 38 62158. Ɛyɛ 024 38 62158. Secure sanitary pads, ladies we are secured. End Point Homeopathy Clinic, Yɛde ayaresa aba. Woatrae biara, afei deɛ woate pentenkwa, woabrɛ. Wofiri ayaresabea baako, wofiri ha na wokɔ ha, wofiri ha na wokɔ ha, na nkurɔfoɔ rebrɛ, na adiyifoɔ atorofoɔ regye wo sika di. Seesei deɛ woapem. Enti bra End Point Homeopathy Clinic, efisɛ ɛhɔ deɛ woduru a, yɛfrɛ no sɛ ayaresa no mapem. End Point Homeopathy Clinic, Dɔkta Adu Boateng ne ne dɔm, adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ a wɔnim adwuma a woduru Kumasi a, Kronom Aboahia, ɛhɔ na wɔhyɛ. Ɛna Tema Community 22 kɔ Wanaso Hotel no ɛbɛn wɔ hɔ. Ɛna ɛno akyi no sɛ wo wɔ Nkran ha a, Spintex Road anaasɛ Spintex kwan no so, baabi a yɛfrɛ hɔ Shell sign board no, fa w'ani kyerɛ hɔ sɛsi ara. Ɛdeɛn nti na meka saa? Deɛ nti a meka saa ne sɛ, awoɔ no a wopɛ no a wote mfifire, awoɔ no a wopɛ no a woteetee no, kɔ na yɛmfa homeopathy so na yɛma wo ngo mfa wo ho mfa wo ba. Prostrate no a wanya prostrate enlargement no a bɛɛma seesei wo nam anaa wo baabaa w'ahan mu no, kɔ ma yɛmfa homeopathy End Point Homeopathy mfa nsa wo yareɛ. Wo nerve, kidney, liver issues no a wogye ho baabi a ɛnyene a ɛse aporɔ, yɛse asɛe no, kɔ na End Point Homeopathy ɛtumi mmoa wo. Wo fa baabi a adwodwoɔ, wo nam anaasɛ ananse nenam wo nipaduam, ebia na stroke na ɛbɔ wo kɔkɔ no, kɔ ma yɛmfa homeopathy so, efisɛ homeopathy no ɛyɛ branch of medicine a ɛda nso. End Point Homeopathy, more than 17 years ɛna ɔde ayɛ adwuma, enti physiotherapy ɛne massaging ne nyinaa ɛka ho. Anɔpa yi frɛ Doctor Adu Boateng, ɔno ara bɛfa number no na waboa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ a atena wo soɔ no watu aseɛ. Frɛ End Point Homeopathy Clinic ɛwɔ 0244 867068, ɛyɛ 0244 867068 ɛna 027 4234 321, 027 4234 321 na woda mu. End. End Point Homeopathy Clinic, Homeopathy no, yɛn na yɛte aseɛ, yɛn na yɛyɛ no yie, yɛn na yɛde boa woɔ. Woretie kaseɛbɔ yi wɔ Sompa 106.5 FM Accra. Yɛn home so, yɛba a, yɛbɛtoa so. Munde dinam sɛ manya foreign call. Hello. Hello papa, wo dɔ ba dubie ni o. Sɛ seesei mafiri London kɔ US o. Ɛɛ ɛna no koraa de wo kunu koraa frɛ me bɔ me amaneɛ a. Na papa mo ho te sɛn? Awurade adom aha bɔkɔɔ. Na Nana Kwadwo Gyasi, ɛkoɔ ba Sempene mo, deɛ wɔtɔn adansie ho nneɛma no nso, wɔhyɛ hɔ deɛ? Oh, wɔhyɛ hɔ o, ɛkoɔ ba, mese wɔbɔ adwuma koraa sene kane no a. Na woduru US hɔ nso ɔmanfoɔ bɔ ndin saa anaa? Ei paapa US ha koraa deɛ Nana Kwadwo Gyasi Company Limited agye baabiaa, wɔn a wɔwɔ Holland, Germany, France, Italy, London, Canada, ɛba adansie ho nneɛma deɛ a, obiara se Nana Kwadwo Gyasi Company Limited. Na mate sɛ wɔbue depot kɛseɛ bi wɔ Kasoa, ɛhɔ na obiara kɔtu adansie ho nneɛma. Na ɛyɛ nokorɛ paapa? Oh, ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛ police station no nkyɛn hɔ ara. Ei, ɛkoɔ ba sempere mo no no, ɔnyɛ mmerɛ da. Hwɛ, wei koraa no, mmiɛnsa mua ɛna wabue no foforɔ yi ara o. Baako wɔ Abuakwa Sɛpaase, Kumasi, ɛna baako nso wɔ Pokuase, Nkran ha. Obiara se Nana Kwadwo Gyasi yɛ bɛrima ba wɔ adansie mu. Wɔtɔn cement, iron rods, banding wires, nnadewa, plywood, nkyɛnsee a yɛde bɔ dan soɔ, kyerɛ sɛ biribiara a yɛde hyɛ adansie aseɛ de kɔ wie. Depot no nyinaa nso, ɛyɛ tufoɔ boɔ. Wode gu kaa mu a, wɔde kɔdwa wo firii. Accra a woyi Kasoa Depot ne Pokuase deɛ no koraa to nkyɛn a, wɔsan wɔ bi wɔ Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfurom. Wɔasan bue depot kɛseɛ nso wɔ Kwashiman, Kumasi. Sɛpaase Depot no koraa da nkyɛn a, ebi nso wɔ Magazine Road, Head Office no no. Wɔabue depot kɛseɛ nso wɔ Dadeɛ Ntam, Edwe so wɔ Accra Road, Femesua opposite Alhaji Salia, Ampa Bame Bohyɛn, Tano so, Brɛman na Amanfurom. Numbers a ɔmanfoɔ de frɛ yɛ 0244 313 752 anaa 0244 41 93 93. Nana Kwadwo Gyasi Company Limited. Ei! Ɛko aba simpiri mu no no. End Point Homeopathy Clinic, Ghana ha deɛ obiara nim sɛ sɛ ɛyɛ prostate na baabi a wɔtumi yɛ screening ɛma wohu no yie ɛtu ase a na ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic anaasɛ ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem ho fa baabi na adwodwoɔ. Na deɛ yɛfrɛ no premature ejaculation no a barima bi a wo ne wo dɔfoɔ akɔ akɔhyia asɛ woredi ne ho agorɔ asɛ woreto ntɛ ɛneɛ bra End Point Homeopathy Clinic na yɛmmoa wo. Mmaa ne mmarima a morepa awoɔ ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic wɔn da mu fua yareɛ biara, infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bi a wo nso wo fa baabi na adwodwoɔ, kidney problem, prostate deɛ ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic Kumasi. Wobɛhu End Point Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronom Aboahia ɛna Accra ha nso so deɛ wɔn gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex baabi yɛfrɛ no Shell sign board no, woduru hɔ na wobisa sɛ wopɛ End Point Homeopathy Clinic a obiara ɛbɛkyerɛ wo. Frɛ End Point ɛwɔ 0244 86 7068 ɛna 027 42 34 321. End Point Homeopathy Clinic a wɔn da mu fua. Kweku, menim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane. Nanso ɛbɔne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom will then it's not on, but but as a condom. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ wo bag yi mu. Bra, adɛn? Ɛnnɛ nso biem? Ei, Thyme Herbal Mixture yi a mekaa sɛ yi baako yi, ɛna woayi mmiɛnsa yi? Bra, sɛnea Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefo, ɛnyɛ adeɛ a baako ɛbɛso yɛn. Wei deɛ, wodi sɛ wofa ne nyinaa. Thyme Herbal Mixture, meka sɛ medi ho adanse a, heaven na ɛde mɛkɔ akɔpue. Enti sɛ malaria, w'aduro ara ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, Thyme Herbal Mixture aduro no na ɛyɛ ma wo. soɔ. Ɔbaa a wafa afuro, deɛ ɔwɔ ma akwadaa nofoɔ, ne akwadaa a wɔnnii mfeɛ dumienu ntumi nnom aduro yi bi. Sɛ wobɛtɔ aduro yi bi anom a, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Sɛ wopɛ Thyme Herbal Mixture nnuro yi dodoɔ atu a, fa w'ani kyerɛ KNG Herbal Centre wɔ Emurom, Abidjan House, ɛna baako nso wɔ Atonsu Monaco Junction. Ɛno akyi, wobɛnya bi atɔ wɔ over the counter medicine sellers ne herbal shop dodoɔ no ara mu. Frɛ 0244 41 76 69. Kae o, sɛ thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture, afe malaria fever bi a adane ziba wɔ wo mu no bɛtu akɔ. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. Yɛma obi biara kɔ aba de ba Nana Kwadwo Gyesi Company Limited kaseɛ yɛ a yɛde resom wɔ anɔpa yi so na yɛmfa nsɛm no nkɔpue mu wɔ amanɔne. Na ɛno mu hɔ na yɛtee sɛ basabasayɛ bi akɔ so wɔ South East London ma ɛnam so ma nnipa bi kura mpo atwetwe sekan de awowɔ wɔn nkurɔfoɔ bi na ɛno na banbɔfoɔ baa mu no wɔn kyerɛ sɛ nnipa mmienu a wɔn firi mu wɔ saa basabasayɛ no mu no na yɛ sɛ yɛ obi ne ne ba. Nea odi kan no yɛ Terry McMillan, wanya mfinhyia no 58, ɛna ne ba yɛ a yɛfrɛ no sɛ Brendan McMillan, ɔno nso anya mfinhyia no 27, 27. Na wɔkyerɛ sɛ Terry McMillan deɛ, wɔn wɔn ansa koraa na wɔrepagya no de no akɔ ayaresabea no, na wawu wɔ hɔ ara. Ɛna ne ba a yɛfrɛ no sɛ Brendan deɛ, Wɔde no kɔduu ayaresabea no, ɛhɔ ara na ɔkɔgyee mu. Ɛnam so ma banbɔfoɔ ani abere pa ara yɛ a wɔhwɛ sɛ wɔde yie bɛto yie na saa basabasayɛ yi ansi bio. Kaseɛbɔ no asi wo tie firi Sompa 106.5 FM na ɛfa yɛ headquarters ɛwɔ Kumasi yɛ Sompa 93.1 FM Kumasi wɔ nso Ayiko 100.9 Paris France yɛ Adamfo Pa Radio Tarkwa Sompa yɛ 101.1 Takoradi Sompa Techiman Sompa Sunyani Sompa Nkoranza Sompa Dormaa Sompa Mankasim yɛ Kingdom 106.5 Kingdom 106.1 FM ɛna decoder so yɛ Sompa FM YouTube no nso yɛ Sompa FM Live Facebook yɛ Sompa 106.5 FM Accra na ne nyinaa ka ho bi na wɔfa kaseɛbɔ yi maa no dii mu Nana KJC Company Limited Secure Sanitary Pads Endpoint Homeopathy Clinic ɛna ɛbɔ yɛn akyi dɔm Yɛn na yɛde kaseɛbɔ yi som mo anɔpa yi ɛyɛ me Akosua Ago Aboagye Wobɛtumi afrɛ me Akosua Nhyira Me ne me dɔba. Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma. Sompa 101.1. Sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant, sciatica researcher na wo se sɛn? Sɛ wopɛ expert wɔ Ghana ha, ɔho, obiara wɔ deɛ ɛbata ne ho, ɛyɛ ne brand. Adeɛ baako a ɛyɛ 21st Clinic foɔ brand ɛyɛ sɛ wɔn sa sciatica yareɛ, ɛna sciatica no nitty gritty. Emu details, Deɛ yɛyɛ, nkasɛɛ ne nnompe no a ɛne ntini no a ɛfa wo to ase fa wo srem kɔsi wo nan ase ho adwuma no, ɛyɛ 21st Clinic na ɛyɛ ho adwuma. 21st Clinic se wɔn wo ntini no a ɛwɔ wo to ase no a emu yɛ wo ya na wonam a na woakyea wo pa, wotena ase a na sɛ woakyea wo to no, woyɛ barima deɛ ba nkurɔfoɔ susu sɛ woayɛ wo to. Nkurɔfoɔ susu sɛ woayɛ wo to firi sɛ, sɛ wotena ase a sɛdeɛ wosi kyea no ama ɛyɛ wɔn sɛ because wɔn a wɔyɛ wɔn to no wɔn kɔyɛ ba a yɛka kyerɛ wɔn sɛ wontumi ntena ase for one month gye sɛ wogyina hɔ. Wonnim na obi bisa sɛ na adɛn na wogyinagyina hɔ saa na aka sɛ ɔnyɛ biribiara na akɔ force wo ho tena ase a wo to no baako bɛkyea na baako so sen baako. Enti sɛ wohu barima bi a na wakyea saa bɛka sɛ ah adɛn barima yi wakɔyɛ ne to anaa? Na wɔn se wei deɛ yɛ musuo barima a wakɔyɛ ne to. Adɛn, transgender foɔ no woka ho bi anaa? Enti no bɔ mmɔden ara sɛ woto ase ntini no a ama wakyea, ama wadane yarefoɔ, ama seesei yɛde din ato wo so sɛ woakɔyɛ wo to nti na ayɛ saa, nanso ɛyɛ wo to ase no na ɛyɛ wo ya, wo srɛ mu na ɛyɛ wo ya, na wonam a na asɛ wonhu wo ho so yie no, bra 21st Clinic na yɛmmoa wo. Ɛyɛ ayaresabea, enti sciatica no deɛ wɔde agye din nanso ɛnyɛ ɛno nko ara na wɔsa. Adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wofa baabi na adwodwo, sɛ ɛyɛ stroke, sɛ ɛyɛ yareɛ, diabetes, hypertension, mese bra clinic na yɛnhwɛ wo. Ɛyɛ 21st clinic. Seesei yɛ Nkran ha. Tantra Hill Runabout ɛna wɔn wɔ. Sɛ wofiri Achimota Mall ɛna wokɔ a, woforo bepɔ no, wobɛhu sɛ 21st Clinic ne billboard, signboard no ɛbɔ hɔ, ɛwɔ wo nsa nifa so. Ɛna wofiri Amasaman nso na ɛba a, woforo soro hɔ no a, ɛno nso ɛwɔ wo nsa bonkum so. Enti yɛn nyinaa Tantra Hill Runabout, ɛyɛ 21st Clinic, Tema, Roman Hill Church no akyi hɔ, Kasoa, New Market, Obom Road, Kumasi, Ahwea Overseas, ɛna ɛno akyi Sunyani Regional Hospital First Gate no, ɛno na ɛdi nhwɛanimu. Ansa na ɛno akyi, adeɛ baako nso a yɛnim pa ara no yɛ Techiman, GN Bank dan dadaa no mu na wɔn wɔ. Wɔn a wɔwɔ Nkoranza, Children's Park, Tarkwa, Roman Stores, Takoradi, Afiekuma, Number 9, Taxi Station, ebi wɔ Berekum, Goso ɛna Obuasi. Frɛ 21st Clinic ɛwɔ. 0540 311 311 0540 311 311. 21st Clinic still wɔn yɛ sciatica expert. Accra. Deɛ yɛfrɛ no Ghana Today no na aso no. Ɛyɛ dwumadie a nsɛm a ɛfa Ghana ho, nsɛm a ɛredi ahim na ɛredi adenkyekye ɛfa ɔman no ho no, na yɛde ho adwenkyerɛ ne ho adwempɔ na yɛde abrɛ wo. Na Ghana Today no ara mu ɛna sɛ wo dɔfo bi redi ne birthday a, na ɛno nso na wode aba na yɛaka ama wo. Ɛbere pa mu bɛyɛ 7:20 hɔ no yɛbɛbue kwan na wo nso wode w'adwenkyerɛ ne w'adwempɔ aba ɛfiri sɛ ti korɔ nkɔ agyina. Enti wo nso nsɛm a ɛfa Ghana ho a woatete biara no na yɛde opportunity no ama. Enti frɛ w'abusuafoɔ nyinaa na mommɛtie Ghana Today ɛfiri saa berɛ yi ara kɔpem sɛ nnɔnson bɛpa ho simma aduanan no deɛ yɛatena ase a yɛde trending stories, online portals, websites, social media, newspapers, story bi a ɛwɔ mu biara no yɛde rebrɛ wo ɛnnɛ anɔpa yi wɔ Ghana Today. Wo nua ba Akosua Goaboagye, wobɛtumi afrɛ me Akosua Nhyira. Ɛnyɛ me nko ara na medi dwuma yi, me ne me adult children, mewɔ ɛɛ ɔbaa pa wɔ ha, ɔhene yere, yɛse ladies first. Ɛɛ na wo ho te sɛn? Nyame adom, Nyame adom ne wo mpaebɔ. Wo ho nso ayɛ fɛ. Meda ase me maame. Ɛɛ wo ti, wo ti, wo ti sɛdeɛ ne ti, wohu sɛ. Ɔbrɛ maame ma ɔbrɛmpo akɔ abansa no ma kɛtɛ mu asɛm. Ɔbrɛmpo ɔhu sɛ wayɛ girly paa. Oh yeah, they say wayɛ small girl. Asɛ wayɛ young girl bi afei na wasi soɔ bi. Afei na asɛ ɔwɔ ne early twenties bi. no. Sometimes wosi so young girl afei ɔwie secondary school bi na wakye wo ti foforɔ bi. Na wahyɛ da abɔ mesh kakra bi. Sɛ ɛsa na ma ɔkyea koraa de oti n'akyi a. Ae na sɛ ɔnante a na sɛ ɔyɛ mpanin nsɛm kakra. Ɛna ɛne suit no nso afata. Oh ɛfata no paa ae. Patrɔ me da mo ase sɛ wana mo akyi sɛ me sɛ wode wo ho bɔ dɔndɔn. Da dɔndɔn asa o. Maa me se me hyɛ atade sɛ ɛne fɛ. Ɛfata no papapa. Ɛyɛ fɛ Ah ɔbrɛpɔ nso ohu ɔhu. Ɛyɛ fɛ Wahu sɛ papapapa. ɛfata no paa ɔhu. Ɛyɛ nokorɛ papapapa. Wofa ne nyinaa nka wobɛ choose wei ɔhu. Wofa sɛ wafira ntoma wayɛ yɛ nka bɛ choose suit no ho. Ɛɛ na akɔyɛ wo kuada nti mɛfa wei. Na sɛ na wayɛ akɔm kyerɛ wo. Ɛna ɛwɔ ɛdɛ deɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔnyɛ kora bɛyɛ no force. Mɛbɛ kye sɛ wodi koko a dwuma mi de bɛ di Dabi na me nkɔɔ hɔ mpo. Mɛbɛ kye sɛ wodi koko a. Eti ɔbrempɔ abira so sɛ yɛde Ghana Today ba. Nokorɛ. Na wohu sɛ anɔpa deɛ yɛsɔre a ansa na yɛde online portals trending stories no yɛde bɛba ɛsɛ sɛ yɛtwitwi yɛ se. Oh Ɛsɛ yes. sɛ yɛnom nsuo. Eti wei deɛ Yɛwie a na ɛyɛ ɔhene yere ama yɛn aduane adi. Nokorɛ. Enti ma yɛde yɛn mfa ntwitwi yɛn se. Saa. Ma yɛtwitwi yɛn se wie a, ɛsɛ sɛ yɛnom nsuo firi sɛ yɛse yɛn body no more than 70% yɛ nsuo. Nokorɛ. Ɛno nso nsuo bɛn na yɛnnom? Mo. Na afei ɔhene yere ama yɛn aduane adi. Mo. Na ɔma yɛn aduane di a, ɛsɛ sɛ na yɛnya ahoɔden. Saa Na me pɛ. nso mede deɛ aka no baako Atoa bi so. atoa so. Nti Mo. Ɔdawuruma, yɛnkɔ ɛ. Mo. Na yɛbɛtwi yɛn se deɛ a, Ɛhɛn. ɛyɛ Pepsodent Cavity Fighter. Okay. Me mesɔ de yei no ara na mede atwie. No ara na mede ayɛ me deɛ kama. Pepsodent Cavity Fighter no no wode twi wo se a, problem biara nni akyiri. Wode twi wo se a, ngya mpira no a ɛwɔ ɔse no ase no, ɛyi ne nyinaa pue. Nkomi nkomi ne nkaa nkaa no, ɛkɔtwe ne nyinaa pue. Ɛna ntokuro ntokuro a ɛdeda wo se no ase no, ɛkɔsiili no. Na amma mmoa bi ankɔhyehyɛ ase ankɔdidi wo se no ase. amma wo se antu. Da koro, wo se bɛtu ato aduane mu wɔ bere ko a woredidie. Na mmom sɛ wo use Pepsodent Cavity Fighter a, wɔko tia saa ɛhaw no nyinaa. Wohu sɛ asɛm a woka yi, yɛse no agu yɛn anom no, sɛ woanhwɛ no yie a, menim aberanteɛ bi a, ɛyɛ serious, ɛyɛ real story, true story na meka kyerɛ wo o. Na wanhwɛ ne se yie no, yɛse ɔwɔ baabi redidi na ne se tuiɛ na ɔmeneeɛ. Wonim sɛ ɔwui? Yɛkɔyɛɛ no surgery. But yɛn hu baabi ɛsene kɔ hyɛ yɛ. Yɛkɔyɛ ne sɛdeɛ yɛn hu baabi ɛsene but wotumi sɛ ofiri ne nkɔla berɛm nyinaa wanhwɛ ne Na ɔhwɛ ne si yie. Na nka obiara a ɔde Pepsodent twitwi ne se anɔpa ɛne anummerɛ no there is no way sɛ wo se bo bɛfu Ɛbɛyɛ saa ama koraa. wobɛka sɛ matu. Ah! Kumase koraa bi si yɛ maame. Oh okay. Ah ɔyɛ journalist bɛɛma wanya mfinhyia bɛɛ 48 mu hɔ. Wow. Ɔdidi a awia yɛwɔ cafeteria yɛdidi a na ne se no nyinaa bɛyɛ sɛ five to bom. Ei! Mm. Na ɔbɔɔ ka nso, ɔno deɛ ne nyinaa tu bom ma ɔkɔporo guu hɔ. Na ne yɛdidie nyinaa yɛ te hɔ. Kumasi asɛm na Ɛna meka woka yi. yi. Ɛma ɛnɛ kaa wabɔ no ɛnɛ wokɔsi baako koraa nso ɛnyɛ asɛm Ɛnyɛ asɛm ketewa. Pepsodent wɔ hɔ a Kaa de wobɛtumi twitwi de yi a, atwitwi ama no abɔ ho ban ama aa. five mu atumi Ɛ atu. Me deɛ ɛ saa one na meka yi. Dabi. Wei Ayo. deɛ five mu a. Ɛsɛ ɔbɛwe nam a gye sɛ fish ne kosua nkoa o. Nti Nɛ ɛho hia. Pepsodent yi. Ae ɛho hia. Ɛsɛ ɔbɛwe Na nam a gye sɛ wɔn deɛ. no. Ɛna Fish ne sika no kosua. koraa na wɔpɛ nso asa akɔsi no. Wɔbrɛ yɛn nti for bɛyɛ sɛ 6 months no. Na wohu na n'anim abu agu agu mu. Wayɛ Wayɛ akɔkora akɔkora by force. Wayɛ akɔkora by force. Ɔno nso no wɔn ho Yɛsi te sɛ me. Na ne ha ne nyinaa sa ate ase na ɔtena fie ɛba sɛ nti no ntumi Ɔntumi mmɛ mmɛ adwuma. adwuma. Na ɛha Yɛ wo adwene se paa. deɛ sɛ wohyɛ wo se yie a ɛbɛboa wo ankasa. Nokorɛ. Ɛnnɛ wokita less than 20 cedis koraa tumi tɔ Pepsodent Cavity Fighter bɛyɛ nea ɛwɔ hɔ. Nketewa ketewa no bi Nkete koraa wɔ ah! sachet sachet no. Bebree. Ɛma wo mma no hyɛ aseɛ wɔ mmɔfra berɛ mu a na Saa. ama wɔn se no Ɛnyɛ ayɛ den. Ɛna yɛn no, sane sɛ yɛn nyini yɛde hyɛɛ yɛn ase nti no, wɔ biara koraa kɔtɔ eh, borosoɔ bi anaasɛ apɔɔsen bi a ɔsɛ metɔ Pepsodent. No koraa ne yɛnka ne Pepsodent o, Pestodent. Mekɔtɔ Pestodent. Ɛsiane sɛ ɛno ne yɛnim, tete agye ato mu, no na Ghana Dental Association mpo se wode twi wo se a, ɛma wɔn adwuma no yɛ mmerɛ de ma wɔn. Enti ɔdɔfoɔ, bɔ mmɔden na kɔpɛ Pepsodent Cavity Fighter seesei ara na biribiara nyɛ fine. Yɛwɔ ne sachet no 12 grams, ɛna ɛwɔ 65 grams, ɛno yɛ tube mu nketewa no, ɛna ɛwɔ 120 grams, ɛno na ɛyɛ adantamu no, yɛfrɛ no Agyakwa Pack, ɛna ɛwɔ kɛse pa ara no deɛ me me favourite, yɛfrɛ no Big Family Pack, ɛyɛ 175 grams, ebi wom pa ara, wotɔ a, ebi wom pa ara. Na adeɛ baako a ɛfɛ ne sɛ, Pepsodent foɔ sɛ wɔn pɛ sɛ Ghanafoɔ ho ɛse hia wɔn nti no, wɔn ayi dentist baako asi hɔ sɛ bi a na wonni sika mpo a wode bɛkɔ dentist hɔ nti wodeɛ gye numbers yi na frɛ free yɛntew nea ɛwɔ problem biara wɔ wo sene ho no frɛ na wode kyerɛ na wɔn ma wo ho ano yie. Ɛyɛ 0800 161 000, 0800 161 000 frɛ na dentist nhwɛ wo sene ma wo na biribiara nyɛ fine. Afei wopɛ sɛ wotu bi tɔn a, ɛyɛ 0800 200030, 0800 200030. Ɛno yɛ Pepsodent foɔ numbers na mede ama. Ɛno nso wofrɛ a yɛntew. Pepsodent, wɔse weɛ biara ɛho hia. Enti ansa na wode nsuo no bɛba, yɛka, yɛde reto w'anim sɛ saa berɛ yi wobɛtumi aba Facebook Live, yɛ Sompa 106.5 FM Accra, ɛna YouTube nso yɛ Sompa FM Live. Wo dɔfo bi redi ne birthday, wowɔ obi wɔ hɔ a wopɛ sɛ wokyea no a, this is the time, opportunity ma wo sɛ wode ɛbɛfa Sompa 106.5 FM Accra ɛberɛ a yɛde eh, trending stories, nsɛm a ɛfa Ghana ho, yɛde reba abɛto dwa no, na wakɔ na wa like page no na wa share na wo nso wode wo deɛ ato hɔ. Eh, wo bɔ, sɛdeɛ mekaeɛ no, Sompa yɛ branches no dɔɔso, woanhwɛ a wohu ansa wonam Takyiman, anaa wonam Sunyani, anaa wonam Nkoranza, anaa wonam Kumasi. Enti wobɔ a bɔ Sompa 106.5 FM Accra no, ɛyɛ a fa yɛ platform no ka ho, Sompa 106.5 FM Accra. Wode Sompa FM Accra no koraa ba a, ɛde wo bɛba. Woba a na wo nso wode aba abɛto hɔ, na greetings no nyinaa yɛaka de ama wo. Nti Ɔberempɔn, toa so na ma yɛn nsuo no. Yɛnom nsuo kakra a, ɛyɛ kasa natural mineral water. Ɛyɛ abodwo nsuo. Sɛ meka manya aboterɛ pa ara de me kasa no ato fam bɔkɔɔ ɛsiane sɛ kasa natural mineral water adaworoma nti, ah, m'akoma atɔ me yam. Wei no, daa yɛ a na meka, disclaimer wei deɛ mɛkɔ so ayi hyew saa ɛsiane sɛ baabi a yɛse baabi a Nyankopɔn bɔ n'ampesie no, Na ayi ɛ, Kwata nso gyina hɔ na wɔretoto na ne ne mɔmɔne, na wɔresɛe pampa no wɔ hɔ. Ɛnyɛ. Manfoɔ bi pɛ so wɔn yɛ na wɔn de bi bɛfra mu, daadaa kra. Enti yɛn yɛ deɛ no, spelling no, ɛyɛ sei na ɛteɛ, C-A-S-A, C-A-S-A. Nsuo no a wohwɛ mu ara sɛ rainbow no, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Wohwɛ mu ara sɛ woahu wiem. Wohwɛ mu a, ase ɛde ɔsoro na aba asase yi soɔ no, ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no wɔn Nyankopɔn de maa wɔn no no ara bi na yɛde aba Ghana no. Kasa natural mineral water, woyɛ party, wedding, ayi ahodoɔ biara, program bi a woyɛ a wohia nsuo wɔ aseɛ, efie, adwuma mu, ɛ, wonam mmɔntene nso na sukɔm de woɔ, abodwo nsuo a ɛbɛtumi aboa woɔ ama biribiara akɔ yie de ama wo no, ɛyɛ Kasa natural mineral water. Yɛwɔ no sachet, yɛwɔ no bottle, ɛna yɛwɔ dispenser mu nso deɛ ɛwɔ hɔ. Mepakyɛw, Ma wo nkwa ho nhia wo, na daa meka sɛ sɛ woannom nsu papa a woanhwɛ yie wobɛnya typhoid. Mempɛ sɛ wobɛnya typhoid. Mepakyɛw, fa Kasa Natural Mineral Water di wo dwuma biara a woyɛ na ɛmmoa wo paa. Casaloma Ventures yi a ɔde baeɛ no, wɔwɔ Nkran ha yi ara, Taifa, Back Hospital akyi hɔ ara na wɔbutuo. Wɔse sɛ wopɛ no baako baako, wopɛ no dodoɔ mu na wo nso woatu atɔn no, frɛ no wɔ ahoma yi so, 0206 469 430. 0206 469 430 anaasɛ 0303 965 780, 0303 965 780 na wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Kasa Natural Mineral Water. Abodwo nsuo papa Yɛ paa. ka wo sɛ Sompa 106.5 FM ɛna wogu so a wotie no. Ghana Today yɛde trending story bɛba, yɛbɛka Daddy Lumba ho asɛm, yɛbɛka Attorney General ne nsɛm a ɔde ato dwa, saa nso na yɛbɛka NPP flag bearer race no, yɛde ne nyinaa nso bɛba. Adu Boahen ne deɛ nso so ɛda pa so, ɛna wobɛhwɛ ADB records nso aba, ɛna study leave ho nsɛnsɛm, ne nyinaa yɛ nsɛm a ɛredi ahim, ɛredi adenkyekye, saa nso na nkwanhyia bi a ɛsiiɛ maa nnipa bɛyɛ dunsia hweree wɔn nkwa, ɛno nso dawubɔ krataa no de aba. Na ansa na yɛbɛkɔ ne nyinaa mu no, Ɔhene yere, ɛɛ, saa Maame. berɛ anɔpa yi yɛmpɛ biribi nni ɛ? Ah, yɛrepɛ biribi adi a, ɛyɛ kasɛɛ no, nonsia no abɔ apam simma no 53, 6:53, na aka bɛyɛ sɛ eh, dɔnhwere baako ne simma bɛyɛ sɛ nson pɛ na Hajji aduane ayɛ krado. Na aduane no wobɛdi a, nyɛ aduane biara kwa, aduane a wobɛdi awie ama no abɔ dondon ama woakɔ akɔsa no, ɛnnɛ nso nsuo no koraa ɛtwitwa, ɛba saa na kankan ne porɔeɛ na ɛredɔre wɔ wo nso wo fie nti no w'adaworoma sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya aduane pa adie na nutrient a ahoɔden no ɛbɛtumi de ama nipadua no ama biribiara nso atumi akɔ nnuanennuro ahodoɔ yi a wohia no nyinaa no wo nsa bɛka no sɛ ɛyɛ fufuo mu na wopɛ afiri oo anaasɛ bia nkwan biara no banku ne talapia papa bi mesrɛ wo ɛyɛ a mfa w'ani nkyerɛ baabiara ɛyɛ Hajia Special Local Foods Hajia Special Local Foods na n'akyiri akwan no hatwo ha yi ara na wɔwɔ Yɛse nananom, mo dwa bɔ ase. Nananom reto nsa afrɛ wɔn manfoɔ sɛ wɔmmra na wɔbɛsuasua adwene sɛ ɛbɛyɛ a nkyekyereeɛ ma kuro no anaasɛ ɔman no bɛkɔ yie a, ɛyɛ Hajia hɔ na wɔregye aduane afiri. Ɛnnɛ afahyɛ ahodoɔ nyinaa no, Hajia na yɛreto nsa afrɛ no ama no abɛyɛ nnuane de ama yɛn. Na ɛno akyi no, wowɔ ade anaasɛ woreto wo ba din, ayiyɔ bi na aba a, w'adaworoma, ɛyɛ a na woafrɛ wɔn ba abɛyɛ aduane no special one de ama wo nso, w'akyitaafoɔ, sɛ ɛyɛ jollof, Anaasɛ ɛmo papa bi, aprapransa, anaasɛ abeteɛ na wopɛ, aduane biara a abu so wɔ hɔ. Na ɔse wowɔ office, wowɔ adwuma mu, ebia ɛkɔm de wo, mesrɛ wo, adwuma ho hia, mfa nni agorɔ, ɛma yafunu no su a wɔresu nti no ka sɛ meregyae m'adwuma bɛba na obi hyɛ hɔ. Ɛno nti frɛ Hajia sesiei na wɔnom mfa bi mmrɛ wo baabi biara a wowɔ, ɛnkyɛ wobɛhu sɛ aduru hɔ. Ɛyɛ 0246 359921, 0246 359921 anaasɛ 0594 797215. Hajia se, ɛfiri anɔpa yi ara nnɔnwɔtwe kɔpem sɛ anadwo nnɔnwɔtwe bɛpae mu no, 8am to 8:30pm, da biara da yi a yɛfrɛ no ɛnnɛ no, ɔwɔ hɔ ɔretwɛn wo nti bra na bɛgye aduane papa. Na ɔse social media handles no nyinaa nso no, Ɔwɔ hɔ, wobɛtumi ayɛ order no de afiri hɔ na wo nsa atumi aka bi. Yoo, na time a ɛba Mesha nso yɛka ho asɛm kakra de ama mo. Sɛ wowɔ hɔ na wotaa yare yare, malaria taa yɛ wo, ɛɛ da biara wowɔ hɔ a na wo bo fono wo, aduane nyɛ wo dɛ, wo honam yɛ wo basaa basaa, na da biara no woyɛ obi a ho tutu wo a, ɛka hunu sɛ aduru a ɛbɛboa wo yɛ Time Herbal Mixture. Abibiduro, ɔtafere gya ne nana ansa na wɔbɛwuo no, Ɛna ɔmaa no ɔdudu no a na ɔyɛ nom no, ɛna ɔkyerɛ no nhahan na ɔkeka si ani no, ɛna ɔno nso faeɛ na ɔde ayɛ thyme herbal mixture. Enti mɛmma yareɛ mmɛtena wo nipadua so, wo nko ara da biara wosɔre a wo honam yɛ wo ya, wo nko ara da biara wo kunu ba wo ho a ɛna me ti, ɛna m'abatwɛ, ɛna me nan, da biara wo yere ba wo ho a ɛna me sisi, ɛna me kotodwe, ɛna me sɔreyɛ koraa, ɛna me ti yɛ me ya, me kɔn akyea, ɛfa wo kɔn ho bɛn? Nom thyme herbal mixture no na ɛnyɛ nipadua no yie na nipadua no na wohia na ade abɔ adwuma. Thyme herbal mixture aduro bɛtu malaria ase, w'anomu bɛda hɔ ama aduane ayɛ wo dɛ, na body pains no a da biara wo experience no na atumi afiri. Wohu sɛ w'adwumayɛfoɔ dwene sɛ woyɛ kwadwofoɔ enti wohyɛ da na da biara ɛna me mfe, ɛna m'abatwɛ, ɛna m'abasa, ɛna me kotodwe, ɛna me serɛ ɛyɛ me ya. Wɔn sɛ woboa. Enti nom Thyme herbal mixture na aboa wo ama woagyina wo nan so. Baabi yɛtɔn nnuro biara wobɛnya bi. Sɛ wopɛ dodoɔ tu a, Thyme herbal mixture aduro a mɛnyare ansa. Ebinom hu sɛ ɛyɛ immune booster nso, enti mɛntena hɔ nyare ansa. Fa si center table no so. Woadi Hajji aduane no awie no, na afei woabɔ agu so. Ɛyɛ 0244 417 669, 0244 417 669, 0244 417 669, na wo ne no akasa. Enti Ɔberempɔn, eh, menim trending story a ɛda w'anim, eh, fa to yɛn anim ɛ na yɛnkɔ. Maame, seesei NPP foɔ trende. NPP? NPP foɔ. Oh okay. Wɔn ne minority foɔ a ɛwɔ parliament. NPP trende a wɔn trende sɛ wonni 600,000 Ghana cedis a wontumi nkita frankaa ma wɔn. Ɛ fee no yɛ sɛn? 600,000 Ghana cedis. 6 billion sika dada no. Aye, wopɛ sɛ ɔyɛ flag bearer a, wokɔ fa forms no yɛ 100,000. Wokɔ file forms no yɛ 500,000. Eti woka bɔ mu a 600,000 Ghana cedis. Ɛnyɛ easy. Eti ama NPP foɔ trende. Wɔn trende. Amanfoɔ sɛ ei, ɛnora koraa tam a yɛyɛ hot bite news no. Kɔ messages kakra ɛfa Facebook ba amanfoɔ sɛ ei na mo te opposition mpo na mo mo wɔ 600,000 ɛnneɛ mo ba aban mu deɛ mo bɛyɛ no bɛyɛ sɛ 1 million Ghana cedis. Na sɛ ɔmo pa kyerɛ sɛ wo ma ɔbra nkɔ w'anim a ntumi mɛyɛ. Ntumi mɛyɛ flag bearer. Ɛma party. Ɛma party no because ɛyɛ sika. Ɛhiafo mo ntwe mo ho. Mo ntwe mo ho. Ɛhiafo mo ntwe mo ho. Akɔ na kɔpɛ bra bi bɔ. Aye. Ne wɔn a wɔn abɔ bra no. Ɔmo mmra. Ɛna ɔmo pa kyɛ. Ɛnura wɔn platform. Woyɛ hiani na ayɛ NPP na agye sɛ ɔbɛyɛ president a pɛ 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 ɔbaa bi fa pɛ bra. bi tena na ɛmfa. Okay. Ɛnura wɔn platform baako bi a me chance wɔ so na ɛyi Ladi Lumba nnwom yi a na kakra no abɔ sika so kakra kakra no na ne hɔ a na nenam saa obi sɛ money swine, wei sɛ money sika kasa a aduro bi anka dɛm, wei sɛ sika yɛ kyɛ sɛ obi ehu sɛ sɛ deɛ party no pɛ sika nti no wɔn ɛgyegye sika no bi deɛ fi. Nti so far nipa a wɔn declare wɔn intention nyinaa yi sɛ Bryan Acheampong ka ho, Dr Mahmood Bawumia ka ho, Kennedy Agyapong, Kwabena Agyapong, ɛna Dr Adutwum so far, ɛna Boakye Agyarko, nipa nsia yi obiara 600,000 600,000. Nti ɔhene yɛ ano ayɛ tabulation. Ɛyɛ asɛm o. 600,000 times six, ɛna minority foɔ nso ne 36. 36 ta ɛ ne sɛ 3.6 million Ghana cedis no. Eyi ebi wɔ mu, ebi wɔ mu, nti na wɔn trend no na sɛ nipa 10 twe wɔn ti a, multiply 600,000 by 10. Ɔ sɛ ɛ as a political party, ɔmo dwumadie so. Nokorɛ. Ɔmo hia sika. Ɔmo bɛ wia bɛtɔɔ Ghana Ɛna sɛ wokɔyɛ campaign nyinaa. Ɔmo bɛyɛ campaign koraa no a, eti sɛ dues yi so yɛsi dodoɔ sɛ Ahe ne ano tua. ɛkɔ. Ahe wɔn koraa sɛ ne tua, eti wei ara na ɔbɛfa a obetumi de enye sika. Enye sika, nokorɛ. Na ɔmo tumi de abɔ party ne bra. Nokorɛ. Ɛhɛn, eti emu deɛ so emu, but wohwɛ no overall no a. For the interest of the party. Saa na teɛ. Ɛna 6 billion yɛ sika paa, sika dada na sɛ 600,000 Ghana cedis. Na emom no sɛ wopɛ sɛ woyɛ the pres woyɛ president anaasɛ wobɛdi ɔman yi bɛ eso na wobɛtumi boa yɛ wɔ bere a womɛpɛ ɔman ne sika ni Esika. na wonni 6 billion a. Ɛnna onyɛ hwee, onyɛ hwee. Yeah, because at the end of the day no, wopɛ sɛ wobɛdi Ghana so na wobɛboa yɛn. Wonni 6 na billion. Na wo mu wo ho no nipa dɔn pɛ sɛ wobɛdi yɛn, ɛne sɛ wobɛwia yɛn. Mo Eti at least ɛsɛ sɛ wowɔ bɔ bra bi. Aduru hɔ baabi ansa At least na. a ne bia no 6 billion deɛ Wowɔ. ɛna 600,000 Ghana cedi deɛ wowɔ. Yeah, no koraa nso. Ɛno no efiri wo sika mu a ɛnyɛ wo hwee. Sika mu a ɛnhyɛ dɛ nkum, eti ɛne saa ne ampa ne wobɛsom yɛ ampa ne wɔbɔ bra ne bi. Nokorɛ. Na wɔn mu a wɔn nsa nso wɔ akyi adwareɛ. O sɛ yɛ yɛ yɛnyɛ wo Wɔsi dɛ. ɛmfa mɛ president ɛne sɛ wobɛwia yɛn. Nokorɛ. Ɛhɛn, nti in a way no obi bɛtumi so afa no that angle no sɛ party na apart from sɛ party ni hia sika no, at the same time no nso so no ɔman na wopɛ sɛ wobɛdi yɛ so no, ɔman no yɛwɔ problem, ɔman no brɛ. Nokorɛ. Eti wo na woba no nso wo brɛ a Ɛnfa problem bɛto yɛ so. Bɛgyeɛ ne a wode ade so abɛka yɛ deɛ ho. Ɔman no yɛsi yɛ hia yɛn, yɛsi yɛ brɛ Eh. na wo so bɛyɛ yɛagye nkwa, wo so ahia wo. O nso ahia wo na na ɛneɛ ɛbɛda yɛ yi. Anifirafoɔ mmienu kyerɛ kwan saa na amena ayɛ sɛ. Wowɔ ne yɛfira ne yɛn nso yɛ ne yɛfira nti no. Ɛna ɔmo sika wei koraa no noa bi na Electoral Commission bie a wɔn bɛ san de afile on behalf of candidate. Na nkurɔfoɔ bi nso si asɛ nipa na wɔn twe wɔn ti ne dɔɔso, nti asɛ in a way no wɔn pɛ sɛ wɔn sideline ne nkurɔfoɔ bi. O sɛ wei ɔdodo ama mu o. Nti ɛno nso bɛma nkurɔfoɔ Eh, ebi bɛkɔ ɔmo akyi. kakra. Bi bɛkɔ ɔmo akyi. Wohwɛ primaries ne ba sɛdeɛ ɛyɛ a na NPP dɔm ebi wɔ kora nipa bɛyɛ 11, nipa bɛyɛ deɛ 10, more than that na ɔmo ba no yɛ sɛ ano ayɛ den. Ɛna wɔn sɛ n'ano wɔn kɔɔ ɔmo national delegate conference no, wɔn yɛ sɛ saa nipa no dɔɔso, wɔn kɔ yɛ super delegate conference bi a last 4 years no ne nipa no yɛ more than five a ɛyɛ sɛ wɔn san kɔ another conference kɔto ɔba ɛmo wɔn cutting bɛyɛ five esi wɔn sɛ wɔn ayi saa de n'afiri hɔ, nti sɛ nipa no 100 koraa na ɛbɛba, wɔn bɛgye wɔn nyinaa. Ah, obi ankɔpere. Obi ankɔpere. Wɔnim gu ase na de wɔnim gu ase wonya one na de one no. Ɛna wɔn party naa nso Akwatia branch wɔn nso trende sɛ na wɔn akɔ appoint ɛyi ɛ Asumadu sɛ wɔn mɛgyina party n'anan mu ama seesei akɔyɛ sɛ menteme ho ase baako mmienu bi ahyɛ ase yɛ pagya ne ho sɛ ah n'ano yɛyi impose obi, yɛyi impose obi na ano wɔn kasa tia ayɛ no asɛ asan ahyɛ aseɛ wɔ Ana Akwatia. ɔmo nso ɔmo nto aba. Sɛ ɔmo nkɔyɛ primaries enyi. Dabi, ɔmo aselect nipa baako sɛ ɔno na ɔmo de ne kɔ. Ɛkɔ, okay. Ɛna ɛn sɛ n'ano kura mpo yi, Dr Adomako Kisi kura ba for God and country so ɔno kura bɛhyɛ the opinion sɛ yɛmfa ama se nkɔ, ɛna nipa bi nso akyerɛ wɔn adwene kyerɛ sɛ nka yɛmmie mu na. Wɔn a ɛpɛ no sɛdeɛ NDC foɔ sei nnipa mmiɛnsa kɔ akɔfa forms nti wɔn nso nka wɔn bɛtumi aka sɛ nka wɔn candidate wɔn de no kɔɔ 2024 no nka wɔn mfa no nkɔ saa baa wei deɛ NPP foɔ sɛ wɔn akɔyi obi wɔn secretary a ɔwɔ eh, constituency hɔ no ɛna wɔn akɔyi no ɛna eh, party members no bi yɛ huhu sɛ ei n'ano ne esi yɛ ɛnam so koraa ma yɛte opposition yi ebi na wɔn san yɛ bio no. Nti ɛno nso akɔyɛ asɛm a ɛne ne nenam social media no so kakrakra ne sɛ nnora wɔn de 600,000 yi san bɛbɔɔ mu a kyerɛ sɛ ɛneɛ ayɛ sɛ pinsoo. Minority foɔ nso ne finance minister ne attorney general Ɛno nso wɔn de abɔ so. wɔn de abɔ so dendenden a ɛnyɛ asɛm kumaa nti trend no deɛ dɔɔso paa. Yoo ɔhene yere ɛneɛ wo nso wo deɛ fa ma yɛn. Mm, ma, ma menkɔ eh, Burkina eh, adehyeɛ mmienu bi a ɛnɛ Ghana mpanyinfoɔ nsa aka wɔnom. Na bɔne a wɔn adie nyinaa ne sɛ gold bars bɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ ɛna wɔn apake wɔn de rekɔ atra bɔda yɛse paga hyeɛ no so yɛne paga hyeɛ ayi paga ne burkina yɛ hyeɛ no so hɔ baabi ɛna wɔnom ɛyɛɛ sɛ nka wɔn ɛresmɔgle de awura mu ɛwɔ ɛyɛ burkina ɛna mpanyinfoɔ ahodoɔ yi a wɔn nso wa wahwɛ wɔn ama wɔn nso ɛɛdeda deda bɔda no ano no adaworo ma wɔn akakye wɔn ama yɛn yɛ a yɛkasa no gold bar no yɛse sɛ Wode ba ɛyɛ dollar sika no mu a, bɛyɛ sɛ 1.7 million dollars. Na gold bars no yɛ mmaako mmaako dunson, 17 gold bars, ɛna wɔnom nso ayere wɔn ho agyina. Narcotics Control Commission akɔfoɔ ɛna wɔnom nso nsa kaa nneɛma wɔ so. Wɔn ahande no over to Yɛwura Sammy Gyamfi a ɔno yɛ panyin kwankyerɛfoɔ a Gold Board no wɔtua ano. Na ne nyinaa no Yɛwura Muntaka Mubarak Asoase mmarahyɛbadwa no yi a ɔsan yɛ Interior Minister amanyɔ soafoɔ no, wɔno na hwɛɛeɛ a wɔn kɔ de saa gold bars yi bɛyɛ sɛ mako mako dunson no kɔ maa Yɛwura Sammy Gyamfi a wɔse wɔn tae Gold Board akyi pampee n'asoɛeɛ no na wɔsan srɛ asoɛeɛ ahodoɔ no nyinaa sɛ wɔn nyɛ bi moa ɛsiane sɛ ɔbaako ɔware aduro a ɛyɛ a na ɛgu nti ne sɛ ɛbɛyɛ a Gold Board no yɛbɛtumi apagya mu na sika a ɛba no yɛbɛtumi de abɔ ɔman no ho bra no nti no wei ne asɛm baako a ɛno nso ɛrekɔ so na Yɛwura Dominic Ayeni Ɛɛ, wɔn nso atoto bi de ama Attorney General paa sane sɛ wɔkyerɛ sɛ wohwɛ nsɛm a kakra ni na waba abɔnten ɛna nsɛntwerɛfoɔ ɛna yɛpɛ sɛ yɛyɛ sei ɛna aban lɔya panyin mepɛ sɛ ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔawia sika wɔ ɔman yi mu no ɛne ɔman no agyapadeɛ no sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi agye sika ne saa agyapadeɛ no de abɔ ɔman no ho bra no nti no sɛ yɛrekye wɔn mu atom no deɛ ɛyɛ a na ɛho nhia yɛ papa. Biom nso no wɔse adanseɛ bi wɔ hɔ a Panyin no de aba abɔnten a nokorɛ biara nnim. Esiane sɛ wohwɛ 2022 atofoɔ sensɛm a ɛbae, GN Bank ho nsɛnsɛm a ɛbae ne banks ahodoɔ bi a ɛbaeɛ nnɛ, kɔɔto no kyerɛ sɛ anaasɛ mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ wɔagyae saa mpanyinfoɔ a wɔtuatua ano no, ne nyinaa ne sɛ adanseɛ bi a ɛbebaeɛ ne adeɛ nyinaa no, wɔse wei ɛnyɛ nokorɛ biara nti no wɔnyae saa adeɛ no, wei wɔatwerɛ na wɔde akɔma no nti no sɛ wɔbɛsɔ mu anaasɛ wɔnsɔ mu no, mmerɛ ne nkrabea na ɛbɛkyerɛ Wɔn maame. se wɔn se attorney general court of public opinion ehia no more than the law. Deɛ wɔreyɛ no. Saa na ebi mo ka no. Ae. Wɔn kyerɛ sɛ court of public opinion Ehia ehia no no more. more paa sen sɛ Ah, kakra bi ɔbɛkɔ na waba. court ɔbɛkɔ court no akɔkyerɛ sɛ mmara no nie mmara no nie mmara no nie nti Ɛhɛ. seesei wɔyɛ attorney general eh, press conference. Woyɛ a na wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ. Na wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ. Wɔyɛ n'adwuma paa. Ɛɛ, bi Seesei sɛ sɛ n'adwuma ɔpɛ no sɛ ɔpɛ sɛ amanfoɔ asɛ hu no. n'adwuma no ɛhɛn n'adwuma no Sɛ Anas ɛna principle no. nkurɔfoɔ busa sɛ adɛ wɔnyɛ secure ɔgye di sɛ wɔnyɛ secure wɔ court anaa ɔkɔ court a wɔnyɛ Ɛhwɛ yi a na ebu adɛ abɔ na no. ne evidence no ekuta no no ɛnyɛ formidable enough ɔde kɔ court a Ebetumi obetumi aboa adi no. nkunim nti na asɛ ɔyɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɛkasa nkurɔfoɔ hu ne sɛ asɛ ɔkasa dodo ade no asɛ da biara ɔkasa da biara ɔkasa but Ɔno nso so asɛm ne sɛ ɛsɛ sɛ ɔmanfoɔ te aseɛ. Nokorɛ. According ɛsɛ sɛ ɔmanfoɔ te aseɛ. Ɛfiri sɛ Ghanafoɔ nso na ɛto aba maa no. Ɛna Ghanafoɔ nyɛ obiara na mmara no nso ɔte aseɛ. Nti wobɛkyerɛkyerɛ mu a na aboa. Na sɛ wammɛkyerɛkyerɛ nsɛm no nso mu a ɛbɛma perception bi a nnipa bi anya no wɔanya. Ebi te sɛ Unibank deɛ yi. Nkurɔfoɔ bebree anya perception wɔ ho sɛ papa no ɔyɛ NDC ni nti no Nti ɛna na wɔn ɔyɛ ayɛ saa. asɛm a ɔyɛ di akɔ aboro so. Nti wammɛkyerɛkyerɛ mu a those perception no will be there. Yeah. Enti ɛno nso ɛyɛ ɛ necessitate sɛ ɔbɛba abɛyɛ press conference na ɔbɛkyerɛkyerɛ mu. Nti obiara de n'argument reba ɛfa Attorney General da biara nnɛ press conference, press conference, court of public opinion, ɛhɔ na ɛsɛ ɔde adane court, ɛhɔ na ɔde ne evidence yi guo, adɛn na wɔmfa evidence no nkɔ court no, ebiara obiara ɛka but at the same time ebi nso hu no sɛ oh it is good because Adeɛ no deɛ Ghanafoɔ no na ɛto aba de maa no eti wɔn to a wɔn ɔyɛ accountable to the people eti wɔn mmra ebi mu sɛ no sɛ wɔnyɛ secure attorney general wɔn di sɛ ne evidence no yɛ well enough. Lawyer William Well Kusi. enough sɛ ɔde kɔ kɔɔto ɛbɛfa. Nano lawyer William Kusi koraa ne ne bɔ nkɔmmɔ wɔ hot bite so a no wɔka bie. Na ɔnso ka bie o. Ah, nano ha yi a wɔ hot bite so so wɔn koraa de sɛ wabrɛ no. Ɔsɔ wɔn a wɔn nyinaa lɔyafoɔ ba wei deɛ wabrɛ no sɛ da biara na wɔgyina nsɛntwerɛfoɔ mu ɛhɔ na asɛ ne kɔɔto na ɔde gyina nti ɔnyɛ no ɔnkɔ kɔɔto na ɔnkɔdi asɛm sɛ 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 deputy attorney general wɔ kɔɔto koraa mmɔ ɛsen Attorney General ankasa, Doctor eh, Sremsai, ɔno koraa wɔ kɔɔto mɔ ɛsen Attorney General n'ankasa ankasa. Deɛ wɔn na ɛwɔ kɔɔto mɔ ɛsen obi ka biem. Ne Deputy Attorney General no, wɔn mmom no wɔ kɔɔto yɛ adwuma wɔ kɔɔto no mɔ. Ɛna Attorney General ɛna Attorney General n'ankasa wɔ ɛwɔ bedwam. Ɛna wɔn adi exchange. Ayi, ɔsɛ kane no. Ɛneɛ sɛ ɔmo balance. Nokorɛ. Okay wo kɔ court ma me. Ahaa. Court of public opinion. Nti yɛgye ha ne yɛagye ha. Former attorney general tama na Godfrey deɛ bɔ adame yɛ deputy attorney general no. Na wote ne din bɔ ɛwɔ court than ne boss. Ɛna ɔbɛyɛ attorney general ankasa ankasa no na ne deputy tua yɛboa na ɔno nso wote ne din mɔ ɛwɔ court. ɛsen a yɛbo adame no ankasa ankasa nti na ade no akɔyɛ kanka. Ebi nso a na wɔn ahyɛ no wɔn adi nkɔmɔ asi. Okay. Ebetumi Ba ayɛ wei deɛ wɔn si asɛ ɛyi press conference no. Ɛdɔɔso. Sɔfoɔ bi mìíràn ne aboro so. Dabi ɔde no dabi ɔde no evidence brɛ yɛn. Yɛn soso. Dabi nso ɔde kɔ nso ɔnfa nkɔ. Yɛn soso. Evidence wɔ de brɛ yɛ yɛ tiaa da. Yɛ gya ato baabi. Ebi sɛ mmara na sɛ Ghanafoɔ no yɛn hyɛ da nte mmara no ase nti instead sɛ ɔbɛkɔ court hɔ na ɔka de akyerɛ mmaranimfoɔ na wɔn nso so atwe n'aboɔ so deɛ nea ɔbɛba abɛka akyerɛ yɛn yɛn ba ne bi a ne yɛkɔ yɛn baabi yɛn ti ase ti deɛ ɔbɛba abɛkyerɛ mu no ne aa saa saa na ɛteɛ yɛ asɛ ɔfa ɔfa ho agye ne ho. Attorney General deɛ Eh, ne ho asɛm no dɔɔso. Eh, bebree. Ɛyɛ asɛm o. Ne ho asɛm no dɔɔso paa. Enti yɛdi akyire ɛgya ne nyinaa ka Ghana ho. Sɛ ne nyinaa ka ho na ɛba ne nyinaa ne yɛsua na yɛkɔ nkan. Enti ɔno nso so NPP foɔ trende no ɔno nso so ne Unibank trende. Ɔne Unibank ne Dr. Dofoɔ trende paa. Ɛnokorɛ. Obi ɛko nti ɔsɛ ɔno nso kɔ bi. Ɛsɛ mbɛka no ahyɛ. Obi ɛhu no. Yɛn nyinaa yɛn kɔ bi na yɛ yɛ Yɛse baakofoɔ awura duru egu, enti obi a ɛka ne ho aba mu, woanane bi a, yɛtwa yɛn ho abɛwe wo. Ɛyɛ court of public opinion versus the actual court. Sɛ wohu sɛ ɛte sɛ. Wohu sɛ mmerɛ bi a atwa mu na nkurɔfoɔ nya case a na wɔn kɔ police station na wɔn yɛ yi, ebi te sɛ Sompa nkɔmɔ ɛwɔ Kumasi sei. Seesei ɛhɔ na obiara Ɛhɔ na obiara de ba. Because nipa no nim sɛ ɔba a ɔbɛnya justice. Ɔhene ni nya tena ase a. Ah my lord. Ɔhene ni nya tena ase a. Hweɛ. Ɔbɛnya justice nti nipa no ɛnyɛ afei na ɔbɛ ɔyɛ yɛ a ɛ Sompa nkɔmɔ mo wɔ yi na wafrɛ maduru. Ɛnna seesei koraa me yɛ nya appeal bi ɛ. Appeal bɛn? Attorney General cases ɔnfa mmerɛ yɛn yɛn ni no. Na sɛ yɛ boa o. To be honest yɛ boa o. Ɛnka wɔ sɛ kwan bi so koraa no saa arbitration yi a yɛ ana arbitration court yi. Ɛdi bɛ Ɔmo tua yɛ ka wɔ ɔkwan bi so. Because recently koraa no sɛ Al Jazeera ɛbɛyɛɛ report Yes. ɛfa ɛyɛ Sompa Sompa Nkɔmɔ Nkɔmɔ. ɛhɛn ɛɛ Ɔhene Ni program no wɔn bɛyɛɛ ɛde kotwae ɛ because wɔn hu sɛ nkorɔfoɔ ani gye ho ba eti sɛ Attorney General sɛ ɔhwɛ na sɛ Ɛbɛ na nyɛ yie a, ɔde fa brɛ yɛn. ɔfa mbrɛ My Lord te adwam. My Lord te adwam ɔfa mbrɛ Ɔhene Ni wɔ Sompa Kumasi Nkɔmɔ. ɛwɔ Sompa Nkɔmɔ ɛne Sompa TV Oh, wɔbɛyɛ no Ɔfa simple nkɔ- koraa. wɔbɛyɛ no simple na dabi a press conference press conference ɔde ɔfa mbrɛ yɛbɛ deɛ Na yɛbɛfrɛ ɔnye n'ahome. yɛbɛfrɛ Dubuahe. Na- Ɔhene ni bɛfrɛ Dubuahe. Na wafrɛ ne yere. Na wafrɛ Dr. Dofo. Aha, na wafrɛ ne yere aka ho. Cases ni nyinaa na wafrɛ Professor Ameyewa Kumfi. Ɛmo. Aha, na wafrɛ wei. Mommra. Mommra. Na Attorney General de asɛm bi abɛto m'anim. Yɛn keka mom. Ɔde ne evidence ni nyinaa abrɛ me. Mommra Sompa nkɔmmɔ so. Na mommɛyi m'ano. Ɔde my lady nso o. Ah, my lady. Eh, my lady, aba, my lady. Aye, my lady. Aye, my lady. Ɔyɛ ɔyɛ justice a wɔ wɔyi her ladyship. Her ladyship. Her ladyship. Sese ɔno koraa no sɛ mi wei deɛ yɛ yɛ nkɔmɔ mi nsuro mi nsuro nfɛrɛ nka o sɛ waboro chief justice so o. Ɔmfa mmerɛ my lady. So mpa nkɔmɔ. Attorney General ɔde ɔmma ma case ne nyinaa so. Wei special appeal. Ah, special appeal. Na ɔde ɔnhyehyɛ na wɔmfa mmra woman power. Yes. Eh, ɔhene ni. Ɔhene ni. Ma woman eh, woman The woman king. Eh, ladyship. Yes. Ɛwɔ sompa nkɔmɔ so. Yes. Na wɔn nso mu wɔ Kumasi na wɔmfa mfa sompa TV. Awa. Na wɔmfa n'adeɛ no mmɔ so. Pan. Pan. Na ne clerk foɔ yi nso tete ɛtete n'anim. Because attorney general ogyina hɔ bɛgyina hɔ a ɔkasa tententen. Wokasa tententen amfa judgement mma. Ɛmma. Court of public opinion. Ɛhɔ nso yɛmfa judgement mma. But my lady. Ɔtena ase a. Ɛtena ase. Ɛka kyerɛ sɛ papa nti sɛ seɛ ne nyinaa ne tenten ne tiatia ne sɛn. Tenten ne tiatia ne sɛn. Eti sɛ ɔde kɔma no wɔ Kumase na ɔtena ase na ɔhene ni tena ase na afei ɔpɛnsɛpɛnsɛ mu a. Wɔka gu mu a. Ɛna ɔka ee ɛdu mu ahe fa sika ne bra pɛyi ɛ aprɔfo bra attorney general kasa tenten ntɔpɔnkɔ. Ɛ fa bra. Wɔ ha o fa sika ne bra. Fa sika ne bra. Sompa nkɔma wayɛ ne simple. Simple koraa. So ate ase sompa nkɔma ayɛ ne simple. Nnura se. Wei deɛ appeal ne yɛde ma attorney general Dr. Dominic Ayine wayɛ press conference ayɛ conference ya judgement bi ama. Ɛma. Fa brɛ yɛn. Yɛn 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 pronounce judgement ma wo. Pronounce judgement ma Sompa nkɔmɔ get results. Get result. Oh, results no kura sɛ deɛ ayɛ buburu gyaa. Get result. My lady bɛdi ne pɛpɛɛpɛ. Pɛpɛɛpɛ de ama yɛn. Kasa tenten ntɔpɔnkɔ. Na yɛyɛ ne fa evidence ne nyinaa brɛ yɛn. Wo gather evidence, wo go and gather evidence, gather evidence. Court of public opinion. Wo wia na ɛnɛ adeɛ kye a wei, adeɛ kye a wei. Fa explanation ne nyinaa brɛ. So mpa nkɔmɔ. Wɔn bɛyɛ ne sɛ kotra hwɛ aseɛ wɔ public opinion hɔ. Owie yɛ ano wagyagye. Ɛno ano no. Ewie na asɛm no yɛ yɛkɔ yɛn anim. Sɛ Yɛmpɛ delay biara. Nnura sɛ Adubu Ahen wei deɛ meka no bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Nnura Dr. Adubu Ahen ne yere kɔɔ court. Okay. Sɛ wasesa ne lawyer no. Okay. Na yɛ atakyea na ɛyɛ ne lawyer. Sese wɔsi yɛ baako yɛfrɛ no Nuchukwi. Ye. Wɔn na ɛyɛ ne lawyer. Okay. Lawyer kɔɔ court ɔse court ni ntu asɛm ne nhyɛ da na asɛm na asɛ wɔn nhyɛ da hwee mu. Afei na wɔbɛ. Eti na mɛka wɔde ba so mpa nkɔmɔ do. Ɛnka asɛm bi esi yɛ. Ɔmo ani bi mu ɔmo. Nsɛm no dɔɔso. Ɛdɔɔso dodo. Bɛɛ bosomi nsia bɛyɛ no. Yɛde one day. One day pɛ. One day bɛtumi aka ne nyinaa bɔ. One day one day kura dɔɔso. Sɛ ɔhene di program yi akyere so adɔ nhwere mmiɛnsa wɔ yi. Ɛnso ne yɛ nya results. My lady bɛ di ne simple koraa. Ebi wɔ koraa kɔ a wɔte hɔ na na results. Na results no aba. Ɔka sɛ obi yira obi yira nka mo bɛ yɛ wei deɛ mɛka koraa nso mesɛ suro. Yɛgyaa ne kakra. Yɛwura Ofori Ata yɛ yi a Interpol mu de kɔ ne nam hɔ. Asɛm ne fie. Nka woyɛ ya Na de brɛ my lady wokae a. ya wobɛhu sɛ yɛde no nso sɛ yɛde to TV no so ehu sɛ ɔyɛ a wobɛhu sɛ sima kakra bi na course na start. Ɔwɔ ha yɛhunu mu ɛgye no. Wobɛhu obetumi asɔ ne nsa koraa de n'aba. Ɛde n'aba. Sompa nkɔmɔ more than Interpol. Oh yes. Yɛn nua ɛyi Jeremiah Simpson si Sompa nkɔmɔ is now Sompa Court of Justice. Oh, simple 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 simple. Nansa na yɛde papers ba ma mi nfa greetings kakra Pia mu. o. Ɛyɛ Nana Akua mu aboate Ablekuma Central. Ɔsi good morning Akosua Nhyira. Mede a very special birthday ɛma ɛɛ Smiling Nati of Dansoman Sharp Curve. Ɔse blissful day ɛna ɔde ɛma no nti ɔno nso so Smiling Nati. Ɛnti Smiling Nati baabi a wɔ biara Dansoman hyɛ ɛɛ Sharp Curve hɔ no Dansoman Sharp Curve hɔ no ɛhɔ na wowɔ. Eti yɛma wo happy happy birthday. Yɛn nua teacher Kojo Tɛpɛ nyina susu ɛna ɔsɛ His Excellency John Dramani Mahama ɛɛ will play politics with everything while in opposition. Ɔsɛ ɔwɔ opposition no na ɔde biribi ayɛ politics na monhwɛ deɛ ɛresie Bawku. Ɔse a wɔba Bawku ɔde asomdwie bɛba ɛne ade. Ɛhenfa na ate sɛ mampanyin ka ne saa ne ɛne deɛ yɛnkae. Baa wokae a ɛyɛ afa berɛ yɛ wae. Ɛna Masawood ɛɛ Kumasi Bantama ɛna ɔno nso de aba sɛ deploying security forces to deal with chieftaincy conflict such as the long-standing tensions in Bawku is not a sustainable solution. Eti ɔno deɛ ɔgye di sɛ asraafoɔ a ɛde wɔn akɔguo no ɛnyɛ ɛno na ɛbɛ solve problem no. Ɛna Ɔhene Nana Mensah Gyebi ɔse good morning to you all fantastic morning program ɛwɔ capital a yɛn nyinaa yɛretie. Ɛna Jeremiah sɛ ei mo ho yɛ fa anɔpa yi o ae mɛsi ɔhene yere gyae ɛnɛ wɔte Brighton sɛ Jeremiah wahu ɛwɔ akyirikyirikyirikyirikyirikyiri. Ɛ yɛn nua Richard Tete ɛna ɔse when will I get a faithful lady to call my own? Hey. Like my now she is with me cooking and bathing together. Hey. Now we are not in the Richard Tete, come on, shut up. Come on, shut up there. Oh, Sompa ayi Accra platform so na ade bɛpɛ ɔdɔ. Wasa de ne number koraa. Hey, yai case. Kache, Richard Tete, be careful. Ade wutuo wano wano mo number. Anaasɛ wano mo nwom. Kɔna kɔpɛ wo deɛ. Ɔde abɛtoɔ so wɔpɛ ɔpɛ ɔdɔ. Kɔware. Kɔware na mongyaa cohabitation ne Ada wɔte mpratwe no. wiem a na ɛma ni ɛma ni baabi a ɔteɛ na ɔpɛ ɔpɛ perfect woman no nso wonya bi. Ae na monyae cohabitation ne mpratwe no. Kɔ na kɔware. Eh, message a meme so mede ama wo no, kɔ na kɔware. Na gyae, eh, mopɛ marriage benefit with cohabitation, marriage benefit with date, marriage benefit with mpratwe. Na afei woyɛ cohabitation na ɔnya deɛ ɔpɛ na ɔtwe sradeɛ no wie a, wo nso ɔnkɔware wo. Motivation a womfa nkɔware ne sɛn? Motivation ne wei? Wanya deɛ ɔpɛ biara wie a, ɛdeɛn ne motivation? Sradeɛ biara nnim bio. Sradeɛ biara nnim. Nana Akua Amoah Boateng, ɛyɛ me sɛ wo nso ɛno ara na ade ba. Rahim Rankin, ɔno deɛ wasere ara ɛna ɔno nso so ɛde ne deɛ aba. Enti wei deɛ bɛrima ɛna, Memmɔ deɛ ne wobɔ kyɛw. krataa no bobɔbobɔ no so na ɛbɔ 7:25 hɔ no a, na yɛama atiefoɔ nso aba mu. Piaw. Na ma memfa Chronicle nhyɛ aseɛ wɔ ha. Chronicle no, merefa mmiɛnsa pɛ afiri Chronicle mu. Nea nea ɛdi kan pa ara yɛ Kwabena Gyei Agyapong, ne mfoni na ɛda ha sei bagayaa. Ɛna wɔkyerɛ sɛ yɛba NPP mu a, nea ɔkita ne mudie mu yɛ a ɔbɛtumi akura frankaa de ama wɔn ɛyɛ ɔno. Enti ɛtu ahene ne asi ahene a ɛwɔ mu no, wɔn kɔ a ɛyɛ a wɔn nkae no na biribiara nyɛ fine. Na me mu hwii, na afei menkɔ kratafa a ɛtɔ so nnan wɔ Chronicle mu, sɛ mufu adwempɔ. Ɛyɛ a na ɛhɔ no yɛ de hia me pa ara, sɛ mufu adwempɔ. Wɔrebisa o. Wɔse amenamdwuma a ɛmfa mmara kwan so galamsey yɛ a yɛsɔ icon wɔ soɔ no, ɛ, ɔsoafoɔ a ɔhwɛ nsaase ne fam agudeɛ soɔ papa no koraa ɛnyee ne nsam. Wɔn deɛ asɛm na wɔbisa. Ɛnyee ne nsam. Seesei asɛ ɛkɔ yɛɛ gidigidi akɔ ɛkɔtra hwe aseɛ hɛ, wɔ anaa yɛyɛ a ne wabutu. Seesei adeɛ no, ɔno ahu sɛ wayɛ frustrated. Ɛna wɔbisa sɛ, papa no ɛnyee ne nsam anaa? Wo nso fa adwenkyerɛ bra. Wei yɛ sɛmufo adwempɔ, nea wɔrebisa no no. Na Abetifi mmarahyɛbadwani, Onuonyamfoɔ Dɔkta Brian Yaw Acheampong, so hɔ no, na ɛba bammɔsɛm mu a wabene paa. Ɛna wɔse wafaele emergency motion wɔ mmarahyɛbadwa mu sɛ Bawku nsɛnsɛm a ɛrekɔ soɔ no, mente me ho ase a asie, security crisis yɛ ɛrekɔ so wɔ Bawku no, wɔnte aseɛ. Enti wɔn a security capos wɔ ɔman Ghana mu nyinaa no mmra mmarahyɛbadwam na wɔmmɛkyiri mu. Anamɔn bɛn na wɔn retuo? Ɛno ara nse yɛde military foɔ akɔ hɔ sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔyɛ peace keeping anaa? Ɛno ara koraa mampanin kasa seesei wɔ wɔ wɔmpɛ sɛ ɛbɛyɛ peace keeping biom na mmom ɛnyɛ ɛyi ɛyi ɛ kyerɛ sɛ wɔn mmɔ Peace enforcement. Peace enforcement. From from peace keeping to to peace enforcement. enforcement. Ɛna ɔkaa sɛ no ɛba saa no a yɛ yɛ yɛbɛyɛ ayi kakra wɔ mu nti no ɛfa wo a na wahu sɛ yɛ enforce peace no ɛ wan wan wanforce a ɛbɛforce wo. Ɛno yɛ kakra wɔ ha nti Brɛ Champon se bambɔsɛm a ɛkɔ so wɔ Bɔko no wɔno sɛbe wɔdwene ho a wɔnte aseɛ nti wɔfile wɔafile emergency motion security couples no nyinaa from IGP ɛkɔsi CDS so wɔn nyinaa mmra mmarahyɛbadwam na wɔn mmɛkyerɛ mu anamo a wɔn tu ɛne kwan a ɛbɛfa so ɛpɛ lasting solution ɛde ama nea ɛkɔ so ɛwɔ hɔ no emu nsɛm kakra ɛno no yɛwɔ bambɔsɛm yi deɛ na The New Publisher nso wɔ ɛyi Mustapha Gbande mfoni na ɛda ha yi ɛna wɔkyerɛ sɛ page 2 Wɔse Akufo Addo's men will be arrested in Akwatia. Mustapha Gbande na ɛkasa yi. Wɔse obi a wɔnnim, wei yɛ The New Publisher, The New Publisher, ɔse obi a wɔnnim yɛ a wɔyɛ NPP ni a wɔbɛba bɛyɛ basabasa wɔ Akwatia no deɛ wɔbɛkye no. Na sɛ ɛnni kwan sɛ woka NPP anaasɛ NDC, deɛ ɛsɛ sɛ woka ne sɛ, Wɔn koraa de baeɛ. Me meka sɛ deɛ ɛsɛ sɛ obiara ka ne sɛ, obi a ɔbɛba biara, men single out. Ɛnkɔyɛ no. Adeɛ bi wɔ hɔ koraa a woyɛ a na wo empower nkurɔfoɔ bi. Because obi wɔ hɔ a ɔnsuro wuo. Oh yeah. Obi wɔ hɔ a ɔnsuro wuo. Yeah. Enti ka sɛ wo a wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ aturuturasɛm, yɛn mma yɛn pinpointe ɛni ayi, yɛnka nkyerɛ obiara. Wo Woyɛ ɛhyɛ wo NDC tirim o, saa nko woyɛ ara deɛ. NPP o, Yɛn mmara ne wo bɛdi. Nokorɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɛsi wɔ Ablekuma North nsɛmfoo no, Ebi ebi nsi nsan biem. nsi biem. Nokorɛ. Deɛ asisi wɔ Ayawaso Wuogon, ebi nsan nsi biem. Mo. Deɛ ɛsii yɛ wɔ mmeammea bebree, Tan ne Tan ne Atiwa ade ne nyinaa, hwan ebi hwan nsie. nyinaa. Deɛ ɛsii wɔ Techiman, ebi nsi biem. Ɛno na ɛsɛ sɛ yɛka. Yeah. Ɛhɛn, na aboa na ama yɛahu sɛ ɔman no, we are on the same page. Saa. Enti yɛntena hɔ mma obi mfa yɛn sika nnwa nanka. Nea mede rewie wɔ The New Publisher mu a ɛda anim ha sei no wɔkyerɛ sɛ minority foɔ sɛ sɛɛ n'ano na wotwatwa mu media budget review yɛ a Soafoɔ de kɔ kaa yi, sɛ ne nyinaa yɛ nkontompo nko ara, sɛ nkontompo ne naadaa, minority foɔ na ɛka yi, a wɔn kyerɛ sɛ wei, ntorɔ ɛ, kyerɛ sɛ nokorɛ ɛwɔ mu no, ɛte sɛ atatea ba shoe lace ano, keteketeketeketeketeketeketekete mampɔle ɛna ɛwɔ mu, nea aka nyinaa wɔse ne nyinaa yɛ nkontompo nko ara, nti Doctor Mohammed Amin Adams mfoni da ha, Honourable Kojo Oppong Nkrumah nso mfoni na ɛda ha yi, ɛna Doctor Cassiel Ato Forson nso apagya ne briefcase yi sei ɛde ahwɛ wiem na ɔse wei a wɔn nyinaa ayɛ wɔn nsa sei. Ɛna ɔse hwɛ, monhwɛ, ne nyinaa ntorɔ nkoa na wapagya no saa no o. Wei ɛyɛ The New Publisher nea ɔde baeɛ. Ɛna The Godfred Yeboah Adame nso, ɔdɛ Doctor Dominic Ayine sɛ Be ɛɛ Beige Bank, wɔn 10 million yɛ a ɔse wɔn abɛtua no, wɔmfa ho nkrataa mmra. na Ghanafoɔ hunu bie. Wei yɛ the new publisher, wɔno nso ɛnɛ kakra a wɔde baayɛ ɛno no. Ɔhene yere nkɔ yi. Yoo maame ɛneɛ The Daily Statesman da wobɔ krataa no ɛna mede ɛɛtoa so ɛɛ sɛnea dɔm kumaa no moatoto bi de ama finance minister no ɛho nsɛm ɛwɔ ha sɛ Minority Trans Finance Minister over false claims wɔkyerɛ sɛ nansa yi amidie budget no a ɛɛ wɔde ɛbɛto dwa no ntorɔ nko ara ɛna wɔbɛtwitwa ayɛ nti ɛɛ wɔnom afrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu ama yɛka sɛ Yɛwura Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah ɛna afei mpanyinfoɔ afoforɔfoɔ bi a wɔnom ɛka ho no wɔn ɛkyerɛ sɛ deɛ wɔbɛka ne Yɛwura Kills Atofoɔ sɛ bɛkekaeɛ no nyinaa no ɛyɛ ahurodohuro adansɛm a nokorɛ bɔbɔ boa koraa mpo sei ɛnni mu nti Yɛwura Dɔkta Mohammed Amin Adam ɔno na ɛyɛ ranking member wɔ Finance Committee yɛ no ɛwɔ mmarahyɛbadwa ɔka ne nuanom Yɛwura Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah ne afoforɔ ho ɛna wɔnom de nsɛm wei sei ɛto dwa. Na immediate past Attorney General Yɛwura Dame nso asɛm a yɛkaeɛ yi ara no nso no ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ yɛka sɛ wɔse watoto bi de ama ne nua sɛ nea wɔkeka no ɛnyɛ saa ɛna na nneɛma si teɛ. 2022 firi wɔ a nsɛm di ahodoɔ a wɔse wɔde ho adanseɛ ɛbeba no nyinaa no ɛno ho nsɛm ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ ha sei nom. Na Baka Vɔmɔwɔ eh, Oliver Baka ne ho akɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ Accra High Court. Wɔkyerɛ sɛ kane security eh, yɛfrɛ no sɛ minister Ewura Kan Dapaah ɛne ɔkeka ho nsɛm gu ne ho fi a wɔde kɔdan court na wɔ sɛ nka wɔkyerɛ mu wɔ court nanso wɔkyerɛ sɛ wɔama nti court no atwa 3000 Ghana cedis sɛ wɔne ne counsel anaasɛ wɔne ne mmaranimni wɔn mu ntumi ama no ntini. Wei nso ho nsɛm wɔ page 4 yɛ no wɔ ha sei no. NPP opens nomination for flag bearer election ɛno nso ho nsɛm no kɔ page 4 a yɛwura panyin a wɔno yɛ twerɛfoɔ de ma wɔn Justice Kodua Frimpong no nso ne mfonyin da ha sei no mu a asɛm no nso wɔde aba. Na maame nfa wei sei ɛnyɛ na yɛnkɔ prɛko. The New Crusading Guide nso deɛ de aba. Na deɛ yɛabobɔ so nyinaa no wɔ mu bi. Yɛwura Dame deɛ, Oliver deɛ nso so wɔ mu. Ɛna afei National Security no, wɔkyerɛ sɛ wɔn akɔ pull down McDonald's property ɛwɔ abere a kɔɔto no ama wɔnom kwan. Na asɛm wei sɛ nnura da ɛna ɛbɛtɔ dwa. Na sɛdeɛ na ase akɔyɛ awerɛho sɛ adwumayɛfoɔ no kyerɛ sɛ ɛwɔ mu hɔ koraa yɛama wɔn amanneɛ, wɔn bɛhu ara ne sɛ asraafoɔ de wɔnom hyɛn mmienu bi abɛpake wɔ hɔ na kaa bi nso so aba truck bi a ɛno nso no saa ɛyi excavator sɛ bulldozer yi bi esi so, wɔn bɛhu ara ne sɛ wɔn mu dwiri dan no. Mom yɛnkɔ yie nneɛma koraa wɔn se da adan a wɔn akyɛ sɛ wɔn bɛyi wɔn nneɛma no nti wɔn nni kwan biem. Excavator no asɛe, wɔn asa akɔfa foforɔ aba, afei de mmienu asa abɛka ho ma yɛrekasa yi. McDan ne yɛfrɛ no sɛn, yɛse ne wholesale ɛdan bi a wɔkora ne nneɛma wɔ mu no wɔn akɔdwiri de agu fam a ɛno nso de wɔbɔ krataa yɛfrɛ no New Crusading Guide no ɛbɔ ho amanneɛ. Deɛ mede retu apɔ wɔ mu no ne Absafoɔ, Absa Bank, yɛse customer bi ne wɔn de afei so adan a loan, ne loan ɔkɔgye wɔn atete no aboro so. Nti akɔgye ɛsɛ customer fight Absa Bank over unauthorized loan deduction. Ɔkɔgye loan na ntua so mbɛ start akyerɛ o ɔmo akɔ na sɛ time na so a eti ɛno so nya dɔbɔ krataa The New Crusading Guide ama me. Mɛmu wɔ ne kyɛkyɛ wɔ ha. Daily Guide nso de aba wɔkyerɛm sɛ lawyer immediate past Attorney General, Minister for Justice Godfred Yeboah Dame ɛse Dr Dominic Ayine wɔnyae atoro no na wɔnka nokorɛ. NPP flagbearership race no nso so no wobɛtua 6K sɛdeɛ yɛdii ho nkɔmmɔ no. The Ghanaian Times dɛ wɔbɔ krataa no, Ghana's most authoritative newspaper, ɔse we must protect civil liberties, President Mahama urges African leaders. Wei yɛ adesrɛdeɛ a wɔde ato dwa. Na wohwɛ 16 members of Saviour Church perish in road crash, ɛme sɛ Sompa kaseɛbɔ deɛ yɛn na yɛbreaki saa story no, yɛkaa ho asɛm a ɛnɛ papers no bebree de aba. Minority se media budget no media budget no a eh, Doctor Cassiel Ato Forson de kɔtoo dwa no ɛyɛ deceptive ɛna full of eh, failed promises, bɔhyɛ a wɔntumi nni soɔ. Daily Graphic de ɔbɔ krataa no se study leave abusers face sack, Accountant General ɛna seesei wafekyere ne se a ne se a wafekyere ne sɛ sɛ wobɛgye study leave na woanyɛ na woamfa mmara kwan so anyɛ no sɛdeɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no a, ɛsɛ wɔbɛhwɛ na mmara ne wo adi. Minority nsɛm a wɔde ato dwa de afa ɛho no nso no, wohyɛ a de wɔbɔ krataa no nyinaa wɔ. Ɛno nti, fa baako bi a nneɛma atiefoɔ anaa yɛma atiefoɔ mmerɛ berɛ no aso. Ma memfa the new, the Ghanaian eh, publisher, okay. The Ghanaian publisher tɛw. Na NPP mu no, sɛ wɔn eh, eh, flag bearership race no vetting no, sɛ kane eh, defence minister Doctor Kwame Adokofoɔ, wɔn na ɛbɛtena vetting no so. Okay. Ahaa, nti wɔde aba wɔ se eh, NPP 2028 Bawumia others to pay 600,000, 600K. Adokofoɔ chairs vetting committee. Nti ɛno ho kakra. Ɛna Oliver eh, Barker Vormawor nso 3,000 Ghana. yɛ a kɔɔto no de ato no soɔ no, ɛno nso wɔ aha sei. Na Samufoɔ adwempɔ, yee, wei deɛ nka me werɛ yɛ afi wɔ ha. Samufoɔ adwempɔ wɔ ha ɛna wɔrekyerɛ mu sɛ, enti ɛɛ bɔko nsɛnsɛm yi a ɛrekɔ soɔ yi, wɔse sɛ yɛde amanyɔsɛm wurawura yɛn nneɛma a yɛreyɛ mu a, na bɔko na mogya renwunu noɔ. Sɛ yɛ security system wɔ Ghana ha, titiriw paa yɛ bambɔsɛm no, yɛde amanyɔsɛm wurawura mu a, na bɔko na ehunu amaneɛ. Ɛno yɛ nea Samufoɔ de aba wɔ Ghanaian Publisher mu wɔ ha sei a, wonya bi a, ɛda page four hɔ. Nea wɔrekyerɛ ne nea wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ nyinaa no, ɛda mu wɔ ha sei a, ɛnyɛ asɛm kumaa. Ɛno nti abusua, ɛyɛ a na wo nso woakɔ akɔpɛ bi atɔ na woahwɛ na biribiara nso atumi ayɛ fine. Nti maame, sɛ ɛberɛ wɔ mu deɛ a, na afei yɛnkɔ ahoma no so ɛ na yɛmfa atiefoɔ nso adwenkyerɛ ntoa so wɔ ɛhɔnom. Okay. Yo, ɛneɛ yɛma atiefoɔ mmra, ɛyɛ zero. 0260 1960 62 0260 1960 63 Anɔpa yi. Kyerɛ w'adwene. Ɛfiri sɛ woka ho bi. Yɛma wo kwan na woaba abɛkyerɛ w'adwene ɛfiri sɛ wo nso woka ho bi. Good morning. Yeah, me nua bɛrima wura hene. Onel. Yeah, apomɛ. Nyame adom yɛn ho yɛ ɛkyɛn nnora. Good morning. Ɛyɛ dɛ Nyankopɔn ase na in fact ahomakye motivation no. In fact yɛ ni dwen. Meda ase. Gusu na yɛ sa mɛ da biara. Right. Na mfa kɔ yɛ so na mekyia me nua panyin ɔno Bernard Obed ɔyɛ member mɛpɛ Brebe Left area. Ɔno nso secretary for Tokansuam ɛna Nana Kwana Honorable ɔno nso 2026 chairman for Tokansuam NPP. Right. Na ɛna no NDC fo. Ɛɛ, mo mo na space no mo fae na sɛ kɔfɛ mo pie bi. Deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, in fact, ndorɔ nsɛm a mo kae no, bebree naa nyɛ nokorɛ. Na yɛ nokorɛ mpo a, NPP aban anaa NPP eh, NPP ɛkɔnsɔn no. NPP never lost because of lack of development. It's like all the conversations was about that sɛ takɔfo ɛkɔnsɔn NPP fo anyɛ ambɔ bra bi antina ma eh, NDC fo no win state no. Ɛsɛ meka kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. There's disunity among us. That's the reason why they were able to to select the, the seat from us. And this sɛ wɔn ka ho asɛm a wɔn sɛ NPP did war ntakɔnsɛn na nneɛma bi ta yɛn kasa party no yɛ ayɛ ntina ma wɔn ti na saa seat no na na asɛrɛ na pɔn. Yɛda ase ne wo nso wode a wode baeɛ. Good morning. Good morning, wo ahene me brother apomu ɛ. Nyame adom, wo din ne baabi a wokasa fi. Eh, James Kofi ni, anɔpa yi mekyia wo ɛda wase. Yɛn nso yɛgye wo so papaapa anɔpa yi ma yɛntie wo. Yeah. Oh, anɔpa yi deɛ yɛbɛkyia yɛn mpanimfoɔ ɛyɛ Honorable eh, Isa Taylor ɛna MC ɛna Danladi eh, Honorable yɛkyia wɔn. Na eh, MC reshaping no wahyɛ aseɛ ɛyɛ Bernard Sim ɛkwan no wahyɛ aseɛ na eh, Ɛɛ deɛ mɛka ne sɛ attorney general nso sɛdeɛ nna meka no yɛsrɛ no yɛdeɛ Ghana deɛ deɛ ɛba ne sɛ yɛato ato mu o ne yɛagye yɛ sika ɛno ne hia yɛ ɛnyɛ evidence meboaboa no meboaboa no nti yɛsrɛ no wɔnyɛ adwuma no wɔnti wɔn ntom ne wɔngye Ghana sika ma yɛ ɛno ne hia yɛ. Na ɛna ayɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ kɔ nkran nsɛm a ɔkeka ɛsɛ mo fa feed no na deɛ yɛsrɛ ne sɛ yɛsrɛ wɔn ɛɛ chairman kaa sɛ wɔn de asɛm no akɔ court nti mi mpo deɛ kɛ kɛ deɛ ehia mia ne sɛ akɔ court mi deɛ kɛ ho hia sɛ wɔn de kɔ nkran hɔ ɛkɔka because obi obi ɛne wo dwuma nso a court a na ɛsɛ wode kɔ Nyame adom wode akɔ court deɛ a akyirikyiri mu bebree TV station grante interview deɛ me me deɛ kɛ ehia me but wɔn anya deɛ akɔ hɔ awie nti yɛbɛsrɛ wɔn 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 ma mmara no nyɛ adwuma yɛ yɛn nyinaa yɛ NDC foɔ wɔn ma adwobrɛw mmra ntakwa ha yɛsrɛ wɔn paa. Yɛda ase bebree. Yɛmfa obi foforɔ ɛnɛ anɔpa yi. Adeɛ akye ha yɛ Sompa 101.1 FM 0260 196062. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Awo na bɛ mɛ gyina kɛtɛ lady. Meda ase ɔpanin ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Abɛrɛbɛ de ɛno nkyia ɔbɔ adwuma. Amen. Ame te sɛ ne dɛ te sɛ na ɛnde ɛsɛ ɛyɛ tie mma mma program na wɔde tu mu yɛ papa dan laawi na wɔn kɔtra ɛyɛ ɛhɛn asɛm no na wɔn ka no. Ɛ wɔn ahene wɔn sɛ takwa yɛ wei ɛ yɛ papa dan laadi ɔno adwuma yɛ sisi a small scale man adwuma yɛ npp wɔ so dɛm adwuma otumi yɛ yɛ up to now. Wɔn mo ba yɛ. Nkurɔfo deɛ mpo de gyeɛ deɛ ɛde afiri wɔn nsam. Ɔka sɛ kɔtena TV so sɛ bi deɛ wɔn ka no yɛ nokorɛ. Hwɛ me mfa bi nyɛ example ma mo. Yɛwɔ APP ni bi wɔfrɛ ne eh, one guy bi wɔ akon ne mpo afi ne din. Hwɛ ne ne concession a ɔyɛ adwuma mu fie a wɔn ba yɛ afɔm kɔgye ne nyina firi ne nsam. Dɛm kɔ dɛm concession deɛ ma nkurɔfoɔ a wɔn yɛ adwuma every ɛdim bi wɔn kɔ wɔgye gye sika wɔn. Ɔka sɛ wɔn boa. Sɛ mo wo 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 wonni wonni abɛn mi no woyɛ adwuma up to now bi sɛ obi sɛ. Okay nti wo deɛ ɛɛ ɔno na ɛse ɛɛ obi aka ɛnyɛ nɔkorɛ nti wɔn de asɛm no kɔ court nti wo deɛ ɛhɔ no deɛ yɛnfa ntwɛn na yɛnhwɛ deɛ a court bɛka na yɛhu sɛ nɔkorɛ no wɔ mu anaa nɔkorɛ no nnim. Nti wo sɛ hwɛ ayi ɔba ahene. Yes sir. Deɛ ɔka sɛ bia nkyɛ sɛ bia nokorɛ wɔn sɛ nokorɛ nim no. Mpɛ sɛ hu sɛ hu sɛ tɛm wɔn bi question ne sɛ tɛm wɔn bi bi wɔ so hu sɛ obi kɔtena radio station bi ka sɛ ebi ɔnabɔ kɛse na yɛ papa Baname ɔne ne chairman ɔmo tu akɔgye obi ne concession obi anka ne ma asɛm no. Awo nti ɛde ɔbɔ bɔbɔ fam no ɔmo ma ɔdi na ɔmo ɔmo ntu ano bɔ dɛm ɛbɔ mu yɛ no ɔnyɛ hwɛ wiase ho a wobɛ fie no gu ase a sika na ɔbɔ mu anim bɛ gu ase. Meda ase. Good morning. Alright. Wo nso wofrɛ na woaba so na woaba abɛkyerɛ w'adwen. Ade akye bi a, yɛgu so a yɛrekɔ yɛn anim wɔ ha. Kyerɛ w'adwen. Ɛfiri sɛ woka ho bi. Woka ho bi enti anɔpa yi yɛrema wo kwan na woaba abɛkyerɛ w'adwen. Ade akye bi a, nsɛm a ɛretrɛnde, wo nso wo kyɛfa a ɛwɔ mu yɛ deɛ wɛn? Good morning. Morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Yɛfrɛ me Nana Dabi, mekasa firi Brabɔbɔne. Nana meda ase ma yɛntie wo anɔpa yi. Na mepakyɛ o, ayi rains no no a MEC ka ho asɛm no, seesei ara no, mo moyɛ no dɛn? Ayi rains hɔ no a na ɔsɛ ɔbɛyɛ decongestion no. Ɛhɛn. Right. Ɛɛ ɛwɔ sɛ yɛ follow up na yɛhwɛ nti no, yɛda ase sɛ wa raise that issue no, yɛbɛ yɛbɛbisa ho asɛm de ama wo. Nyame nhyira wo anɔpa yi. Wo nso wobɛtumi abɔ awura mu. Adeɛ akye bi a yɛgu so a yɛresom. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning, Owayere. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Owayere Kwame Kwankyiri Ntakwaba nso. Meda ase. Nyame nhyira wo. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Ah, Owayere anɔpa yi nso deɛ meɛnda wo ase. ne yɛnkyɛ tiefoɔ ne yɛnkyɛ member of parliament Takwa Nsɔyem Honourable Sheikh Isa Sarif Taylor baabi a ɔwɔ biara asomdwe nka no ne yɛnkyɛ yɛn nua Ebenezer Kɔbna municipal chief executive ɔsɛ baabi a ɔwɔ biara asomdwe nka no ne yɛn sɛ nyame n'adom ne nhyira ne nyansa na ɔde ma Solomon no yɛn sɛ saa nyansa wei yɛmfa ma saa mpanyinfoɔ wei na wɔn fɛn bu wasafi ase na wasafi ase ɛmfa ne ntoma pɛ mfira wɔ ɔbaayɛ no ɔnkyɛe deɛ nanso Ne nsa ano adwuma da yie pɛpɛɛpɛ. Takwa ha asomdwe aba. Biara yɛ n'adwuma sɛnea ɛteɛ. First no, wɔn nsa sɛ ebi mbɛtena radio so nka. Ɛhɛn, na ɔhyehyɛ wɔn, ɛyɛ wɔn ya nso wɔn ntumi nka. Nnɛ deɛ freedom. Wotumi ba bɛka, wobɛtumi bɛka deɛ wopɛ sɛ woka. Yɛn taataa, yɛn nyɛ ɔhwee ɛwɔ takwa nsɛm. 24 good years. Sɛ yɛ ara na yɛte ho. Ɔnyɛ mpo a na ɔhyɛ yɛn ho. Ɔnyɛ mpo a na ɔhyɛ yɛn ho 24 good years yɛntumi nka. Nti nnɛ yɛ asesa na asɛ bi aba na ɔka a ɔno ano ma ɔnka yɛ yɛde ano na ano hyia a ntotoeɛ mma. Sɛ ɔbɛhyɛ wo nkoa na sɛ ɔbɛhyɛ wo nkoa ne deɛ yɛhyia ne yɛtoto ano a ɛyɛ fine sɛ sɛ ɔbɛhyɛ wo ho. Meda ase wo nea meyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase bebree anɔpa yi. Wobɛtumi afrɛ na woaba abɛkyerɛ w'adwen. Ade akye bi a, eh, Ghana man mu nsɛm ahodoɔ a ɛretrɛnde, Ghana man mu nsɛm a ɛbɛma ɔman no akɔ n'anim, afei nkɔmmɔdie a ɛde mpuntuo bɛba, ɛho na yɛretwetwe nkɔmmɔ yi. Ne berɛ nie. Deɛ woate wɔ nkrataa no mu, deɛ ɛda w'akoma so, asɛm a ɛda w'akoma so pa ara a, eh, wo, wo, wopɛ baabi aka saa asɛm no. na ɛde mpuntuo bɛba no, ɛho akwanya nie. Enti no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ na woawura mu. Nɔmba no yɛ 0260 1960 62, 0260 1960 63, na woabɔ awura mu. Wonya tumi wura mu pɛ, yɛrefa w'adwenkyerɛ wɔ ho. Good morning. Hello. Good morning, sir. Good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Yo, mpakyɛ yɛfrɛ me Enoch, mekasa firi Akon. Meda ase. Bra Enoch ma yɛntie wo anɔpa yi. Sɛ ahene. Yes. Eh, ne deɛ mɛfa me kakra nti no manhyɛ da tie mu ayi no but me me deɛ meka kakra bi afa yɛn nuanom ɔkofoɔ ho kakra. Right. Ebia wa ɛɛ ɛɛ sɛ ahene ɛɛ nɔpɛ metia wo. Megye wo Megye di so. sɛ Nyankopɔn adom kɛ paa. Nyankopɔn nso mbɔ wo ho ban. Wo nua, eh, nea ɛkɔ so wɔ yɛn nuanom hɔ no, sɛbe, eh, ntwa yie, ntwa yie koraa. Wɔn sɛ politicians foɔ ka ho, yɛ ntaafo mmienu yi, eh, NPP, oh, adɛn, hwɛ nkurɔfoɔ mu wuo, 3,000, ɔfa, hwɛ nkurɔfoɔ mu wuo. Nipa baako nti, ɛde asɛm na asi. Yɛmmisae, asɛm bɛn na asi? Nkurɔfo mma mmienu wɔ fie na sɛ wɔayɛ adeɛ na sɛ ɛnyɛ na wɔn baako di so ba a, papa wɔ fie a, obisa, oh, asɛm bɛn na asi? Na wakyerɛ mu akyerɛ wo. Adɛn nti na woyɛɛ no saa? Na da foforɔ mɛnyɛ no sei. Meyɛ mu gu hɔ sɛ eh, NDC-foɔ hyɛ akyire, NPP-foɔ hyɛ akyire. Ɔman no nso nyɛ NDC-foɔ dea. Ɔman no nso nso nyɛ nkurɔfoɔ dea. Na nkurɔfoɔ nkurɔfoɔ ma ewu nti ɛɛfa anaa? Te sɛ sogyafoɔ na wohwɛ no wɔ social media sogyafoɔ sika a ɛsɛ sɛ ɔman no wɔde yɛ biribi papa. Te sɛ takwa yɛsɛ yɛkwan yɛ ne mo asoa sika no nyinaa ɛmo de kɔma sogyafoɔ no wɔn nkɔyɛ dɛ wɔn nkɔdi na mo bɔ ban. Wei yɛ abrabɔ. Ebi ti dɛ wobɔ bra a na wobɔ mpaeɛ a, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛtie. Nyankopɔn nso kyiri saa adeɛ no. Ɛnyɛ Nyame mpɛ na nipa yɛ. Mofa nti momma momma asomdwie. NPP foɔ monyi wɔn ano mfiri abusua ne abusua asɛm deɛ mfa NDC ne NPP foɔ ho. Sɛ abusua ne abusua asɛm deɛ, mapolisifoɔ na Ngomafo yi, wɔn asɛm nyɛ NDC foɔ asɛm, ɛyɛ abusua asɛm. Nti abusua no mu na na monka asɛm no. Otumfoɔ, moto nsa afrɛ Otumfoɔ sɛ, Otumfoɔ yi, wo na woka wieɛ. Otumfoɔ afrɛ wɔn, moakɔtena ase, moaka kɔsi sɛn? Na akɔ sɛ asobrakye anaa sɛ asoɔdene anaa? Mm. Oh, menyae mo ma mo, ndɛ meyɛ mu anka adeɛ bɛkye mpo no na anka mo sɛ bɔko na ntɔkwa no nyinaa no, wɔn agyae ne nyinaa. Me me mpaebɔ no no, nti nso nyɛ man. Amen. Amen Awurade mmoa wo na ɔnhyira so mfa ma yɛn nyinaa eh, Bɔko ntɔkwasɛm no deɛ eh, ɛmu ayere na deɛ ɛha adwen koraa sesei adwumayɛfoɔ a ɛte hɔ wɔn akɔka adwaa mu, sukuu nkwadaa wɔn akɔka adwaa mu ɛnɛ sɛ wo na me mempɛ w'asɛm a na wo na mehwehwɛ wo na mennya wo a, makɔ sukuu mu, baabi a wo ba kɔ sukuu, yɛakɔfrɛ akwadaa no, yɛfrɛ no a, nnipa nyinaa ani so, etuo tein, yɛabɔ no, yɛakum no. Ɛyɛ awerɛhosɛm bi a ɛrekɔ so wɔ man Ghana mu. Seesei bɔko nsɛm no deɛ atra ahensɛm o, seesei akɔyɛ war, saa na me mehunu no, firi sɛ atra deɛ a ahensɛm ɛma ne ho so a ɛkɔ kɔduru, because sɛ nnipakum ne atututoɔ ne ntɔkwasɛm no atra ɛyɛ ahensɛm. Seesei akɔyɛ war zone. Nea enti a meka sɛ akɔyɛ war zone ne sɛ, ɔmampanin koraa ka sɛ seesei yɛmfa ano brɛbrɛ nkɔ hɔ biom, yɛde ɔhyɛ, yɛde force na ɛkɔ hɔnom. Good morning. Morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Yɛfrɛ me Charles, mekasa fi Bogere kurom. Meda ase, ma yɛntie wo anɔpa yi. Anɔpa yi meda ase paa. Ɔhu sɛ First first yɛse Ghana ɛyɛ asomdwoe man. Ɛnokware. But sisi ade ɛnyɛ asomdwoe man o. Wɔto nsɛnsɛm no nti. Sisi ɛnyɛ asomdwoe man koraa. Wokɔ social media ne anaasɛ wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so a. Sisi aborɔfo no kora mpo declare sɛ Ghana no yɛn na ho nyɛ asomdwoe man biom. Because wohwɛ nsɛm a ɛkɔ so wohwɛ tuo akɛseɛ ne Nkurɔfoɔ mma a yɛku wɔn mu a, ha na ɛbɛdi adi paa sɛ anaasɛ obi wɔ baabi a country foforɔ so a ɔbɛka sɛ Ghana ɛyɛ asomdwoeɛ man. Mm. Wɔnyi nni. Mm. Nti saa dawuro no a da biara anaasɛ asomdwoeɛ man no a yɛne yɛagye ato yɛn ho soɔ no, first no na bɔko nsɛnsɛn mmaeɛ na na yɛ asomdwoeɛ man. But seesei ara deɛ asomdwoeɛ man no ɛyɛ firi Ghana ɔman so. Dama sɛ. Yɛn nso yɛda ase bebree ne wo deɛ a wode baeɛ ɛfiri sɛ bɔko so da so agyina mu a ɛretrɛnde paa 0260 1960 62 0260 1960 63 Wo wura mu a yɛbɛfa w'adwenkyerɛ ansa na yɛafa sports no de abrɛ wo. Ɛna te sɛ deɛ ɔpanin no kaeɛ no ɛyɛ ahensɛm. Amanyɔfoɔ monyi mo ho mfirim. NPP ne NDC monyi mo ho mfiri mu na ɛyɛ mo nti na ntɔkwa no ɛtoɔ ntwa da, bɔko nsɛm no ɛyɛ NPP ne NDC nti na ɛtoɔ ntwa ɛbɛpem saa berɛ yi. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Yɛfrɛ me Kwadwo, Kwadwo Mensah. Meda ase. Ɔpanin Kwadwo Mensah, ma yɛntie wo anɔpa yi. Nkyɛ, ɔkyɛ o, nkyɛ mmerɛ bi a abɛsen kɔ no a President Mahama ɔyɛ ne campaign no ɔse NDC ba power na asomdwoe ba bɔko. Ɛno deɛ ɛdeɛ na asesa. Ɛnɛ ɔ ɛfɛ deɛ ɔde force yɛ de kɔ hɔ a ɔfa kɔ na asomdwoe no mmra. Sɛnea ɔno aka sɛ ɔmo wɔ power a asomdwoe wɔ bɔko no yɛhwɛ no. Right. Bye bye. Yɛn nso yɛda ase. Ɛɛ ɔmampanin sɛ sesei deɛ ɛɛ yɛ movie from Ɛyɛ eh peace no eh ɔka aborɔfo bi me werɛ afi na ɔse sɛ deɛ ɔmo kɔ akɔ enforce peace eh eh yes ɔmo kɔ hyɛ yɛde tumi na ɛkɔ because sɛ deɛ yɛayɛ sɛ yɛaka munyae munyae no ayɛ sɛ obiara mpɛ sɛ ogya nti sɛ deɛ ɛyɛ ɔhyɛ ketee na yɛde ɛkorɔ sogyafoɔ ɛkɔ no aniɛden ɛso wɔ hɔ nom, enti apolisifoɔ nnyina nkyɛn na sogyafoɔ nkɔsɔ asɛm no mu. Wɔrekɔ no aniɛden so, firi sɛ adeɛ no yɛaka ara, monnyae, monnyae no, wɔmpɛ sɛ wɔgyae. Enti no seesei deɛ aduru baabi a ɛyɛ sɛ yɛde mmara yɛde wura mu. Yɛamfa mmara anwura mu a, ɛbɛwie aseɛ no, nneɛma nkɔ yie mfa mma nnipa because awudie a ɛrekɔ so wɔ Bɔko ne ne ntamu no ɛyɛ agye nsamu nti anɔpa yi it's good sɛ afrɛfoɔ ne atiefoɔ nso wɔn nyinaa ani di akyire. Yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔfa sports de abrɛ wo. Yɛwie sports no a yɛbɛba na yɛaba abɛfa as it is yɛde bɛbrɛ wo. Yɛwie a Ɛnnɛ, ɛne DC bɛtena ase, yɛbɛdi nkɔmmɔ ahodoɔ. Attorney General, Unibank case no a watwam, Ghanafoɔ nte wɔn ho ase, wɔn da so kasa wɔ ho. Yɛbɛgye nkyerɛkyerɛmu. Ghanafoɔ bi reka sɛ wɔn a yɛregyae wɔn nyinaa no akɔyɛ sɛ wɔyɛ NDC foɔ nti na yɛretwitwa wɔn case no mu. Ghanafoɔ bi reka sɛ Attorney General ayɛ sɛ ɔwɔ suro bi wɔ ne mu sɛ gyama ɔkɔ kɔɔto ahwɛ a na wakɔdi fɔ enti ɔmpɛ sɛ ɛbɛba abɛka ne record ho sɛ ɔde case wei kɔeɛ kɔdii fɔ, wei kɔ kɔdii fɔ nti no ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ nti saa adeɛ a ɔnkɔ hunta mmara nolle prosequi akyi na ɔntwitwa mu. Ne nyinaa yɛ nkɔmmɔ a anɔpa yi yɛbɛdi. Eh, of course media budget no nso aba, minority foɔ ɛkasa wɔ ho sɛ Animuonyam a apue media budget no mu nyinaa yɛ adwuma a NPP foɔ yɛ too hɔ na afei na aso aba. Efisɛ bosome nsia yi a aban bɛtena akonnwa so yi, ɔnyɛɛ biribiara, sɛ aburo koraa na ɔduaeɛ a, afei na anka ebia aburo no reba abɛtɔ nti ɔnyɛɛ adwuma biara a ɛbɛso aba a aso yi. Enti no, nea ɛresi seesei nyinaa yɛ aban dadaa no wɔn nsa ano adwuma. Sɛdeɛ IMF report reka no, na wɔresan reka bio sɛ, aban reka sɛ, aban especially finance minister reka, wafa mmeranteɛ kasa a wɔka, cedi no apeke, ne ɔreka sɛ, sɛ cedi no apeke a, adɛn na cedi no, eh, dollar no ho ayɛ den ama adwadifoɔ? Na abookyifoɔ nko ara na wokɔ a wowɔ bi. Abookyifoɔ nso, ne boɔ yɛ den, enti ɛpekee wɔ hefa? Ɛno nso yɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdi. Na nneɛma boɔ wɔ dwa so koraa no, ɛte sɛn? Yɛmfa sports yɛba ɛnnɛ anɔpa yi na Sɛ yɛnkɔ. kɔpem sɛ nnɔnwɔtwe ɛbɛbɔ. Secure sanitary pad anɔpɛ ɔka ɛho bi ɛna ɛda awudie mu nsɛm yɛde ɛba na ɛna yɛ 30th so ɛho ahaa ɛnkyɛ na ɛma ɛm sɛ ɛsɛ kura dodoɔ na ɛdi kan start so ɛho ahaa nti obosomi akwantuo no ɛbɛkɔ smooth ɛde ama wa mepatwɔ mekanfo secure sanitary pad ɛna ɛde ama wa anɔpɛ baabi a obiara no mepatwɔ kwagye bi na ɛmmoa wo ɛnnɛ anɔpa yi na biribiara nso ntumi nyɛ kama. Ɛno akyi no, yɛaba no mu nsuo so ahu. Ɛnnɛ yɛ Okuada, ɛkyena yɛ Yawada, Efiada, na ɛsɛ yɛsɛ wura weekends no mu. Yɛbɛkɔ programs ahodoɔ no ara. Nsuo a ɛsɛ yɛde serve, nsuo a ɛsɛ yɛnom na ɛboa yɛn nipadua no yɛ Kasa Mineral Water. Kasa Mineral Water. Ɛnti, naawɔtwe awieɛ, mo a mobɛyɛ parties, wedding, engagement, eh, funerals no nyinaa no, mepaakyɛw, eh, yɛnye nsuo a yɛfrɛ no sɛ Kasa Mineral Water na yɛmfa nsɛve ahɔhoɔ na biribiara nso ntumi nyɛ kamakama na biribiara nso ntumi nhyɛ yie ɛmfa ɛmɛ 0206 0206 469 430 na mpanimfoɔ ɛngye wo so. Ɛno akyi no, medi mu afa Herbal Center, Dr. Time da so, ɔso wamma amma no amfa bere anto ɔyare no so na wɔn ani amfa amma wo a, hwan na ebedi ama wo? Ɛnde fa w'ani kyerɛ mu, ɔ Nkran Pokuase Mayera na bra ne ntu yare no ase mfa ma. Kumase nso anaasɛ Asante mantam mu nso no, yɛwɔ Boakwa Agogo, yɛne aban sukuu no na edi nhwɛ no. 0244 0244 774 282 na Medimafo Herbal Center mpanimfoɔ nso ngye wo so. Wei mu na aboafo anɔpa wɔn aso asena. yɛde agodie mu nsɛm no nso ɛtim ɛreba. Na ɛno a na ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu no nyɛ asɛm ketewa koraa. But before that no, yɛn start run for mede picture bi ato me ayɛ na yi Ali Jara nti fa ɛno ma me na yɛmfa ɛno mu ɛnstart. Ɛsan sɛ ɔkɔ Facebook ɛde kɔto hɔnom sɛ ɔmo a 1983 ɔmo Africa Cup of Nations U17 ɔmo timi kɔgye ma ɔmo akronkron Ghana no asɛ sɛ ɔmo ano yɛhɛ dɛ yie ha yɛyi ɔmo ayi pamu bi sei nti ɔbɛsrɛ ɔmampanin ha. I am Ali Jara, former Ghanaian international, Italian 1991 U17 gold medalist, Australian 1993 U20 silver medalist, ɛna Japan 1993 World Cup silver medalist, ɛna Mauritius 1993 gold medalist, Africa Cup of Nations. Nti wɔsɛ ɔbɛsrɛ ɔmam ti bɛyɛ sɛ mfirihyia 32 ni ɔsi ha sɛ yɛyi na yipa mu so ɛho ha Ghana ne deɛ so ɛho ɛyɛ yɛn. Nti wɔsɛ sɛ ɔbɛsrɛ ɔmam panin sɛ mɛma sɛ mɛnkata ne din no so so ɛho ha adeɛ bi sɛ ɔman no yɛ de ma ɔno Ali Jara no, ɛsɛ ɔman no yɛ ɛnso etimi de ma no. Ɛsan sɛ ɔte fie ɔdodo no ho ne ho hɛda ɛnsisi ne ho so saa. Nti ɔsrɛ Ghana nyinaa ne ɔman panin sɛ waba yi deɛ, ɔnim sɛ ɔman panin yɛ obi a ɔtie asɛm paa. Nti ɔbɛsrɛ ɔman panin, ɔman panin tie n'asɛm na ɔmmɔ ɔno nso ne nsraban mu na ɔmɛboa no. Na amanfoɔ bi asɛ amanfoɔ bi sɛsɛ di ne adeadeɛ a na ɔman panin hwɛ na saa ne ma no yɛnya ɔmo nya sɛ ne din ɔmo sɛ no na mmom yɛmmra ne nsraban mu na Ghana ɛnso mɛfrɛ ɛmɛboa no. Nti wɔyɛ nsɛm a owura fɛn sɛ Ari Jara ɛnso ɛde ato dwa no pɛɛ de mu nsɛm ɛma atifoɔ kɔtwerɛ no Facebook wɔ ɛna wɔde tag Ghana man panin ɛna nɔpɛ yɛnya bi a ɛde mu nsɛm ɛde ama yɛn atiefoɔ. Na yɛmfa ne nwura mu ɛnso so na yɛ sɛ ɛno wura mmarahyɛbadwa fie mu na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. The Black Queens of Ghana ɛtumi kɔpie mu ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu de ɔmo bronze medals anaasɛ bronze no ɛkɔkyerɛ na kyerɛ sɛ ɛkɔ mmarahyɛbadwa fie ɛde kɔkyerɛ Ghana man panin. Ɛno akyire mmarahyɛbadwafoɔ ɛno anom hɔ nyinaa ɔmo de kɔkyerɛ ɔmo na mpanimfoɔ pii ɛnso tumi didi di nkɔmɔ atu ɔmo ayɛfo bɔ ɔmo aba so. Na yɛ maame a odi kan kasa no ɛyɛ maame a yɛfɛn sɛ Lawrencia Zewonu. Wɔn ɛkasa kakra ɛbɔ mmaa no aba so na ɔkyerɛ mu sɛ mmaa no wei no ɛmɔden mu a wɔn kɔbɔɛ no, Ghanafoɔ nyinaa ɛnso ani aso na ɛyɛ proud sɛ wɔn nso tumi kɔdi third na wɔn gye bronze medal ɛnso ɛde bɛɛ fie. Demonstrated so much resilience, grit, and determination at the WAFCON tournament. And every stage of their performance, they accelerated or advanced with their determination. And Mr. Speaker, this is worthy of commendation. They have inspired a lot of young girls in our nation who dream of wearing the national jersey someday. And therefore, Mr. Speaker, I add my voice to the many voices here to congratulate them for bringing at least the bronze medal to our country. So, Speaker, I dare say that our national women's team have performed better in recent times than their male counterparts, and therefore they deserve all the support that they need to be able to advance in the next WAFCON tournament and bring the final and bring the trophy to Ghana. Mr. Speaker, I'm calling on the Minister of Sports and Recreation, our committee, the government, and all other stakeholders to increase the budget allocated for women football and prioritize their funding. Because, Mr. Speaker, if we invest right in them, I believe the next tournament they are lifting the cup and bringing it home to Ghana. Mɛba 21 nsɛm a maame a ɛfɛn sɛ Lawrencia Zewonu nso ɛretu dwa nɔpɛ no mu sɛ ama atiefoɔ na ɔkasa wie yɛ a, ɛna Manhyia North, Manhyia South mmarahyɛbadwani Honourable Baafoɔ Awua ɛnso sɛ ɛ Mr Speaker, ɛnna ɔno nso kasa bebree. Ɔkyerɛ mu a sɛ Black Stars paa na kɔ saa abɔden de baeɛ a, nka abasobɔde baa na nka edin a kɛde mu a ɔmo ne sika ka atwa de ato sɛ ɛde ma players no kenya asɛm ketewa kɔ ne sɛ sɛdeɛ Black Stars na kɔɔyɛ a kɛbɔbɔ ɔmo aba so no, sɛ mmaa no nso akɔ akɔyɛ a, yɛmfa saa abasobɔde naa ɛmfa ma mmaa na deɛ yɛma mmarima no, yɛnyɛ bi mfa ma mmaa no. I am calling on the minister, Mr. Speaker, to advert his mind to the Affirmative Action Act. Mr. Speaker, by ensuring that these glorious Black Queens, Mr. Speaker, have parity in terms of their earnings. As much as what the Black Stars are earning, Mr. Speaker, we should also give them something closer. That's right. Mr. Speaker, the Affirmative Action Act, which was passed by this House, Luckily for us, the minister is a member of this house. Mr. Speaker, we need to enforce it. The situation where the Black Stars will earn so much money, but the women are the women earn very little, Mr. Speaker, is unfair and breaches the spirit and letter of the Affirmative Action Act. And so, Mr. Minister, very respectfully, the Black Stars are given huge bonuses. Let's give our women huge bonuses for the group stage. Mr. Speaker, when the Black Stars qualify from the group stage to the second round, they are paid huge bonuses. Mr. Speaker, in accordance with the Affirmative Action Act, let's give our women huge bonuses. Enti wei nsɛm a Honourable Balfour Awuah, Manhyia South mmarahyɛbadwani, wɔn nso de to dwa anɔpa yi no mu nsɛm ɛma yɛn atiefoɔ. Na Honourable Mustapha Yusuf, former Youth and Sports Minister, nso ɛnora ɔde nsɛm kakra to dwa na ɔkyerɛ mu a Black Queens wei abodin a wɔgye nyinaa ne nkunimdɔm kɔgye maa Ghana no ɛyɛ nhyehyɛe pa a Ɔno n'aban a na led by Nana Akufo Addo ne hɔ Doctor Mahmood Bawumia nso di anim ne nhyehyɛe pa a wɔyɛ to hɔnom no, ɛno na aboa ma nnɛ mmaa football develop yɛ ne Black Queens of Ghana nso regye saa abodin wei. Mr. Speaker, the government have also done our best. The government upon government have contributed by supporting the women football. Just last year, we all witnessed the Black Princesses being the champions of Africa in the African Games, which was held here in Ghana. And that most of these players here are products from these Black Princesses. And anytime you see players graduating from junior team going to the national team and they are playing together, because they play the playing time, they play more playing time, you get successes going forward. And I want to urge the FA to keep these players from the junior national team to graduate to the senior national team so that they can be winning medals for our country. Mr. Speaker, also, we shouldn't also forget that when COVID happened, for the first time, His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ensured that women, all, all, all Premier League, Mr. Speaker, all Premier Women Premier League players were put on stipends and they were paid stipends, and most of these players are beneficiaries of those stipends. Enti wei nsɛm a Honourable Mustapha Yusuf, former Youth and Sports Minister, nso de to dwa anɔpa yi no mu nsɛm ma atiefoɔ wɔ dwumadi so no, na wɔn nyinaa no siiɛ no, ɛna Sports and Recreation Minister, Honourable Kofi Idi Adams nso so bɔɔ mmabaawa no aba so sɛ wɔn ayɛ adeɛ. Mr. Speaker, the performance of the Black Queens must serve as a national rallying point. This is the moment for state institutions, corporate Ghana, and the general public to move beyond symbolic praise and commit to sustained investment in women's sport. The Queens have not only proven their worth as athletes, but as ambassadors of Ghanaian potential. This is not just about football, Mr. Speaker. It is a powerful message that when we invest in our women and give them the platform, results will follow. For too long, women's football in Ghana has existed in the shadows. The Black Queens have broken that ceiling. Through sweat, unity, and excellence, they have earned the nation's attention. Mr. Speaker, the Ministry of Sports and Recreation remains committed to enhancing the welfare, training conditions, and development pathways for all national teams, including the Black Queens. Mepakyɛw eti wei nsɛm a Honourable Kofi Idi Adam, Sports and Recreation Minister nso reto dwa anɔpa yi mu nsɛm a ɛma yɛn atiefoɔ wɔ dwumadi nso na Minority Leader wɔn nyinaa wie na ɔse ah na panyin mi kɔ bi na mo ankasa deɛ na sɛ yɛkɔ no sɛ na minority no nso yɛn nso yɛakeka yɛn nsa ase a yɛnya 10,000 Ghana cedis yɛde ma anaasɛ wɔyɛ 100,000 Ghana cedis yɛde ma ama bɔ ano sɛ mmɔdemmɔ ne animtia mu akɔte Ghana anim no yɛde ma wɔn na yɛntie nsɛm a Honourable Afenyo Markins nso de to dwa. in sports must be encouraged in all spheres, not only football. Mr. Speaker, that said, the minority caucus often refers itself as mighty minority. But, Mr. Speaker, on this occasion, it is clear that so far we've been hearing words of commendation, but the actual tangible of cash support is yet to come. We are humble but proud to say that we are the first to publicly acknowledge the industry of the Black Queens by donating 100,000 Ghana cedis cash to the Black Queens. Enti wei nsɛm ano a na ɛsɛ sɛ Black Queens aha wɔn nso ho betumi de papaapa 100,000 Ghana cedis ɛna minority no nso de ama mmabaawa no a na ɛsɛ wia nso atumi akama na ɔmampanin nso kasa kakra ɛwɔ dwumadi no ase na ɔkyerɛ mu a ɔbɔ srɛ afie no sɛ wɔhwɛ na mmaa no football no wɔtototo nneɛma na biribiara nso ntumi nkɔ kama ɛmfa mma mmaa no na biribiara nso nyɛ kama nti yɛnti nsɛm a ɔmampanin yɛde twa deɛ ɛdi kan ɔbɔ Black Queens mmabaawa no nso aba so. I want to pledge our support to the FA. We'll do everything we can to support you in the work you are doing. One of the last things we want to do is to get dedicated funding for sports. And so we're thinking about it. And I think that, like we did to solve the school feeding program. Now, do you hear anything about school feeding? Enti wei nsɛm a ɔmampanin nso de to dwa a ne ɔsrɛ afi no sɛ ɔmmɛsrɛ sɛ ɔmommɔ fotuo bi mfa nto hɔnom sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ne mmaa no football no nso atumi akɔ nkan. Nti wei nsɛm a ɛba no pɛ de sɛ ɔmo atifoɔ na Ghana Football Association asoɛ na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnkyɛ na Premier League 2025-2026 season no ɛno nso ɛtumi aba abɛ start na ɔmo kyerɛ mu a TV right no ɛyɛ ade a clubs no ɛna ɔmo bɔ ɔmo soboɔ soboɔ sɛ TV right ɔmo nsɛnsɛm no yɛ na akɔ akɔ ɛde gyaa na ɔmo kyerɛ mu a sɛ ɔmo pɛ TV right ɛne anaasɛ TV a ɔbɛ main official anaasɛ TV broadcaster adama Ghana Premier League no na ɔmo wie a na afei wuta TV channel no na other TV station bi a ɔnso pɛ sɛ league no ɔnso twa no na waba na negotiation nso atumi ɛdɛn atumi akɔ so sɛ ebi ɔmo bɛnya sika na league no ɔmo nso ɛda sponsor na ebi nso atumi ɛkama kanyankopɔn adum a bosomi ɔba abɛsi mu yane da ɛtɔ so 12 ɛna preliminary stages ɛwɔ CAF Champions League, CAF Confederations Cup no draw no ɛnso ebɛtumi aba so ɛwɔ Tanzania. Nti Bibiani Gold Stars, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɔmo ho club anaasɛ teams a ɔmo nso ebɛtumi ne ɔmo nso akɔ akɔhyɛ no pɛɛde mu sɛ ɔmo ɛnu Asante Kɔtɔkɔ officially ɔmo unveil ɔmo new jersey a next season ɔmo nso ebɛtumi ahyɛ. Na top no ɛfɛ papaapa, saa nso so ɛna down no hwɛ a ɛfɛ. Home na away jersey no nyinaa no ɛyɛ ade a ɛfɛ papapapa. Home no ɛyɛ kɔkɔɔ ɛna wɔn de fitaa tototo ano na ɛna away jersey no ɛnso ɛyɛ yellow akokɔ saadeɛ ɛna tuntum tuntum nso yɛ dɛ ɛde daadaa no anɔpɛ ɛde mu sɛ ɛmɛ na nua wɔn saa ne ɛyɛ electronic company bi wɔ Kumase, ɛyɛ Koba Electronic company ɛnso akɔ partnership ɛne wɔn ba bɛboa na fa abusan shows no ɛno nso ɛtuma Bɛkyɛm United nso so no ɛtuma unveil wɔn new jersey next season wɔn nso de bɛtumi de esi akan so wɔn ti no yɛ bɛ ne mu yɛ monitor wɔn nso ne nfa deɛ aka dwuma deɛ aka nso mɛto so medimu afa ba center ɛka ho bi saa nso ɛna ɛnɛ secure sanitary pad kasa mineral water ɛnso ɛka ho bi na anɔpɛ ɛde mu nsɛm agudie mu nsɛm no ɛba ne ɛbɔ na amana ne kakraa bi ne asɔre san sɛ ɛbrɛ no ɛnya ɛyɛ brɛ na ɔnum sɛ ɛnkyɛn ɛna Euros no ɛmaa no deɛ no ɛno nso ɛtumi ɛba na wie na ɛno a England mmaa no ɛtumi kɔ kɔpie mu ofi na ɛno a ne gye ne nya asɛm ketewa koraa. Spectators wɔn kɔhyɛ England female team no na ɛnya asɛm ketewa koraa na na wɔn mma mmabaawa no akɔ aba na abɛhwɛ anigye a na ɛwɔ England abɔnten so a na sɛ nya asɛm ketewa koraa koraa na sɛ ɛno anigye no na ɛwɔ so na ɛno ɛna England Prime Minister owura no ɛnso no nsɛm pii ɛto mmabaawa no anim a ɔbɔ ɔmo aba so sɛ mmɔde mmɔ ɛna anim tɛm akɔ akɔte England man no ɛyɛ ada England ɔmo nso ɔmo ani aso yɛn ti nsɛm ɔpanin no ɛde tu dwa. Fantastic to see you all and welcome to Downing Street. Yeah, it's lovely here. And I just wanted to say a huge, huge congratulations to you and to the whole team. It was an absolutely amazing victory, and you must have felt the eyes and ears of the whole country on you last night. Thanks for supporting us. You were there at the Euros in 22 in England. Yesterday you joined again with your family. You made history so many times over last night. Thank you so much for having us. Fantastic. An honor to be here. Bye-bye. Bye-bye. Nti wei nsɛm a ɛno a England Prime Minister ɛnso ɛreto mu abɔ no na ɛno a England head coach mmaa no owura fɛn sɛ Sarina Wiegman ɔno nso so no ɛne ɔmo ɔpanin no dididi nkɔmɔ kamakama maa nye ɔno nso so ɛgye abasobɔ de ɔpanin de ma ɔmo na ɔmo nso gye tum a ɔnapɛ de mu sɛ ɔmo yɛ tiefoɔ ɛwɔ dwuma no nso na England captain ɔsɛ sena kan ɛde ma Arsenal abɔbɔ ɛfɛn sɛ Lee Williamson na ɔno nso kasa kakra ɛwɔ dwumadi no ase ɛde nsɛm sei ɛnso atu dwa. I'm in the trenches. I'm holding back tears. Louder. I've been crying all the way down the mile. This is unbelievable. It's probably one of the best things we've ever been a part of. So thank you for coming out. Tell me how, from 3 years ago, this moment is different and what it means. There's lots of ways to win a football match, and we repeatedly did it the hard way. But I think that you can see. Enti wei nsɛm a ɛno ɛkɔɔ so na ayɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ababaawa a yɛfrɛ no sɛ Lee Williamson, ɔno na ɛyɛ captain de ma England mmabaawa no, ne nsɛm a ɔno nso de to dwa nti ɛno a na England mmɔnten so deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na yɛnwura mu wɔ Man U aso na nkɔdidi nkɔmmɔ kakra na Bryan Mbeumo new signing de ma Man U, ɔno nso adidi nkɔmmɔ pii na yɛbisa no sɛ na waba abɛjoin Manchester United, feeling no ɛte sɛn? Yeah, obviously he knew uh, there was like some rumors for me uh, mm. for uh, United. And was he saying, "Come, man, you got to come, you got to come"? I think it's really good to to get to know everyone mm. here because you spend yeah like 24 hours a day with them. So I think it's it's really important. I saw it on your socials. You was with Lenny. I think Kobbie was there as well. What were you training together? No, I just met uh, I just met uh, yeah Lenny in uh, in holiday. So. Enti wei nsɛm a Bryan Mbeumo nso de to dwa nti anɔpa yi yɛnyina so na yɛmfa awudam no nsɛm no nyinaa no ɛmfa nsi Nyankopɔn adom a ɔkyena de aka mu biara no yɛde mu nsɛm ne nsɛm no deɛ ɛdɔɔso aha yɛn ado kyena yɛbɛba na de aka biara no yɛde mu nsɛm ɛde abrɛ yɛn atiefo Medimafo Herbal Center no pɛ ɔka ho bi wɔ so wɔ ani amfa mo ahwan ɛna ebi di amanto yareɛ bi a ɛtew so Mepatwɔ mɛnka sɛ yareɛ wei deɛ ɛno ara na ɛde me bɛkɔ mu. Mepatwɔ fo ani kyerɛ mu wɔ me dwuma Herbal Center na ɔyareɛ no yɛmfa bere nto so na yɛntu aseɛ mfa ma 0244 774 282 na yɛagye wo so. Secure Sanitary Pad ɔbaa abosome akwantuo no ahaa ɛbɛyɛ secure de ama wo. Mepatwɔ mekamfo Secure Sanitary Pad na ɛde ama wo ɛnɛ anɔpa yi. Kasa Mineral Water nso ɛka ho bi. Ɛnɛ nsuo a yɛnom no wofa baabiara nsuo a ɛgye din na ɛgye ne din no ɛyɛ Kasa Mineral Water. Mepatwɔ kɔgye bi na ɛmmoa wo. Nsuo bi wɔ nom a bɛkɔ akɔnom awie no Na afei sɛ akɔ akɔfa yare foforɔ asan de abrɛ wo, kasa mu nnuro a wɔta ɛnte saa, ɛboa wo nipadua no na aduan nso atumi ayɛ kama. Wiem no aboafo no pɔn so asene me da wogudi mu nsɛm no ɛbae. Yɛfrɛ me Safo Kantanka Ransford na deɛ ɛkɔ Facebook a pictures ne videos no nyinaa no show no kama ɛde ma. Nyame adom a ɔkyena nsɛm no yɛ taa hanom deɛ aka mu biara no yɛde mu nsɛm de bɛbrɛ yɛn atiefoɔ mo tie Sompa 106.5 FM. Ma menka biribi kakra. Sompa 101.1, 101.1 FM. Yaba Sompa Sompa. nie. Yɛaduru mpɛnpɛnsoɔ a yɛbɛfa yɛn dwumadie a yɛato din sɛ As It Is, Sɛdeɛ Ɛteɛ Ni. Na saa dwumadie yi, ɛka yɛn dwumadie no mu baako a yɛboa na anɔpa biara ɔman Ghana nneɛma a ɛresisie, nsɛm a ɛrekɔ soɔ, yɛfa bi na yɛkyerɛ yɛadwen wɔ ho. Yɛka mu nɔkware de kyerɛ yɛn ho. Na anɔpa yi, deɛ yɛde reba a yɛreba abɛdi mu nkɔmmɔ no, matwerɛ na mato din sɛ, A Nation Bleeding on the Roads, Ɔman a Mogya Renwunu No Wɔ N'akwan So. Ɛno ne anɔpa yi nkɔmmɔ a yɛreba abɛdie. Abusuafoɔ, yɛma mo nyinaa akye, yɛma mo akwaaba, na yɛakae wo sɛ Aseteese so nie, na ha no yɛ baabi a yɛka nsɛm a ɛbɔ kotodwam, yɛka nsɛm a ɛde mpuntuo ba, na nsɛm a nkorɔfoɔ aworo afa soɔ, yɛaka no tɛw korɔ no, yɛnya adagye dɔ mu sukɔ, buebue mu, pɛnsɛmpɛnsɛn mu, yɛfa mu adesua a ɛde yɛn bɛkɔ yɛn anim. Na ɛnnɛ, yɛreba abɛkasa afa kaa nkwanhyia ho. Ɛno nti na matwerɛ sɛ, Ɔman a mogya renwunu no wɔ n'akwan so. Ɛnnɛ ne nnansa pɛpɛɛpɛ, ɛɛ Ashanti Region, Kumasi kwan no so wɔ bɛ Kumasi Accra kwan no so, Ashanti Region ɛɛ area no mu hɔ baabi. Saviour Churchfoɔ a wɔakɔ nyamedwuma reba abɛnya nkwanhyia. Multiple report kyerɛ sɛ nkwanhyia no na ɛyɛ so die, ebinom koraa ti ate a yɛntumi locate body no ne etire no, yɛnhunu etire no, yɛahunu obi body yɛnhu ne ti. Firi sɛ nsuo bi da hɔ, sɛ akɔtɔ mu o, sɛ ayɛ dɛn o, yɛnhunu. Ɛyɛ awerɛhosɛm bi a ɔman no yɛn nyinaa yɛayɛ dinn ɛna driverfoɔ rekum nkorɔfoɔ wɔ kaa kwan so. Sɛ obi twe tuo na ɔkɔkum obi a, na yɛn ani abere. Driverni deɛ, ɔloodu nkorɔfoɔ mma de wɔn gu kaa mu na ɔkɔkum wɔn wɔ kaa kwan so a, ɛno deɛ yɛamia yɛn ano, ɛyɛ accident. But for me, mehu sɛ ɛnyɛ accident. Ɛwɔ sɛ yɛfa no te sɛ driver no, ɔyɛ wudini te sɛ deɛ a obi twe tuo a yɛ describe no sɛ ɔyɛ wudini no. Saa na ɛyɛ sɛ yɛfa driverfoɔ no. Sɛ obi kum nipa baako na sɛ yɛbɛtwe n'aso mfie du a, sɛ driverfo driverni kum nipa wɔ kaa nkwanhyia mu na sɛ obi kum nipa baako yɛ mfie du a, ɛsɛ yɛkan nipa dodoɔ a ɛte kaa no mu na yɛde ma bia mfie du mfie du mfie du na yɛde ma driverni no na sɛ ɔbɛda mu a yɛde no adom. Ɛfiri sɛ nyansasɛm bi a ɛsɛ yɛka yɛaka. Afotuo bi a ɛsɛ yɛ yɛka yɛaka. Nkyerɛkyerɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ yɛayɛ. National Road Safety yɛ ne deɛ, apolisifoɔ reyɛ wɔn deɛ, MTTD wɔn reyɛ wɔn deɛ, obiara reyɛ n'afa mu deɛ. Still, nkwanhyia no ba a, yɛkum nkurɔfoɔ mma wɔ kaa kwan so. But obiara nni hɔ a ɔreka ho asɛm wɔ ɔman mu. But megye di yie sɛ ɛyɛ asɛm a ɛdi ka na ɛdi tie, enti ɛtwa sɛ yɛka ho asɛm. Yɛntena ase nkosi da bɛn na nkurɔfoɔ a ɛrewuo wɔ kaa kwan so ɛtoɔ bɛtwa? Ɛfiri sɛ, ebia asɛm a meka wobɛhunu no akyirikyirikyirikyiri. Ɛfiri sɛ, wo dehyeɛ bi anaa obi a ɔbɛn woɔ, ɔmfaa saa kwan no mu nwuiɛ. Enti, wonte ne yaw ase. Na wɔn a akɔ bi mu no deɛ, anɔpa yi wɔn ne me bɛyɛ adwen. Apart from sɛ nkurɔfoɔ rewuo, ebi adi dɛm, ne nkwa nna a aka nyinaa no, wadi dɛm. Ɔntumi nyɛ adwuma biem. Ɔno na na ɔkɔ ba na n'abusua didi. Ɛnnɛ ɔno ankasa adi dɛm, ɔno ara ntumi nhwɛ ne ho, ɔntumi nhwɛ n'abusua, ɔntumi nhwɛ wɔn a ɔno na na ɔtɔ aduane ma wɔn die. Kaa akwanhyia nti. Nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so yɛ man yi mu. Yɛn nyinaa nso yɛnim yɛ man mu sɛ yɛyɛ ɔman a nkwanhyia bi sei to na wodi dɛm a, ɔman no nni ahobammɔ biara de ma wo. Deɛ yɛbɛka ne sɛ social security no, ɔman no nni bi de ma wo. Wopira a, woapira afebɔɔ. Wobɛyɛ dɛn o, wobɛyɛ dɛn o, ɛyɛ woa wo case. Sɛ woansrɛ a, wonnidi. Obi a ɔde ne ho, ɔtumi sɔre nante kɔ n'adwuma, kɔpɛ n'ano aduane ba fie bɛdi, kaa nkwanhyia nti, ɛnnɛ wayɛ ɔdesrɛfoɔ. Ebi abubu gu dɛm, obi rehu amane, kaa nkwanhyia nti. But yɛn nyinaa yɛamia yɛn ano wɔ ɔman yi mu. But ade akye bi a ɛwɔ so mpa. Yɛgye tom sɛ wei yɛ asɛm a ɛwɔ sɛ yɛfa no a national emergency crisis. Sɛdeɛ yɛn ani abere a yɛreko galamsey ho, sɛdeɛ yɛn ani abere a NPP ne NDC yɛyɛ campaign gidigidigidigidi yɛde repɛ political power no, ɛwɔ sɛ yɛde saa aniɛdene no ara bi kasa tia sɛdeɛ y'akwan so nkwanhyia no ano bɛbrɛ aseɛ. Sɛ yɛanyɛ saa a, adrɔvafoɔ bɛkɔ so akum yɛn nkorɔfoɔ wɔ kaa kwan so. Sɛ drɔvani no nkwanhyia no si na ɔno wanwu a, wafa ne ho adi. Ɔkɔtena fie miamia ne ho akuro kakra, ne ho yaw no dwo no a, wafa ne ho adi. Ɔtere baabi, kaa no asɛe, kaa wura abɔ ka, ɛno ara ne sɛ ɔkyena ɔsan kɔpɛ kaa foforɔ na ɔkɔtwi. Wowuiɛ a, woawu kwa. Wopiraeɛ a, woapira kwa. Ɛno na mepɛ sɛ anɔpa yi yɛdi mu nkɔmmɔ. Na nea ama asɛm no ayɛ hu n'ano yi ara na ɛyɛ MTTD a ɛwɔ Prosa adwuma no mu, wɔn ne National Road Safety Authority, wɔde a joint report ɛba abɔnten ɛkyerɛ nkurɔfoɔ a ɛfiri January ɛrebɛsi June bosome nsia wɔ 2025 yi mu, kaa nkwanhyia akum wɔn. Ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛnsɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔman no yɛtwa adwo. Ɛsɛ sɛ ɔman no yɛtena ase na yɛsu sɛ abosome nsia sɛ nnipa wei wu wɔ ɔman Ghana mu, ɛnyɛ ɔko, ɛnyɛ yadeɛ na asie ama saafoɔ no rewuo. Kaa nkwanhyia a yɛbɛtumi asi ano na ɛkum saa nnipa wei deɛ a, ɔman no yɛnnyina yie na ɛwɔ sɛ yɛpɛ biribi na yɛyɔ wɔ ho. Akontaabuo no tie, According to National Road Safety Authority, wɔn ne Police MTTD joint report a wɔde baeɛ kyerɛ sɛ January to June 2025, nnipa 1,504 ɛna saa nnipa no wɔahwere wɔn nkwa awuo wɔ kaa nkwanhyia mu. Afei, na saa nkwanhyia nnipa dodoɔ a ɛwuiɛ yi nkwanhyia no, kaa mmaako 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 7,289 ɛna na ɛyɛ involve. Saa kaa kaa ahodoɔ, nkwanhyia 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 ahodoɔ a ɛde owuo yi aba no, na ɛyɛ 7,289. Interestingly, wei no koraa yɛ deɛ yɛakɔ repɔɔte o. Wei no yɛ deɛ yɛahunu because wokɔ yɛn nkuro nketewa no ne mmeammea no bi wɔ hɔ a, nkwanhyia no si a, yɛnkɔbɔ amaneɛ. Ɛno ara ne sɛ nnipa a ɛwɔ hɔ no kyowboi kyowboi na yɛamini kaa no asi hɔ na yɛapagya na yɛde kɔ baabi a yɛde bɛkorɔ. Bebree wɔ hɔ a yɛnkɔbɔ amaneɛ. Wei yɛ deɛ yɛarepɔɔte officially. Afei nnipa 8,300 na wɔapira, they are injured. Nnipa 1,301 yɛ wɔn a na wɔnam kaa kwan ho a kaa bɔ wɔn sɛ ɔretwa kware no mu anaa ɔnam kwan no ho na kaa bɛbɔ no, ɛno yɛ pedestrians knock down, wɔn a kaa bɔ wɔn ɛno no wɔ yakwan so January ɛbɛsi June, six months, July yi koraa na na meka nea ɛsii n'ano yi a yɛse nkorɔfoɔ gyidi Saviourfoɔ deɛ yi, ɛno koraa deɛ koraa nka akontaabuo wei ho. Enti ɛno kyerɛ wo sɛ. Yɛbɛduru December no, na nnipa awuo kaa nkwanhyia nti, na wɔn dɔ reyɛ adɔɔso asene wɔn a yadeɛ kum wɔn, wɔn a atoyerɛnkyɛm kum wɔn, na ɛreyɛ adɔɔso asene no. Abusuafoɔ, dwene akontaa yi ho yie, na sɛ woyɛ akontaa no yie a, wobɛhunu sɛ akonta no a mede ɛɛ wɔn abɔ a mede ato dwa yi, ɛkyerɛ sɛ da koro biara nnipa nwɔtwe, eight people, ɛna wɔn wu wɔ da koro biara mu out of saa nnipa 1000 a eh, 504 no a awuo no. Sɛ woyɛ mathematics no a, on the average no, na kyerɛ sɛ nnipa nwɔtwe biara ɛwu da koro biara wɔ Ghana ha mu. Ɛnyɛ ɛko o, ɛnyɛ yadeɛ mu, na mmom kaa nkwanhyia a yɛbɛtumi asi ano. Akonta no toa so kyerɛ bio sɛ, Yɛrebu akonta no, yɛhu sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, anyɛ bie koraa no, da biara no, kaa mmaako mmaako aduanan, 40, na wɔnya nkwanhyia wɔ yɛn akwan so. Yɛyɛ akonta no bio no nso, yɛhunu sɛ nnipa 46 na da biara, on a single day, ɛɛ, wɔpira. Ana wɔn wɔn nya yes wɔn wɔn pira wɔ yɛ man yi mu a wɔn no ɛɛ ɛɛ kaa nkwanhyia nti ɛde wɔn akɔ atetee aniayadeɛ mu ne ɔhaw mu. Yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ ebio cars yi a yɛde ɛpempem moto yɛ ɛpempem ne nyinaa ɛno na kyerɛ sɛ on everyday no Kaa mmaako baako bɛyɛ 69, 69 vehicles anaa motorcycles, wɔn na wɔyɛ involved ɛyɛ collisions mu ɛwɔ hɔ. Ne nyinaa no gyina mirika dodoɔ a wɔn tuo, mepɛ ntɛm akɔ aba, over speeding. Ebi yɛ adriverfoɔ a awe nsa aboro. Ebi yɛ adrɔvafoɔ anom nnuro a ɛɛ wonom saa aduro no a na ama woaboro, woayɛ tentann te sɛ obi a ɛɛ wanom nsa no. Ebi wɔ hɔ a y'akwan a ɛnyɛ anaasɛ akwan no so indiscipline a adrɔvafoɔ no bi yɛ na ɛkɔ so. Afei ɛɛ adrɔvafoɔ no bi a yɛbu yɛn ani gu ɛyɛ basic simple traffic rules so no, ɛno na ɛde saa nneɛma wei nyinaa ɛba. Driver ni kaa sɛe si kwan mu a, ɔnkɔbɔ amaneɛ. Kaa no sɛe si hɔ no, ɔnni warning triangle na wawura kaa kwan wura mu hɔ, wabubu ahaban na ɔde aba abɛgu kaa kwan no so. Ɛyɛ indiscipline because nyɛ saa na mmara no ka. Mmara no se wo kaa sɛe a, fa warning triangle na si hɔ na wode si hɔ wie a, ntɛm no ara kɔbɔ amanneɛ sɛ ɛbɛyɛ a within 24 hours no, yɛbɛyi kaa no afiri hɔ. Driver-ni ɔnkɔbɔ amanneɛ. Nneɛma a ɛwɔ kaa no mu a ɛhia no, wayi ne sika, watu ne tape, wafa ne duster agu ne kaa ne kɔn ho, walɔke kaa no na wagya no hɔ. Driver bi a ɔreba a ɔnnim, ɔreba huu na ɔno nso de abɛbom guran, waku nkurɔfoɔ ma. Ne nyinaa yɛ indiscipline a ɛkɔ so wɔ y'akwan so. Na asɛm wei yɛ asɛm a ɛwɔ sɛ obi ka na obiara ntumi nka nti no, adeɛ akyea biara yɛreka sɛ yɛntumi ntena ase ɔman mu mma ɔman a yɛte mu no na da biara yɛhwie mogya agu, yɛkum nkurɔfoɔ, nyɛ ɛko mu, nyɛ yadeɛ mu, kaa nkwanhyia mu, yɛkum nkurɔfoɔ ma. Etwa sɛ yɛka yɛn asɛm so a edi ka, na hwan na ɔbɛka? Ɛnyɛ obiara, agye sɛ sompa yi ara na yɛbɛka saa nsɛm yi. Abusuafo, deɛ ama m'ani abere ne sɛ, akonta wei a yɛbɔ, nnipa sei na awuo, nnipa sei na apira no, they are not just statistics. Saa number a mede bobɔ, eh, mebobɔ so nyinaa no, ebi resu wɔ number no akyi. Akwadaa bi papa wom, akwadaa bi maame wom, obi kunu wom, obi yere wom. So they are not just statistics. Ɛyɛ nkurɔfoɔ bread winners. Nkurɔfoɔ kɔyɛ adwuma ba ansa na yɛanya biribi adi, wɔn na ɛwuo saa no. Ɛno nti anɔpa yi, yɛnam akwanya yi so yɛresrɛ sɛ momma yɛnyɛ ahohyɛsoɔ, yɛnni mmara so wɔ y'akwan so na yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛmmɔ yɛn ho ban. Baabi a ɛnni kwan sɛ wotu mmirika, ntu mmirika. Baabi a ɛnni kwan sɛ wogyina, nnyina. Wo kaa sɛe a, bɔ apolisifoɔ amanneɛ na yɛmmoa wo na yɛnyi mfiri hɔ. Ɛka kakra a wobɛbɔ nti, kaa no sɛe a, na yɛagya no hɔ. Anto apolisifoɔ nso, yɛsrɛ mo anidie mu, kwan no a mogyina soɔ no, monhwɛ nneɛma bebree so mfa mma yɛn wɔ kwan no so. Monhwɛ nneɛma bebree mfa mma yɛn. Afei, yɛn temanmufoɔ nso, sɛ wonam kwan so na wohu sɛ kaa bi asɛe si baabi a, twa w'ani frɛ apolisifoɔ sɛ, Apolisifoɔ, mahu sɛ kaa bi asɛe si ha. Anaa, nnɛ deɛ koraa radio station nyɛ na, eh, radio sompa, eh, yɛahu sɛ kaa bi asɛe si ha, baabi a ɛsi no, ɛbɛtumi de nkwanhyia aba nti mommɔ apolisifoɔ amanneɛ. Yɛyɛ no saa a, na yɛn nyinaa yɛreboa ɛkwan a yɛbɛtumi afa soɔ ama nkwanhyia no ano abrɛ ase wɔ hɔ nom. Enti anɔpa yi, Asetes dwumadie so no, nea yɛwɔ ka kyerɛ wo ara ne sɛ, kae sɛ, yɛka sɛ safety a, safety ɛnyɛ slogan. Safety ɛyɛ lifestyle. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ no da biara. Yɛma no yɛ yɛn ahiadeɛ. Ɛnyɛ adeɛ bi sɛ ɛyɛ slogan bi na yɛaka, yɛreka no kɛkɛ. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ yɛn lifestyle. Yɛma safety hia yɛn. Na ɔman bi a safety hia noɔ no, ɛɛ ɔman no, ɔsonsɔn ne ho bɔ ne ho ban nneɛma bebree mu. Ɛnnɛ nso, Asetes dwumadie yɛde bɛsi ha. Stay safe, stay alive. Nyame nhyira wo na te asɛm yi ase na ɛfiri sɛ wei yɛ nkɔmmɔ a university biara mfa mma wo, asɔre biara mfa mma wo, agye sompa. Nti adeɛ bi akye a, tie sompa. Na ha na yɛka nsɛm a ɛde mpuntuo ba wɔ asetena no mu. Adeɛ akye bia ma ɔman no ho hia wate na Ghana man ɛyɛ mea me no yɛ dea. Ɛbɛhyehyɛ so anɔpa yi de ama woɔ. Yɛdi saa nkɔmmɔ no wie nso a, yɛbɛma wo kwan na woafrɛ 0260 196062, 0260 196063 na woabɔ awura mu ɛnnɛ anɔpa yi nso. Na ansa na yɛde nkɔmmɔ no bɛbrɛ wo wɔ ha no, ma yɛntu mmirika na yɛnkaekae wo sɛ woyɛ driverni anɔpa yi, wopɛ sɛ wo kaa a wote mu, kaa no te apɔ, Esiesie ɛma no yɛ fɛ, life ba mu, nneɛma a wode nam a ɔhaw ba a ɛbɛtumi aboa woɔ no, ne nyinaa no yɛ Isaaco Enterprise ɛna wotu mmirika akorɔ. Ɔwɔ original car covers wɔ hɔ, ɛyɛ original ankasa ankasa. Afei car ho nneɛma ahodoɔ bebree a ɛbɛma wo car no ayɛ fɛ na atumi ayɛ road worthy asi ɛkwan so akorɔ no, Wobɛnya ne nyinaa bi. Kaa mu tape wɔ hɔ, kaa mu woofer wɔ hɔ nom. Afei nyɛ ɛno nko, yɛwɔ nneɛma ahodoɔ pii nso te sɛ ɛyɛ wopɛ kaa mu tape Android deɛ no, wobɛnya bi. Hydraulic jack no, yɛwɔ 5 to 50 tons Ɛdeɛ no wɔ hɔ nom. Original seat cover na wopɛ a wobɛnya bi, original car carpet wɔ hɔ, windshield no, wiper blade no wobɛnya ne nyinaa bi. Ɛba no battery no a, yɛwɔ 9 to 21 plate. 9 to 21 plate, na kyerɛ sɛ ebi yɛ akɛseɛ ɛna ebi yɛ nketewa. Woba a, wobɛnya kaa biara deɛ ɛwɔ hɔ nom. Wo kaa no mu, ɛwɔ sɛ ɛyɛ wo freshen mu kama, enti ɛwɔ sɛ wonya air fresher papapa a life wom na ɛbɛtumi aboa wo ama wo kaa no mu ayɛ hwam. Yɛwɔ fire extinguisher wɔ hɔ nom, ɛna yɛwɔ top quality engine oil ahodoɔ, ebi te sɛ Total, ebi yɛ Shell, ebi yɛ Seahorse, ne nyinaa da woba a yɛbɛtumi aboa wo ma biribiara akɔ nkan. Afei ade biara a ɛyɛ kaa ho akadeɛ, kaa ho nneɛma a wohia no, woba yɛn nkyɛne a, wo nsa bɛka bi. Ɛbɛtumi aboa wo ama wo biribiara atumi akɔ nkan pɛpɛɛpɛ de ama wo. Asɛmpa etia, Wadaroma, Tumnikɛ, fa w'ani kyerɛ ɛyɛ Tarkwa Bogoso Junction, ɛɛ Mobic Filling Station nhwɛ anim pɛɛ, ɛhɔ na wobɛhunu Isaaco Enterprise. Wobɛtumi afrɛ no 0244 11 11 53 anaasɛ 0550 251 600. Wofrɛ saa nɔmba yi pɛ, wo da mu, wɔn bɛboa wo ama wo nsa aka nneɛma no nyinaa bi. Internet services, Nansa ne boɔ ayɛ den ɔman Ghana mu, nanso internet baako bi wɔ dwa so a, ɛyɛ internet a ne ho yɛ den, ɛwɔ high speed, ɛyɛ unlimited nso. Wo deɛ ara ne sɛ bosome biara anaa, yes, bosome no so yɛ a na woatua subscription fee no na woda so reuse service no ama no atumi aboa wo. Saa internet a meka ho asɛm yɛ Starlink internet. Ɛwɔ speed ankasa ankasa. Ɛyɛ ma wo game center, ɛyɛ ma wo fie, w'adwuma mu, office hɔnom. Internet a ɛyɛ reliable nie. Ɛtumi fa nnipa bebree so wɔ internet no so, ɛngyame, ɛntwetwe ne mu. Ɛno ara ne sɛ ɛkɔ yɔɔ. Ne hoɔden no, ɛbɔ adwuma ankasa. Nsuo tɔ o, awia bɔ o, mframa fɔ o, internet wei, ɛnte nkɔ. Ɛyɛ unlimited. Ɛgyina so saa. Ɛbɔ adwuma ankasa ankasa. Mesrɛ wo kɔgye bi, ɛbɛboa wo ama biribiara ayɛ kama. Mo a mo Facebook, Twitter, Instagram no, eh, woyɛ active wɔ social media so, wo post post video, wokɔ biebie nkorɔfoɔ video hwehwɛ, wo ankasa nso no, wo wo download nkorɔfoɔ videos a, ne nyinaa no, eh, internet a ɛbɛboa wo, ɛmma wo mmɔ ka yɛ Starlink internet services. Wotɔ internet hundred cedis a, Ɛnni three days na asa. Wotɔ 500 cedis a, worebɔ ka gu. Sɛ fa saa 500 cedis no, wobɛtumi de atɔ Starlink internet no a ɛyɛ unlimited no bi. Wadaroma, bra na yɛnyɛ bi mfa mma wo. Ɛyɛ combo. Wotɔ a, ɛno ara ne sɛ yɛrekɔbɔ wɔ wo fie hɔ na yɛde ama wo. Ɛnya de tare wo dan no ho a, asa. Da biara, ɛtua so saa. Wode bɛbɔ adwuma ankasa na w'ani bɛgye ho. Mepaakyɛw, frɛ number wei sɛ w'ani gye ho a na wɔn mfa bi mmrɛ wo. 0500 050 853, 0500 050 853. Wofrɛ saa number no a, wɔn bɛboa wo ama wo nsa aka bi. Isaac O Hardware ni o, ɔsɛ anɔpa yi yɛnkaakae wo sɛ adansie deɛ ɛho nneɛma dwasuo yɛ Isaac Hardwares. Isaac Hardwares baeɛ yi no, ama adansie ho nneɛma adwadie ayɛ sononko, na obiara di adanseɛ sɛ nɔkwasɛm nie, wɔnom yɛ adwadie mu adikanfo wɔ adansie ho nneɛma mu. Enti no, tu mmirika na bra wɔn nkyɛn, na Nyame yɛ wo adom na sɛ wotumi wura Isaac Hardwares a, wo dan no wobɛwie, wo plot no wobɛkɔ so. Ebia na akɔ hɔ akyɛ efisɛ sikasɛm no mma wo nsam ntɛmntɛm nti no, wontumi nkɔ plot no so ntɛm nkɔyɛ adwuma. Sɛ Nyame yɛ wo adom na wokɔ Isaac O Hardwares a, ɔbɛboa wo. Ɔwɔ strategy bi, ɔwɔ plan bi a ɔde bɛboa wo. Plan no ne sɛ, ɔbɛyɛ estimate ama wo. Woduru floor level a, ɛwɔ ne estimate. Woto so a, ɛwɔ ne estimate. Woduru lentil, ɛwɔ ne estimate. Saa estimate no a ɔbɛyɛ ama wo no bɛboa ma wo ho ayɛ wo ha na woatumi asi dan no ntɛmntɛm. Enti da biara a wo nsa bɛsɔ biribi mu na wode bɛkɔ dan no ho no, wunim sɛ, 'Mereyɛ aduru ha. Meyɛ duru ha wie a, merekɔboa me ho na maba na masan abɛtoa so akɔ ha. Hwie bei, bere tiawaa bi na woasi wo dan awie. Isaac Cole, Hardwares nko ara na ɛboa wo ma wutumi di saa dwuma yi efisɛ wɔn adeyɛ yɛ sononko, wɔn biribiara hyɛ yie ankasa ankasa. Enti w'adaworoma, tu mmirika na kɔ wɔn nkyɛn. Wo ne wɔn nkotu anammɔn a ebetumi aboa ama biribi akɔ nka. Na adansi ho nneɛma a yɛwɔ no, yɛwɔ blocks a yɛn ankasa na yɛatwa. Yɛn blocks no yɛ sononko. Deɛ edi nkan, ne ho yɛ den ankasa. Nea enti a ne ho yɛ den ne sɛ, yɛde quarry dust na cement a akɔ mu kama, awo akyenkyene kamakama paa na yɛde si dan. Katapila koraa fa so a, ɛmpae, efisɛ ne ho yɛ den. Wotumi de si aborosan, wotumi de si ɛdan biara. Yɛwɔ nnadoa a yɛde bɔ dan so, head pans wɔ hɔ, pickaxe wɔ hɔ, shovel, binding wires, paint ahodoɔ, kyerɛ sɛ anything biara a ɛbɛn anaa ɛboa adansie, yɛwɔ ne nyinaa bi a yɛretɔn wɔ hɔ nom. Ɛno nti na yɛyɛ adansie adwadie mu adikanfo wɔ Tarkwa ne ne ntamu ha nom. Enti sɛ woresi dan, wopɛ sɛ yɛsɔpla wo nneɛma a, ne nyinaa da, yɛbɛtumi de ama wo. Yɛbɛyɛ estimate ama wo. Estimate no yɛ FOC, free of charge. Enti no, ɛyɛ a na woaba. Wotɔ nneɛma na ɛboro w'ahoɔden so a, yɛde bɛkɔ akɔgya wo. Afei nso, Nyame abasa a ɛwɔ ne so, n'animuonyam, n'ahobrɛaseɛ nti, wotɔ nneɛma, adansi ho nneɛma wɔ ne nkyɛn a, wobɛsi dan no awie. Nnipa bi wɔ hɔ a, sɛbe, wokɔtɔ adansie ho nneɛma wɔ ne nkyɛn a, ɛda no wontumi nwie da. Mesrɛ wo, kɔ Isaac Co Hardwares na ɔntumi mmoa wo. Wɔn wɔ Ike City, Aboɔso Road, ɔbɛn Akowia Hotel, 0244 11 11 53 anaa 0550 251 600. Nsu pa deɛ ɛɛdɛ, nti sɛ worenom nsuo a, na woanom nsu pa. Nsu pa a ɛwɔ dwa so seesei yɛ Freedom Ark Natural Mineral Water. Nsuo dwodwo akoma. Awia bi abɔ pa ara na ayɛ sɛ woayɛ adwuma abrɛ, wonya saa nsuo wei bi a, wonom a, Wote nsuo no nka wɔ nipadua mu sɛ ama wo nipadua mu nyinaa ayɛ wo fɔmm. Ɛyɛ ma mo a mokɔ mines ase, ɛyɛ ma mo a mowɔ office ahodoɔ, ɛyɛ ma mo a mote store mu a motɔn nsuo, ɛyɛ ma yɛn a yɛnam street so nso a yɛretɔn nsuo. Afei ɛba no wo fie, w'adwabɔ ase, sɛ ɛyɛ ayie, awadeɛ, apontoɔ, hotel ne restaurant foɔ, ɛyɛ ma mo papaapa. Sɛ ahɔhoɔ ba mo nkyɛn na mode nsuo wei bi serve wɔn a, Wɔbɛnom awie akyea wɔn ti ahwɛ nsuo no ho abisa sɛ, Nsuo bɛn nie? Na ɔhunu a, bɛka sɛ, Aa, ɛyɛ nsu korɔgyenn, ɛfiri sɛ nsuo no, baabi a yɛyɛ no no, ɛhɔ yɛ korɔgyenn, ɛhɔnom twa yopoo, ɛhɔnom te. Yɛnam nhyehyɛɛ kwan so, mfidi papa a yɛde yɛ saa nsuo wei, yɛtwe nsuo no nso firi asase no tim na yɛde yɛ. Enti no, sɛ nsuo wei bi ka w'ano a, wobɛhu sɛ yɛwɔ nsuo na yɛwɔ nsuo na yɛwɔ nsu paa. Nsu paa no yɛ Freedom Ark Natural Mineral Water. Anɔpa yi, pɛ bi na tɔ, ɛbɛboa wo. Afei, Sun City, eh, ahweteɛ so, Drill Masters foɔ aseɛ hɔ, ɛhɔ ara na wobɛhunu wɔn. Hɔ na wɔyɛ adwuma no. Wokɔ hɔ a, ɛhɔ fɛfɛfɛfɛfɛ. Wɔn biribiara da yie kama, enti yɛ akɔ hɔ nom. Wobɛtumi nso afrɛ wɔn adwadie kwan so, 0244 534603, 0247 615931, 0247 615931. Wofrɛ wɔn a, wɔn ne wo bɛdi nkɔmmɔ. Yɛde nsuo no bi bɛbrɛ wo. Kae sɛ, Freedom Ark Natural Mineral Water, nsuo yi, ɛyɛ free, enti nom bi na ɛbɛboa wo. Simma 35 abɔ anɔpa yi apa a ɛyɛ nnɔnwɔtwe ho. Adeɛ akye bi a, adeɛ bi akye a, ɛmu nsɛm na yɛde ma woɔ. Na anɔpa yi, sɛdeɛ yɛadi kan aka na woateɛ no, Attorney General, eh, na ɛyɛ Attorney General ɔwɔ Ghana sesei ɛyɛ Yɛwura Dominic Akuritinga Ayine. Na ɔyɛ lɔyani mapa. Wadi Deputy Attorney General pɛn, eh, Ɔmampanin Mills ne Ɔmampanin Mahama berɛ so, na seesei yi yɛasan ayɛ no Attorney General no ankasa. Na na ɔbɛyɛ adwuma no, na case bi wɔ court, Unibank foɔ, eh, The Republic versus Unibank, na saa asɛm no ɛwɔ court. Na ɔbaeɛ no, Unibank no, Onipa a ɛyɛ ne dea ankasa ankasa yɛ Yɛwura Kwabena Dofoɔ. Yɛwura Kwabena Dofoɔ, wayɛ amrado wɔ Bank of Ghana pɛn. Enti sɛ wofa Ghana sika no bi a, wobɛhunu baabi a Governor ne signature wɔ no, yɛatwerɛ Dofoɔ. Wohunu saa signature no a, ɛyɛ Papa Kwabena Dofoɔ a mereka ne ho asɛm yi ne signature ɛno no, ɛfiri sɛ wayɛ amrado wɔ Bank of Ghana pɛn. Ɛna ɔba bɛyɛɛ finance minister nso wɔ man Ghana mu. Enti ɔyɛ obi a ɔyɛ NDC ni mapa, obiara nim. N'ano primaries a NDC foɔ yɛɛyɛ. na ɛyii Ɔmampanin Mahama ma Ɔmampanin Mahama kɔ peree ɛyɛ 2024 aba nti 2023 primaries no a wɔn yɛɛyɛ no Yɛwura Kwabena Dofoɔ na ɔka ho bi. Ɔne Ɔmampanin Mahama na ɛkɔ peree ɛyɛ frankaa no na ɔwieɛ no na ahoɔden akɔdi Ɔmampanin Mahama nsam. Nti ɔnyɛ nipa ketewa wɔ Ghana ɛna ɛɛ obiara nso nim n'adwuma. Ɛba no sikasɛm mu deɛ a wabɔ be. Na ɔno na na ɔte ɔwɔ bank bi a yɛfrɛ no Unibank. Unibank yi na ɛwɔ Ghana mmeammea bebree a ɛyɛ adwuma ɛna ɛka kɔbaa mu. Na ɛka no a ɛkɔbaa mu no ɛna aban dadaa no ɛde wɔn kɔɔ court. Asɛm no wɔ court a wɔadi asɛm no aka ketewaa bi ama yɛabua asɛm no. Attorney General a waba foforɔ yi, Dominic Akuritinga Ayine, ɔse asɛm no koraa n'ani nnye ho sɛ ɔbɛtoa so na ɔman no yɛdi akyire koraa a yɛbɛ yɛbɛbrɛ agu. Ɛna sesia yi nso a yɛrekasa yi, ɛyɛ adeɛ a wagye sika no mu ɔha nkyɛmu aduosia, 60 percent, enti deɛ aka akyire no yɛgyae no a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ. Na ɛno na asɛm no tɔɔ dwa pɛ, Ghanafoɔ see atɔ ɛɛ Attorney General woboa. Wei nko ara deɛ woboa. Nea enti a wɔka sɛ Attorney General boa ne sɛ, wɔn a adi case no akyi ɛfiri berɛ a case no hyɛɛ aseɛ de bɛpem saa berɛ yi, wɔn se, sɛ wobubu akontaa no keka nneɛma no bi si ani tete bi firi mu a, deɛ Attorney General reka no wɔboa. Nea enti a wɔboa no ne sɛ, Ayɛ sɛ Owura Kwabena Adofoɔ yɛ ani DC ni nti no ɔɔpɛ biribi de akata so na wɔde agyaa no kɛkɛ because sesei adanseɛ biaa nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ wɔn agye sika no 60 percent wɔ hɔ. Nipa a n'ano abene saa asɛm wei mu kɛse kɛse paa no yɛ Owura Bright Simons yɛ a ɔyɛ adwuma wɔ Imani Africa. Apart from ɛno no, former Attorney General de nkrataa aba abɔnten a ɛkyerɛ sɛ deɛ Attorney General sesei reka yi ɔboa. Ɛno akyi nso no, ɛyɛ former Deputy Attorney General, Yɛwura Yeboah Tua Alfred, ɔno nso se deɛ Attorney General reka yi ɔboa. Afei wɔn a wɔhwɛ no amanyɔsɛm mu, wɔn a ɛwɔ ɛne DC, ɛne PP afa mu, wɔn nso se Attorney General asɛm a ɔreka yi ɔboa. Na wɔn deɛ koraa bɔ ntrani sɛ, Sɛ Attorney General nsesa n'ano na ogyina so ka sɛ wagyae ɛyɛ Papa Kwabena Dɔfoɔ a, wɔn bɛsa ama no Attorney General ɛwɔ court na waba abɛkyerɛ mu baabi a 60 percent koraa a wɔsɛ wagye no waba abɛkyerɛ mu ɛwɔ hɔ ɛnom. Na nsɛm yi nyinaa no, ɛyɛ n'ano July bosome a ɛwɔ mu yi ne da a na ɛtɔ so 22 ɛna Attorney General ɛbɔɔ Ghanafoɔ nyinaa amaneɛ sɛ Ɛyɛ ade a saa sika no watwam anaasɛ saa asɛm no watwam ɛfiri sɛ Unibank foɔ no yɛ a ɛguiɛ no wɔn case no koraa yɛdi akyire a ɛnkɔ ɛnkɔsi aga wɔ hɔ nom. Na Unibank majority shareholder a ɛyɛ owner foɔ wɔn a bank no yɛ wɔn dea no na wɔn gyina mmara no a yɛtwe wɔn aso. Na AG nsɛm a ɔbɛkaeɛ no sɛ Yɛayi criminal charges no afiri hɔ, yɛrebɛfa civil proceedings na afei yɛde ahwɛ kwan a yɛbɛka asɛm no. Ɛno nti na wɔatwa mu de afi hɔ nom. Na sɛdeɛ madi kan aka no, ɛyɛ former finance minister, ɛyɛ Owura Kwabena Dofoɔ, ɔno na ne ho aba asɛm. Na Attorney General bɛkaa saa asɛm yi na Ghanafoɔ dodoɔ no ara asoa wɔn ano de agu ne so sɛ ne nsɛm a ɔka nyinaa no, akɔyɛ sɛ politics nti na ɔreka saa asɛm no. Sɛ ɛnyɛ politics a, nka ɔno ara nim pefee sɛ ɛwɔ sɛ ɔhwɛ ma asɛm wei yɛdi kɔsi awieɛ wɔ hɔ nom. Na yɛnhwɛ tumi a aban wɔ na wagyina so a wɔde agyae anaa watwitwa saa nsɛm no mu nti no, ama akɔ akɔyɛ biribi sɛ n'asɛm a ɔreka sɛ wɔatua 60 percent no deɛ, anuanom, ɛnyɛ nɔkorɛ. It eh, nɔkwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ eh, Owura Adofoɔ koraa yɛyɛ ɛn, yɛyɛ party ni, nti yɛmfa kwan bi na yɛmfa so nnyae no. Ɛnnɛ, Attorney General nsɛm a ɔbɛkaa yei na ama nkorɔfoɔ retwe no aserɛ ne eh, yɛretwe no aboɔ so sɛ n'asɛm a ɔkaeɛ no ɛnyɛ nɔkware a. ɛwɔ hɔ. Titiriw, sɛdeɛ madi kan aka no, Owura Bright Simons n'ano abene saa asɛm yi mu a ɔreka no dendeenden paa sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nea enti a ɔreka ne sɛ, sɛ wohwɛ Attorney General nsɛm a ɔkaeɛ na wonim sikasɛm mu mpɛnsɛmpɛnsɛnmu, wonim sikasɛm ho akontaabu a, wobɛhunu pefee sɛ, sɛ ɛnyɛ politics deɛ a, ɛnneɛ nea Attorney General reka no ɔboa. Ɛno yɛ Owura Bright Simons ne n'asɛm kɛseɛ paa a ɔreka wɔ ha. Owura Bright Simons san kyerɛ mu bio sɛ ɔne Attorney General yɛ adwene sɛ, sɛ sika no a ayera wɔ wɔn nsam no, sɛ ɛyɛ one cedi a, one cedi no deɛ ebia yɛntumi ngye ne nyinaa, Recovery level no, ɛno deɛ ɔne Attorney General yɛ adwene sɛ yɛntumi ngye ne nyinaa but anyɛ hwee no sɛ sika no one cedi na afa wɔn nsam a, ebia yɛbɛtumi agye 80 pesewas na 20 pesewas no wɔde akɔda mu. Ɛno deɛ ɛbɛtumi ayɛ adwuma but Attorney General wo a kɔsi nkosi, kɔda nkɔda. Asɛm no wo se woatwam. Nea wose woagye koraa nso akontaabuo kyerɛ sɛ woboa, efisɛ nhyehyɛe ne nneɛma no nnuru saa wɔ hɔ nom. Ɛno nso yɛ asɛm a ɛwɔ hɔ. Ɛnyɛ ɛno nko, wɔn a na bank bank nsɛm bank eguguiɛ wɔn yɛakyekye wɔn, baako no yɛ Beige Capital, owura baako no Michael Nyinaku, ɔno nso seesei n'asɛm a ɔkɔɔ appeal wɔ appeal court no, Attorney General asɛm korɔ no ara ɔse watwam, yɛgyae no but unfortunately Ato Essien asɛm korɔ no ara wɔn nyinaa bank no guu da koro, Ato Essien wɔ prison sesie a yɛrekasa yi wɔ hɔ. Ɛno na Godfrey Yeboah Dame former Attorney General de krataa ba sɛ if this is the position sɛ Attorney General ɔte akonnwa so yi ne gyinabea ne sɛ ɔnkɔ ɛɛ ɔntoa asɛm no so ɛnni saa asɛm no na yɛka sɛ yɛyɛ recovery a yɛ ɛmmoa yɛn a, ato asia nso ɔtua sika no bi but wannya nea aka no ammɛka ho no ɛno nti na ɔwɔ prison ɛneɛ saa deɛ a watua sika no bi deɛ a ɛneɛ ɔno nso no yɛnyi no ɛ na ɔmmra fie na ɔno nso mmɛtena because sɛ wokɔ dwa so na ɔtwe ne serɛ mmienu sensɛn hɔ a wobisa baako boɔ na yɛbɔ de kyerɛ wo a, yɛntoa so nkɔbisa baako no a aka no sɛ, na ne serɛ wei nso yɛ sɛn? Enti sɛ wɔn a banking collapse no mu yɛregyae wɔn nyinaa no, ɛnneɛ yɛnyae Ato Essien nso. Ɛfiri sɛ Ato Essien nso no, ɔtuaa sika no bi ansa na yɛde no kɔ prison. Enti sɛ Owura Dofoɔ atua bi, Beige Capitalfoɔ atua bi, na sɛ wɔn nyinaa yɛgyae wɔn deɛ a, it is only fair sɛ yɛbɛgyae ɛyɛ ato Essien nso wɔ hɔ nom. Ɛno nso yɛ nsɛm a ɛdeda ɛha nom. Na yɛfiri he na yɛaduru he, yɛaba abɛduru ha yi? Wohwɛ mu a, between ɛyɛ 2013 ne 2016 no, na ɛyɛ Unibank Ɛyɛ bank kɛseɛ paa a ɛwɔ din wɔ ɔman Ghana mu. Ɛwɔ mmeammea Ghana bebree. Wɔn asset, kyerɛ sɛ wɔn agyapadeɛ a, bank no agyapadeɛ a ɛwɔ, sɛ wobubu ho akonta na wode sika to so a, na ɛbɛyɛ 825 million Ghana cedis. Na ɛɛ anaa ɛno akyi no, ɛnyiniiɛ. pagya firii 825 million Ghana cedi de kɔduruu 2.88 billion Ghana cedi, bank no, Unibank no ne asset no no. Wei kyerɛ sɛ na ɛyɛ adeɛ a bank no ne ho yɛ den, na bank no na ɛgyina n'anammɔn so a na ɛyɛ adwuma 2013 to 2016 hɔ nom. Saa berɛ no, ɛfiri hɔnom ara ba bɛdu 2017 July, na wɔwɔ depositors, nkurɔfoɔ a wɔde wɔn sika akɔto hɔ nko ara, bɛyɛ 400,000. Enti na ɛnyɛ bank ketewa, na ɛyɛ bank a ɛgyina n'anammɔn so paa. Ɛba no bank mu abasobɔdeɛ a, na wɔagyegye bebree wɔ ɔman Ghana mu. Nanso fofie anto ata na wɔadware aba mo. Ne nyinaa ne sɛ, 2015 mu hɔnom baabi na World Bank ne IMF, montie o, 2015 na NDC na ɛte akonnwa so, 2015 hɔ baabi na World Bank ne IMF foɔ ɛka kyerɛ aban sɛ yɛnyɛ nhwehwɛmu. wɔ yɛ banks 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 ahodoɔ no mu na yɛnhwɛ eh, banks ahodoɔ ɛwɔ ɔman Ghana sɛdeɛ wɔn adwuma no korɔ, sɛdeɛ wɔn ahoɔden si teɛ, sɛ ɛbɛyɛ a nkorɔfoɔ a wɔde wɔn sika akɔto bank no wɔn sika nkɔ nkɔyera wɔ hɔ nom. Na saa berɛ no a ɔyɛɛ nhwehwɛmu no, ɔkɔhunuu sɛ ɛyɛ Unibank na n'ahoɔden ahyɛ aseɛ reba fam. N'ahoɔden a ɛreba fam no, na aba fam ara bɛduru mpɛnpɛnsoɔ sɛ, sɛ wobue bank a, sika a ɛsɛ wonya de to akyire na asɛm ba a, yɛde asosɔ mu no, saa minimum adequacy ratio no koraa no, na wɔatra, kyerɛ sɛ wɔnnya. Enti na kyerɛ sɛ bank no, na ɛyɛ adeɛ a n'abasa mu goɔ ara na ɛregoɔ. Ɛno nti, sɛ bank kɔdu saa a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ shareholders no de sika bɛwura mu na yɛatumi akɔ yɛn anim. Wɔyɛe de kɔduru mpɛnpɛnsoɔ bi. Na aban, ɛno akyi na yɛkɔ abatoɔ. Yɛkɔ abatoɔ no na aban sesaeɛ. 2017 aban foforɔ baeɛ yɛ NPP aban. NPP aban baeɛ no ɛna mpanimfoɔ leadership a ɛwɔ Bank of Ghana nso sesaeɛ. Enti Bank of Ghana new leadership a ɛbaa hɔnom no ɛna wɔde nhyehyɛeɛ a ɛmu ɔden ɛbaa ɛbɛtoo bank ahodoɔ no nyinaa so wɔ hɔ nom. Saa berɛ no, ɛɛ wɔn de bɛyɛ afe baako yɛ audit upon audit, yɛyɛ sikasɛm ne bank ahodoɔ no wɔn ho nhwehwɛmu saa ara bɛyɛ afe baako ntam. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu bank no deɛ ne ho ɔden ne deɛ n'abasam agu a yɛampɛ ho biribi anyɛ a nkurɔfoɔ sika bɛyera. Enti Wɔyɛɛ saa ara the whole of 2017 ɛde kɔsi first August 2018 ɛna wɔn license a wɔde yɛ adwuma sɛ bank no, Bank of Ghana kɔgye de firi wɔn nsam. Na na ne nyinaa ne sɛ ɛɛ yɛgyeeɛ no, ɛno na ɛnam soɔ maa bank no ba bɛguiɛ wɔ hɔ nom. Saa berɛ no, ɛyɛ adeɛ a na afotu anaa nea nhwehwɛmu no de baeɛ ne sɛ, bank no sɛ yɛma no kwan ma no toa adwumayɛ so a, ɔhaw no a ɛwɔ mu anaa ɔhaw no a ahyɛ aseɛ ba no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛmmoa the financial sector no. Ɛno na ɛde banking collapse ne clean up ahodoɔ baeɛ. Anyway, obiara wɔ n'adwen. Eh sɛ yɛ spɛnde sika de agu ɛyɛ bank no, yɛ spɛnde sika na yɛde akolapse banks no bi no, na ebinom feel sɛ ɛnsɛ sɛ ɛba no saa, but ɛno deɛ yɛ ɛno another discussion. Yɛtoatoayɛ, yɛtoatoayɛ, yɛtoatoayɛ ara ɛna bank no ba bɛguiɛ. Na bank no guo akyi ɛna ɛhia sɛ Infact ansa na bank no time koraa yɛhuu sɛ bank no yɛ mmerɛ no aban boa wɔn eh, aban ma wɔn liquidity support, aban de sika kɔhyɛɛ mu, saa sika no nso a hwete hwete sam ayera afiri hɔ nom. Nhwehwɛmu no toa so eh, Isaac atena ase nti mebɔ ne tɔfa na yɛbɛwura saa nkɔmmɔ wei ara mu nti no eh, other details ɛbɛba. Sika a bank no ara nkurɔfoɔ sika akɔgu hɔ, yɛse yɛde abobɔ besea, yɛnhu. Ahoɔden no kɔ fam. Bank no asɛm ne sɛ, aban a ɔwɔ hɔ saa berɛ no aban de wɔn nka, wɔn kɔntratafoɔ bi abɛgyegye loans, wɔn nya ntuaeɛ nti sika no bi wɔ aban hɔ. Yɛabɔ, yɛasɔ wɔn asene ama wɔn sika, yɛsɔ wɔn asene ma wɔn sika a, ɛno nso sika no ani adane. Ɛɛ, nhwehwɛmu no toa so ka sɛ, shareholders ne owners no a bank no yɛ wɔn deɛ no, wɔn na na sika no akɛseɛ dodoɔ no ara akɔ akɔdidi wɔn nsam. Na ɛno nso yɛ adeɛ a ɛkɔfa a ɛyɛ ɔhaw ba. Ɛno na ɛnam so ma yɛkyekyee nnipa binom. Ɛ, ɛ, at a point in time, Owura Adofoɔ nom nyinaa gye toom sɛ ampa sika no bi wɔ wɔn hɔ na wɔbɛtua. Enti on what basis ɛna Attorney General se saa asɛm no koraa merit biara nni nti n'ani nnye ho. wɔregyae mu, wɔatua 60 percent a Bright Simons nom de document abɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ sɛdeɛ Attorney General ɛreka wɔ hɔ nom. This raises question about Oral. Oral NDC de yɛ campaign sɛ obiara a ɔman sika kɔdi ne hɔ yɛbɛgye, Operation Recover All Loot. Ɛbaa no sɛn na nnɛ Operation Recover All Loot akɔ akɔdane Operation Free All Looters? Ɛno yɛ asɛmsɛbɛ. Sɛsi a yɛkasa yi no Isaac Atrans, Isaac good morning. Good morning me nua. Na wapom te sɛn? Nyame ada wo ma me ho yɛ. Party mu nso yɛ bɔkɔɔ. Party National Democratic Congress. Ɛmu yɛ bɔkɔɔ ɛwɔ Tarkwa Nsuaem abatoɔ mpɛsoa so ha. Very well. Na mefa w'akwanya yi so na memfa nkyia soronko ɛma Tarkwa atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɛm sɛ w'afidie ɛkɔ akyiri paa ebinom ɛrehwɛ yɛ wɔ Facebook ne adeɛ. Nti mɛfa w'akwanya yi so na makyia wɔn. Na masan de nkyia soronko afiri yɛwura His Excellency Ghana Manpanin John Dramani Mahama hɔ ɛne aban anaasɛ ɔso yɛwura onumnyamfoɔ Sheikh Salif Issa Taylor Tarkwa Nsuaem abatoɔ mpɛsoa so mmarahyɛbadwani ɛne the finest MC aban anamsini anaasɛ aban krakye panin a ɔwɔ yɛn mansin mu ha Honourable Ebenezer Kobena hɔ ɛde abrɛ Tarkwafoɔ nyinaa. Na maka sɛ akyea ne mbui nneɛma ahyɛ aseɛ ɛrepagyapagya. Ɔman no ahyɛase a ɛrekɔ n'anim, na dodoɔ no ara nso ahyɛase a wɔrebɔ wɔn bra sɛdeɛ ɛsɛ, na nnwuma nnwuma nso ahyɛase a ɛrepagyapagya. Nti ɛyɛ dɛn ara a, aban no n'anisuadeɛ hunu no, obiara bɛnya mu kyɛfa baako baako baako. Very well. Yɛda ase bebree. Eh, party chairman mo atumi abɛduru. Ɛnora I think sɛ wɔn kɔdii dwuma bi wɔ Accra. Eh, yɛ koraa yɛ fa feed no wɔ ha eh, ɛne neɛ ɛkeka keka ho. Wɔn atumi abɛdu? Mepakyɛw, ɛm sɛ dwumadie no sɛdeɛ ɛsi teɛ no, eh, ɛnyɛ baabi, yɛse baabi a, mpanimfoɔ se baabi a aboa no yɛkyekyere no wɔ no, ɛhɔ ara na yɛsiane no. Nti baabi a yɛsum afidie wɔ no, ɛhɔ ara nso so na yɛyi aboa no wɔ. Nti baabi a obi asum afidie wɔ no, ɛwɔ sɛ wotumi dane wo ho. Sɛ woansan wo ho amfiri nneɛma bi mu a, ɛyɛ a na ɛha adwene. Enti baabi a mmea ahodoɔ a nnuanom no anaasɛ wɔnom a sɛdeɛ wɔn akɔyɛ wɔn ho sɛ huruhia a mogya mpa wɔn tirim kɔtenaeɛ a wɔka nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ no, ɛnnɛ afidie baako nso so a ɛno nso te sɛ mo afidie yi ara nso so no, wɔakɔtena saa afidie kronkron no so ara na wɔnom asa wɔn ti na atumi aboa and it is true saa na ɛwɔ sɛ ɛba mm. because obi ntumi mmɛtena kasafidie mete wɔ afidie so mentumi mmɛkasa saa traa na menkɔ mm. tɔ de yɛn mekasa a wobisa me sɛ asɛm a meka me nyina soɔ ne sɛ mm. ɛdeɛ bɛn na ma bi evidence na mede akyerɛw sɛ sɛ na ɛteɛ ba yɛn sɛ nkyerɛfoɔ binom wɔ hɔnom a sɛ obi bɛtena wɔn kasafidie so na sɛ ɔkasa pɛ na yɛgya ne traa na ɔkasa Because ebia saa nipa ko yɛne no wɔ twɔka bi anaasɛ deɛ ɔreka no yɛne no wɔ interest bi wɔ mu nti. Ɛno nti ɛho bɛhia sɛ yɛka sɛ President Mahama ka asɛm bi ɔse when a myth are being told for a very long time it becomes the truth. Sɛ ntorɔ wo kaa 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 na sɛ onua korɔ no ammɛyi ne ho ano a na nkurɔfoɔ reyɛ agye adi sɛ ɛyɛ asɛm a ɛyɛ nokorɛ. Saa na yɛde yɛɛ papa JJ Rawlings. Saa nso so na yɛde yɛɛ papa President Mahama ne first administration. Nti seesei a no yɛntena ho obiara ntwa ntorɔ nka nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ mfa ngu obi ho fi ne yɛn nnye yɛn ani. Ɛno nti na osuafoɔ ɛɛ yɛwura ɛɛ ɛɛ party chairman anaasɛ titenani a yɛde ma Nisi Amenyekuo wɔ mpɛsoa so ha no ɛne aban nanmusini no wɔn ato anaasɛ wɔn afiri ha a wɔn kɔ akɔ akɔyi nsɛm no ano wɔ afidie no so. Ɛnɛ nso so menim sɛ ɛɛ mo sister station a ɛyɛ Power FM nso so wɔn bɛ kasa wɔ hɔnom a ɛbɛboa na yɛatumi ayɛ dɛn. Na na ebi reka sɛ ɛɛ Ɛyɛ nipa no a he who alleges no, ɔno na ɔprove. Enti nipa no a ɔno kɔkaa asɛm too chairman so, ɔkaa asɛm too MCE so, ɛne ɔ obi a yɛka asɛm, nea ɔkɔkaa asɛm no, ɔno mmom na ɛyɛ sɛ ɔkɔ yi n'ano wɔ hɔnom. Na wankɔyi n'ano a, te sɛ deɛ nnora na chairman mo ka sɛ, sɛ wanyɛ ayi a wɔbɛsama no anaa wɔasama no mpo ne nea ɛkeka ho yi. Ɛɛ, ebinom ka sɛ, sɛ nipa no mmom na ɛyɛ sɛ ɔkɔyi n'ano nti sɛ ɔno ankɔyi n'ano a, mo deɛ montena fie, montwɛn, monkɔ court na monsama no nipa no na ɔmmɛkyerɛ nea enti a ɛwɔ sɛ ɔkɔyi ano na wankɔ ankɔyi. Wɔn a wɔka saa no nso, sɛn na wobɛsi areply wɔn? Ɛɛ, sɛbio, ɔman no a yɛwɔ mu no deɛ, ɛɛ, kabimam kabimam no, ɛwɔ obiara ne sɛdeɛ n'adwen, na, n'adwen, na, ne nsusuiɛ si teɛ. Si teɛ. Ɛɛ, ntafo a yɛawo wɔn mu ɛnnɛ yi ara koraa nso, obiara ne n'adwen sɛdeɛ ɛsi teɛ. Nti no, me, I don't dispute them, but deɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, Nokorɛsɛm ne sɛ, onua korɔ no wobɛtumi ahyɛ no ketere sɛ ɔmmra mmɛka. But yɛse you can force the, the horse to the river side but you can't force it to drink. But you can only go there and to, I mean, disprove that allegation. Na wode no afa mmara kwan so na eh, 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 atemmu adwumakuo no atumi aba bɛma no akyerɛ sɛ deɛ ɔkaeɛ no eh, ne sɛnti anaasɛ n'asɛm a ɔka no nyinasoɔ bi wɔ mu anaasɛ nyinasoɔ bi nnim. Sɛ kɔba sɛ atemmu adwumakuo no na ɛbɛtumi hyɛ no tumi hyɛ no ma no tumi ka nokorɛ a ɛwɔ mu a, na sɛ kɔba sɛ nyinasoɔ biara nni mu a, na ewiase afa no nyinaa hu. But mo station yi deɛ, sɛ bio, sɛ mebɛtena ha na meka nsɛm a ɔnyɛ nokorɛ na mesɔre kɔ a, wontumi nhyɛ me sɛ mensan mmra mmɛtena ha nkasa. Na mmom deɛ ɔteeɛ ante, na mmom deɛ ɔhunuiɛ nso ahunu. Ɛno nti na ɛho hia sɛ Deɛ ɔbɛtena ha so kaa saa asɛm no, ɛwɔ sɛ me nso mebɛtena na meka saa asɛm yi na meyi me ho ano. Mebɛtena na mekasa tia NPP foɔ a, the following day you call my following my fellow party members na wɔn nso abɛtena ha aka wɔn asɛm. Ɛno nti na in all the time politics na ɛnyɛ one side. Nti no, deɛ wobisaeɛ no deɛ nokorɛ ɛte saa, nanso so ɛho hia sɛ wobɛtumi aba bɛsan wo ti wɔ nsɛm bi a yɛ a na binom twa ntorɔ fa ho. Okay. Isaac, ɔwaka no awie no, yɛnwura the main issues no mu. Owura ɛyɛ one of the campaign strategies a ɛyɛ adwuma boa MP, eh, sorry, NDC paa in the last election. Na Ghanafoɔ dodoɔ no ara nso ɛte aseɛ sɛ yɛntumi ntena ɔman mu mma nnipa kakraa bi wɔn mfa ɔman no agyapade na nnipa dodoɔ no nsɔfa. Nti yɛ sɔpɔte project bi a yɛfrɛ no sɛ ORAL. NDC foɔ binom koraa yɛ worried sɛ ɛbɛpem saa berɛ yi ORAL mu yɛntumi mprosecute obiara. Afei NDC foɔ bi koraa yɛ worried just like other Ghana foɔ ɛyɛ worried sɛ looking at this Attorney General ne actions and inactions no anhwɛ yie a ɛbɛ render ORAL useless. Ɛmma the euphoria, the enthusiasm, the strength a amanfoɔ de hyɛɛ Owura mu no, ɛbɛma ne nyinaa ayera ɛfiri sɛ looking at ne ne behavior because cases koraa a na ɛwɔ court dada, yɛfiri wɔn nyinaa. In other words, nea Attorney General ɛka ne sɛ adanseɛ papa biara nhyɛ da nni hɔ. Saa cases no nyinaa nso ɛne nsɛm a Ora boaboa ano no nyinaa no ɛyɛ ayɛ similar. For example, Ola nneɛma a Ora ɛhwɛ bi no yɛ obi a watɔ ɔman asase legitimately, obi a sɛbio ebi a contractual issues bi ne nneɛma bi no, wohwɛ nneɛma a Ora no target no a, ɛyɛ similar to cases a Ɛwowɔ bank a attorney general regya wɔn de ama binom abɔ hu sɛ anhwɛ yie a na attorney general wei wama oral no anyɛ success sɛdeɛ yɛrehwehwɛ no. What do you make of eh the chief prosecutor a ɔreprosecute the agenda of a party a ne botaeɛ ne sɛ ɔbɛ prevent loot, ɔbɛ prosecute looters na wɔn mmom agyae looters? Yow, medase. Ɛyɛ asɛmbisa a mifii sɛ ɛyɛ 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 paa sɛ nnɛ me ara mɛtumi abɛtena w'afidie so ha a wobisa me saa asɛm wei. NDC amanyɔkuo, sɛdeɛ wo ara wodii kan kaeɛ no, yɛkaa sɛ nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔnom a sɛ moto aba ma yɛn ma yɛba abannwa mu a yɛbɛyɛ. Na yɛkae one of our source of funding sɛ Nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a wɔabɔ man no korɔ no, wɔn wɔ na yɛbɛgye sika no yɛde ayɛ dɛn? Yɛde abɔ man ho bra. Na kwan ahodoɔ bebree wɔ nom a yɛbɛfa so a yɛabɛgye sika no wɔn hɔ. Bi wɔ nom a yɛde bɛgyina mmara ano na mmara ne wɔn adi. Mmara no nso so no, mmara no a ɛyɛ atemmuo adwumakuo no a wɔn ne wɔn bɛdi no nso, mmara no bɛtumi aka sɛ wɔmfa sika no mmra. Mmara no nso bɛtumi aka sɛ yɛmfa wɔn nkɔto afiase. Mmara no nso bɛtumi asan aka sɛ wɔmfa yɛmfa wɔn nkɔto afiase na yɛnsan so nyi sika no wɔ wɔn hɔ. Nokorɛ. So ahu? Botaeɛ no nyinaa ne sɛ yɛama sɛ yɛba abɛkyekye nkurɔfoɔ ne adeɛ a nnyinasoɔ bi anim. Yɛn mma yɛba a yɛbaeɛ no ne sɛ sika bi akɔ akɔdi obi hɔ wɔ kwati kwan so bi a ɛnyɛ biara no yɛbɛgye. Me ne wo kasa yi, ɔsomafoɔ no baeɛ no watu anammɔn ahodoɔ bebree. Right. Mmara, sɛbio, mmara yɛ mmara. Mmara nso so ɛhia nhwehwɛmu koranyee. Woanhwɛ no yie na sɛ woanyɛ nhwehwɛmu a ɛyɛ koranyee na wokɔfa asɛm bi to obi so a, anhwɛ yie koraa na woasan afa ho koraa abɔ ɔman no ka. Because we have what we call judgement debt a yɛbɛtumi ayɛ dɛn agye wɔ hɔ. Ebi koraa mpo defamation of character yɛbɛtumi ayɛ dɛn agye wɔ hɔ. Ɛno nti no aban anam anaasɛ atemmuo ate ɛɛ aban atemmua panin no. Ɛne ne ne nsusuiɛ nyinaa ne sɛ ɔbɛpɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛgye sika afiri nkurɔfoɔ bi a wɔadi sika hɔ. Ɛdi kan, ɔbaa abannwa so na ɔhunu sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ abandadaa no aban mu a na wɔabɔ ɔman no korɔno. Ɔde wɔn fa kwan ahodoɔ bebree so a in security system no, eh, intelligence ahodoɔ a wɔn gather yɛ through the security agency no, wɔn make sure sɛ those people, some of them yɛbɛ detain wɔn na yɛayɛ wɔn ho nneɛma mu nhwehwɛmu na yɛahunu sɛ Sɛ bio, nneɛma no a aba abɛtɔ dwa sɛ wɔabɔ ɔman no ho bra bɔne no, ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ebi wɔ hɔ koraa no, Auditor General, aban abadwakuo a wɔyɛ nhwehwɛmu na wɔde saa nsɛm no ba abɔnten. Atɛmmua anaasɛ aban ananmusini no anaasɛ aban krakye panin a ɔyɛ atɛmmua panin no ne deɛ a ɔyɛ ne sɛ ɔgye nkrataa no na wayɛ nhwehwɛmu afa ho sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. And all these things, he realized that there is some a little bit of truth in those things. Mm-hmm. Ɛne sɛ ɔde yɛ dɛn, ɔde kyii party ɛ ɛ abandadaa no mpanimfoɔ binom gum. Ebi te sɛ yɛn nua Wontumi mm. ɛkɔ mu sɛ wabɔ ɔman no korɔ no, wabɔ ɔman no, wadi ɔman no aborɔ. Yes, we saw how he damaged the uh, the, the lands and na natural resources of Ghana. Mm. Yɛhu sɛdeɛ ɔsi involving nsɛm a wɔn kaa sɛ wa causing money laundering money or those things. Mm. Aha. A ama ɔman no ɔman no anya din papa. Yɛhu saa nneɛma nyinaa. Ɔde ne kɔtum mmerɛ kakra bi and apart from that he was released and the investigation continue. And so on ma yɛn nua Adu Boahen the same thing happened. Snit the same thing happened. Megye di sɛ anamontuo a ɛwɔ sɛ ɔtuo no ɛno ara na wafi ase a ɔretuo no. But adeɛ baako a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ aseɛ ne sɛ sɛ anuanom wei a wɔn de wɔn kɔgyina mmara ɛɛ mmara no yi so wɔn gye too mu sɛ one mabɔ ɔman no korɔ no ɛtɔ so mmienu mayɛ krado sɛ mɛtua na metua sika no aso ama Wɔn ɔman nye no. ntom o because Adubuan bɛpem saa bere wɔ se That is it. charge a yɛde abɔ no biara no That is it. ɔ But ɛnyɛ onipa nokorɛ. baako pɛ ɛna mahu senate panin no ɛna waka sɛ ɔno deɛ wagye ato mu sɛ wabɔ ɔman no korɔ no nti wayɛ krado sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtua and you see after accepting the fact sɛ wobɛtua ɔman no ɛka wabɔ ɔman no no eh, it doesn't end there. Mm -hmm. eh, how are you going to pay? Have you made any effort? Woatua bi anaasɛ nhyehyɛe no te sɛn ne adeɛ? That is the process that must continue. Bɛsi saa mmerɛ yi, aban no mpanimfoɔ bebree a yɛ wɔn abɔ ɔman no korɔ no nyinaa dodoɔ no ara nnya ngye ntom. Owura no ne botaeɛ a na ɛwɔ hɔ ne sɛ obi a wabɔ ɔman no korɔ no anaasɛ wagye wɔn agyapadeɛ biara no yɛbɛgye afiri ne hɔ. Yɛn nua Kwabena Dufour, ɔyɛ NDC amanyɔkuo ni mapa. Ɔyɛ NDC amanyɔkuo ni ba mapa. Aban dadaa no pɛn soɔ na wɔn de no kɔgyina mmara no. Ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Bɛsi wɔn pɛn so wɔn de firi aban mu. I think it was somewhere 2018 na wɔn guu ne bank no ɛna wɔn hyɛ ase pursue no at the court. Bɛsi sɛ wɔn de firi aban mu wɔn antumi angye pɛso aba koraa amfiri Yewura Kwabena Dufoɔ hɔ amma ɔman no. Wɔn antumi angye mpɛso ama mmienu baako koraa amfiri no amma ɔman no. Ɛtɔ so mmienu so mmoa ahodoɔ a wɔde bɔɔ ɔpanin no na dodoɔ no nso so kyerɛ sɛ ɛni nnyinasoɔ papa biara because you see uh, Kwabena Duffuor has caused financial loss. You said Kwabena Duffuor has caused financial loss. You didn't say he has caused loot. He has, he has not he has steal the nation or he has stolen the resources of the country. But he has But caused sɛ financial loss. Wabɔ ɔman ne ka. Ɛban ne ka no wabɔ Ɔmo no. a yɛgyeli wɔn nyinaa no were causing financial loss to the state na the same financial loss na. And that is the, why I said say have they accepted that they indeed cause financial loss? The first thing. Second thing, did they also accept to pay back ɛka a wɔn abɔ ɔman no anaa? Yes, bi te sɛ Ato Essien, ɛɛ Capital Bank, Ato Essien, the same charge. Yes, the same charge. Te sɛ Kwabena Duffuor deɛ. Yes. Omekii effort etua sika no koraa bi. The last payment a ɛyɛ sɛ about sɛ 900 million bibi a na ɛyɛ sɛ otua no, ɛno na wantua nti a ɛɛ wɔn ɛde jaili no Very yi. good. Nti Very no good. ɛɛ ebinom yɛ argument sɛ sɛ Attorney General feel sɛ sɛ yɛ yɛ focus ɛyɛ recoveries deɛ a ɛneɛ owura bi te sɛ Ato Essien ɔno nso yɛ payment no bi nti no ɔ qualify for sɛ yɛbɛgyaa no. Thank you very much. You see, ɔn sɛ mekasa meka asɛm bi sɛ, sɛ obi ka sɛ obetua sika a, ɛwɔ nhyehyɛe a yɛde to ho. Sɛbi ɔman a yɛwɔ mu no, mmara kyerɛ sɛ, sɛ obi de wo ka na sɛ nipa no make attempt sɛ obetua sika no bi a, yɛmfa no ntom. True or false? That is how the law says. Obi de wo ka na sɛ nipa korɔ no make attempt sɛ obetua bi na watua bi ama wo, wode no kɔgyina mmara no na sɛ mmara no clarify sɛ yes, watua bi ama wo. Watua sika no bi ama wo. Wagye atum nso sɛ nhyehyɛe wei ABC wei na ɔde bɛtua sika no. Ampa so so ɔgu so a ɔtua a, mmara no nkyekyere no. Sɛ mmerɛ no duru na sɛ wantua a, ɛna mmara no bɛsan asan ne no adi foforɔ sɛ ebia wabɔ ne tirim pɔ sɛ deɛ aka no ɔnyɛ dɛn, ɔntua. Besides, this prosecution of Ato Ato Essien no, it started within the NPP era. We shouldn't forget that. Ɛhyɛ aseɛ wɔ NPP aban ne pɛn so. Ato Essien is never involved in any political activities. Sɛ yɛnim saa. He is never involved in any political activities. Na Ato Essien pɛn na ɛhyɛ aseɛ NPP aban no bɔɔ no kwaadu a wɔde no ɛyɛ dɛn atum upon ne commitment a ɔde tuaa saa sika no bi nyinaa ne adeɛ no. It is not the same as at the era of the NDC. Because yɛde mmara na ɛyɛ adwuma. Okay. You get me right? Nti that time na yɛ deɛ na wɔde yɛ adwuma? The same mmara no na yɛde yɛ adwuma. But you see that is why I said sɛ Ɛ, mmara korɔ no, mmara no sɛdeɛ mmara no si teɛ no, mmara korɔ no ara no, ɛtɔ da yɛtumi twa mmara no ho bi de yɛ daseɛ. Right. So ahu? Yɛtumi twa mmara no ho bi de yɛ daseɛ sɛ wei deɛ ɛnte saa, nanso so wei deɛ ɛte sei. Ɛno nti na medii kan maa wo scenario sɛ, Ato Essien paid a bit. Did Ato Essien pay before he was jailed? Yes, otua yɛ ansa na yɛ jaili no. Good. Wɔn maa no, I think sɛ three payment tranches. Good. Nti the last payment no a odi Thank fɔɔso you. yɛ no, Thank you. ɛno na wɔn yɛɛ Thank dɛn you. ɛjaili Thank no you. no. So the last payment he defaulted. So ahu. Ɛno nti na mɛka sɛ ɛtɔ da a mmara no sɛdeɛ ɛsi teɛ no ɛyɛ ɛyɛ so dicey sɛ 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 wei sɛ wobɛtumi atua ka to a level a mmara no aso sɛ aban no regye sika no wɔ wo hɔnom na woyɛ wo ho te sɛ matua bi nti mentua biom a mmara no tumi san dane ne ho ɛna wodi foforɔ. Ɛno nti na ebinom ka sɛ even though in the case of Owura Dofo deɛ yi a Attorney General ka sɛ wɔn atua 60 percent yi, 60% no koraa Bryce Simons no ma dispute sɛ deɛ Attorney General ka no nyɛ nɔkorɛ. But be as it may, wɔn ka sɛ ɛwɔ sɛ nka yɛma ɛyɛ criminal proceedings no continue te sɛ Ato Essien deɛ no ara. Because Ato Essien deɛ na criminal proceedings no ɛrekɔ so da biara na ɔkɔ court, ɔnya sika no a na ɔde kɔ court na yɛ record na yɛte firi mu ne nea ɛkeka ho no, ɛno boa yɛn ma ne tua no ayɛ sɛ nhyɛ bi bɛdaa ho. Ɛno nti na last one wantua no a court ɛtumi jaili no no. Enti bi te sɛ Owura Adofoɔ deɛ yi no, Attorney General sɛ ɔne no ayɛ nhyehyɛeɛ. Sɛ ɔne no ayɛ nhyehyɛeɛ a, ɛsɛ still nhyehyɛeɛ no pass through the criminal process no ara. Da a yɛhia no wɔ court sɛ da sei fa sika no bra, da no ɔde kɔ, the next tranche da sei fa bra na ɔde kɔ, the third anaa the other time fa sei bra. Ɛno bɛtumi ama nka enforcement aba mu kyɛn how a Attorney General ayɛ no yi. Mepakyɛw, ɛho sɛ ɛyɛ a meka sɛ, ɔnti na na meka sɛ ɔho, sɛ obi ɛyɛ n'adwene tintintin sɛ ɛka mabɔ ɔman no ka ansa mɛmmɔ ɔman no ka mentua a, that is when such procedure becomes valid. Ɔho, ɛno no wode ne kɔ na mmara no mmom ahyɛ no keteree. But sɛ onua korɔ no gye tom, we have what we call arbitration. Wotumi ne nipa no tena ase. So ɔho, ɛyɛ nhyehyɛeɛ, magye atum sɛ mɛtua, ɛnokorɛ, mmerɛ sei, mmerɛ sei, mmerɛ sei, mɛtua, mɛtua bi. When that attempt happens, wanhwɛ yie koraa wode kɔ court a, court no koraa bɛtumi aka abɔ wo kwaadu sɛ wama no waste ne time on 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 that person. Nti Isaac, because this ɔn sɛ te sɛ deɛ woka yi. This offer yi a woka yi, how many people na ebenya saa offer no? So is it a new norm bi a Attorney General de ba ɔman Ghana mu sɛ okay, mɛtumi ada asɔre na masi Tarkwa abɔnten na makɔbɔ korɔno. Mebɔ korɔno a na me ma negotiate with nipa no a mabɔ no korɔno no sɛ oh wei deɛ yɛn settle no out of court even though mabɔ wo korɔno deɛ but yɛn settle no out of court mɛtua no da sei, da sei, da sei. Eh, is it what Attorney General ɛreka? Anaa sɛ obi bɛtumi aka sɛ mabɔ korɔno yɛde me akɔ court but mepɛ sɛ me plea sɛ sika no momma me brɛ na mentua no sei, mentua no sei anaa me me compensate sei ne sei ne sei. Is that the new norm a ɛreba anaa? Eh, deɛ ɛteɛ ne sɛ, you see, sɛbio onua korɔ no a ɔbɔ ɔman ɔman no korɔ no no, ne intention a ɔde bɔ ɔman no korɔ no ɛte sɛn? He wanted to gain gain benefit on adeɛ a ɔreyɛ no, nyɛ saa? At the end of the day, sɛ obi bɔ wo bosea, ɔsan bɛtua ma wo, obi nso bɔ ɔman no korɔ na wosan gye ne saa sika no wɔ no hɔ a, it means what he was aiming for, he couldn't achieve it. What yɛ amekyɛ no ase, he couldn't achieve it. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ nyinaa sɛ asɛm no a wabɛtɔ dwa no, obiara mfoa ase sɛ ɔma obiara mmɔ ɔman no korɔ no. But sɛ me mabɔ ɔman no korɔ na yɛsan gye sika no firi me hɔ a, To be frank with you, it will not encourage me. Mm. Politicians anaasɛ mpanimfoɔ dodoɔ sɛ na abɔ ɔman no korɔ no a yɛatumi agye afiri wɔn hɔ. Mm-hmm. That is the first question we need to ask ourselves. Ɛno ne adeɛ a wɔsi yɛbisa yɛn ho mm. sɛ mpanimfoɔ dodoɔ sɛn ɛna yɛatumi agye afiri wɔn. Ɛtɔ so mmienu, amanyɔkuo bɛn ɛna atumi agye wɔn ara ne nipa. Mm. Ah, wɔabɔ ɔman no korɔ no atumi aka si ne bo sɛ mmea me nipa asom asi ano ɔbɛnten. Wɔabɔ ɔman no korɔ no. Na mmom aban no korɔ no ɔbɔeɛ no masan agye no biom. Mm. How many political parties? Even com One, political party bɛn na ayɛ like bi? the NPP. Political party bɛn na ayɛ bi? The NDC has done that. Ɔyɛ no hefa? Sɛdeɛ Owura Kwabena Dufoɔ. Mm. Ah, mm. Ɔbaa yɛ NDC aban no ankasa n'asɛm no ɔnyɛ interested nti wabɔ ato agu koraa ɔnyɛ hwee wɔ no hɔ. Mm. Wate aseɛ? Mm. The NDC government and the attorney general agye to mu sɛ yes, biribi saa kɔ so na mmom wɔaklemi sika no bi. Mm -hmm. Deɛ woka asɛm bi sɛ onua bi kaa sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛnyɛ nokorɛ sɛ saa amount no. Bright Simons, Imani yes, Africa. Imani Africa, yes. But I stand to be corrected if Imani Africa they proved with evidence mm. sɛ ɛɛ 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 nokorɛ sɛ wɔntumi angye saa sika no mm. mfiri ne hɔ. Mm-hmm. But as as I'm talking to you eh, medi kan ka even when you take somebody to court mm. ah, owing you 10 billion in front of the court so kyɛm sɛ even every day I will pay 1 Ghana cedi, 1 Ghana cedi, court ni bɛ gyaa no. Okay, nti in and, this case. And for that matter. And for that matter. It depends on how you negotiate with the person. Wobɛtumi ama obi akɔ akɔ dem na sika a wopɛ no koraa wonya. You get me right? Right. Ɛnyɛ NDC aban ne botaeɛ ne sɛ yɛba bɛ harass nkɔfoɔ abɛtete nkɔfoɔ ne adeɛ. If that is the case, nka Wontumi kura nka yɛ nyaa no. But the NDC na sɛ Wontumi yɛ nyaa no, Wontumi is on bail. Deɛ meka ne sɛ when he was in prison. No, yeah, when, in prison when, no. When he was reminded. Aye, Mmerɛ a wɔde to remind no, anka yɛbɛpa akɔniasɛ bi a ɛbɛfa so a yɛbɛma no akɔ dɛm te sɛ deɛ yɛwura akofoɔ de yɛ Tsatsu Tsikata ne ɛyi wɔn mo aka. Nti o de let's come back na mi misa question wei sɛ wohwɛ mu a ɛɛ sika sɛ na Attorney General agye ɛfiri owura Duffuor hɔ. Based on Attorney General na ne statement ɔkan yɛn no, ɔsɛ wagye mu, is it 10% or 60%. 60%, very good, 60%. Sɛ Attorney General aka sɛ wagye mu 60% a, it is up to the Attorney General to prove and he has also explained it. So he has also explained it. Has the finance minister claim say they have not collected that amount from him? That is different. So finance minister ɛnka biribi asa. Ɛna obiara nso ntumi mba mbɛ disprove yi sɛ ɛnya nokorɛ sɛ saa sika no yɛ ɛyɛ yɛn gye with this evidence A, B, C, D. So ɔho even Bright Simon ankasa kura ka sɛ ɛyɛ 10%. That was what he said. Is that not so? It means an effort has been made. Mɛ bɔ ana yɛ nokorɛ? Ɛnokorɛ. That is good. That is why I keep on saying say aban bɛn na etimi aba? That is the first thing we must look at. Aban bɛn na aba wɔn ara ne party And that 10% na ɔka no koraa no, ɛyɛ ɛbrɛ a case no hyɛ aseɛ no, wɔn asset a na wɔn wɔ a wɔn kaa sɛ yɛ asset wei, landed asset wei, yɛde asi ano, mo tɔn a mo de tua, ɛno na ɛ ɛ form the 10%. Nti no ɛne na ama Bright Simons ɔka sɛ Attorney General sɛ wagye 60% ɛnyɛ nokorɛ. And don't forget that. And this asset no limited liability. And this asset na ɔɔka no, ɛnyɛ Attorney General wei baa na wɔn bɛgye wɔn de ekodi ekosi awowa. Ɛyɛ bere a case no hyɛ ase in the last administration no ɛna wɔn de saa landed property no. Is that what Bright said? Ɛ ɛde landed property sɛ wohwɛ na analysis na ɔyɛ ne nsɛm na ɔkyerɛkyerɛ mu na ɛɛ ɛconfirm ɛno. Nti no ɛno na ama ɔno challenge sɛ Attorney General 60% no nyɛ nɔkorɛ no. For me, what I can say is that yɛwura Duffuor company no ɛyɛ limited liability. Ɔmo wɔ resources a sɛbio mmara no anaasɛ limited liability nkyɛ sɛ adwuma no a woyɛ no wowɔ resource and asset a sɛ kɔba sɛ kampo ba a wobɛtumi ɛde saa agyapadeɛ no ɛde ayɛ nsianan ɛde atuatua wo ka. Do you get me? And the minister anaasɛ attorney general no so aclaim sɛ 60% has been taken. Nti saa 60% of it no, sɛ ebetumi ɛde atua saa kan no deɛ, so do we continue to, I mean, do something wrongly? Whilst the person has negotiated with the attorney general on how he is going to pay. Deɛ wɔsɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ ne sɛ yɛma attorney general ne mmerɛ to pursue the case anaasɛ to pursue the collection of the amount of money, because esi a me na ɔka sɛ sɛ wode ne kɔ ɛɛ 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 asɛmdibea na sɛ asɛmdibea no koraa ma no guideline so ɔnfɛ ntua sika no a, he is not going to court and do that payment. Is that not so? He is not going to court and do that payment. He will pay it in account of the Bank of Ghana. Is that not so? Nti sɛ saa na ɛte a, Bank of Ghana sɛ Ghana aban consolidated. Yes, consolidated fund. Nti mm. Ghana aban na manage consolidated fund. Nti if that's the case a, adan nti ɛna yɛ dispute asoafo n'asɛm ɔkan no? That, because of the political nature of no ɛne the persons involved, ɛna nneɛma amanfo ayɛ worried kakra has to do with the fact that sɛ attorney general wey take office no, ne success story ɛyɛ freeing NDC related persons. Ebi ni deɛ hin? Ebi ne Ato Forson case no, ɔno na efiri wɔn. Collins Dada case, ɔno na efiri wɔn. Opuni case, ɔno na efiri wɔn. Ni ɛne others ɛka ho a wa file nolle prosequi sɛ ɔnyɛ interested in them. Aha, nti ɛne na ama amanfo ayɛ worried sɛ it is an agenda bi a NDC ɛ pursue sɛ obi a ɔyɛ related NDC expose biara no na n'asɛm wɔ court biara no, yɛbɛgyae no. Ɛne na ama Ghana fo ayɛ worried. Otherwise, nolle prosequi nye wei ne the first time a yɛafɔ You know yɛafile bi. Something ɛni kwan sɛ yɛyɛ worried ɛwɔ saa asɛm no mu. Deɛ ntina mi ka sɛ ɛni kwan sɛ yɛyɛ worried ni sɛ we voted for a government for good 8 years. They came and level allegation against all those people. They couldn't retrieve a pesewa for the country. What shows that the case had merit? Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ saa nsɛm no na ɛwɔ nyinasoɔ? Mpatsɛ wote deɛ meka no ase? Besides, deɛ ɛno no, NDC aban no, upon sɛ aban no file nolle prosequi against those cases no, there is somebody a ɔwɔ amenyekuo no mu a aban no atumi retrieve some amount of money from that person. Ɛkyerɛ wo sɛ aban no nyɛ yiyim. That is what we must we must know. Listen, yɛ mɛ mpɛ sɛ wotie adeɛ bi. Ɔsɛ where is the 60% money state retrieve from before? Franklin Cudjoe asɛm ɔkan yi no, ɔno no na ɔsɛ Simu anaa Franklin Cudjoe? Franklin Cudjoe ask attorney general. Okay, nti wei yɛ Franklin Cudjoe. Yes. Ɛna nea na mɛka no yɛ Bright Simons. Ɔmo nyinaa wɔ Imani. The same Imani fo na. But wokan adeɛ na asɛm a ɔkan yɛn na ɛba fam a, ɔsɛ founding president of Imani, Franklin Cudjoe, has asked the attorney general whereabout of the 60% of the money that state retrieved from the finance minister, Dr. Kwabena Duffuor, who is also founding member of default Unibank. But deɛ ɛ mepɛ sɛ wote ase, yɛn nyinaa yɛte aseɛ ne sɛ sɛbio saa sika abotin a yɛ yɛka ho asɛm yi, aban no gye a ɔma mmɛka anaasɛ ɔma mmɛfa sie sika no ma mmɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ sika no enu nie, obi anhwɛ. Aban no gye sɛ sika no ɛkɔ ɔman fotuo mu, ɛno na yɛde siesie ɔman no. Ba yɛbɛnya document a yɛbɛtumi de akyerɛ sɛ wayɛ payment, because Ghana ha woyɛ payment a, wonya receipts of payment. Nti no sɛ attorney general ɔyɛ interested in media no, biribi ani a na waba media mu abɛka no. That is why I'm saying sɛ. Ɛwɔ sɛ nka ɛnora o defend anaasɛ o explain ne nti a ogyae dɔfoɔ no, na nka obetumi de supporting document akyerɛ ama ayɛ adanse na Ghanafoɔ aka sɛ oh, na ɔde asilence critics. Ɛnha dwen. You see, as sɛ wa monitor aban wei ni hyehyɛ yɛn na you see, akɔyɛ sɛ de sɛ ana biribi ba a anaasɛ biribi si a, we first of all announce it to the whole Ghana ansam yɛ gauge nsɛnkyerɛfoɔ na yɛakyerɛkyerɛ nneɛma baako mmienu bi akyerɛ mo na yɛde adaseɛ ne ade akyerɛ mo. I believe the minister will do that, but sometimes it passes through the information ministry with regards to this receipt asɛm adeɛ a yɛka ne adeɛ no so ɔho. And aban ɛso anaasɛ aban kasamafoɔ no ɛna mpɛn bebree na no yɛ a ɔde daseɛ no ɛyɛ dɛ ɛkyerɛ. Getting a receipt for these things is not anything ɛyɛ difficult. Wa wo nim sɛ aban sɛ aban ka sɛ get you get a receipt for you with this thing, it is not anything difficult. But deɛ ehia ne sɛ ɛnokorɛ sɛ sika no aban no bɛgye na ɔde ayɛ dɛn, ɔde abɔ ɔman no ho bra. If the government had any interest in this Duffuor's case a, sanka aban no bɛtumi aka sɛ Wɔn all the sevens ne nyinaa no yɛhu mfomsoɔ bi a obi aho ne yɛabɔ agu ɛno so so ɛ. Ɛno so ɛ. But effort has been made showing that the government has made effort a okay. o retrieve some amount of money from one of those people a aban dadaa no yɛ dɛn e prosecute wɔn no. And besides saa aban deɛ mepɛ sɛ yɛte aseɛ no sɛ ɔn you see, sometimes the NPP foɔ no pɛ sɛ wɔn this compare this to the administration. Dabi wei waba ba bɛkye. For wei no yɛ deɛ Attorney General aka na yɛ analyse wei deɛ, look like NPP nyɛ NPP na yɛ allege. Oh, but they have I've seen their minority, wɔn nso wɔn asɛm wɔn aka fa. Wɔn sɛn? Ti ɛɛ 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 yɛfɛ ni sɛ Attorney General ne press release, ɔse in a press release issued today, Tuesday, the Deputy Attorney General, Justice Srem-Sai, announced a nolle prosequi had been entered in the case titled The Republic versus Dr. Kwabena Duffuor, seven others. Though the law does not require the Attorney General to explain the basis, mm. though the law does not require the Attorney General to explain the basis of such a decision, the statement noted that the move was made in the interest of transparency and public accountability. Mbagya ɔde akyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pɛrepɛre wɔ anaasɛ emu bɛda hɔ fan na yɛbu nkontaeɛ akyerɛ ɔman no. Nti the case was one of the several stemming from the state financial sector reform launched in 2018, which aimed to hold individuals accountable and recover losses to the state. Botaeɛ a gyina so no ne sɛ we want to recover what? Losses to the state. Nti sɛ yɛsi yɛ recover losses to the state na aban dada na ntumi a recover a pesewa for the country, na sɛ aban foforɔ aba na ɔno ara ne nipa watumi a recover about 60% of ɔno ara ne ɛsɛ de ama ɔman na, why don't we embrace the government sɛ wayɛ adeɛ? Ɔno ankasa n'aban mu koraa, nipa koraa ɔwɔ hɔ dedaadaa no koraa no, wantumi angye pɛso ama koraa ama obiara ɛpɛn koraa. Yɛmi ne wo kasa yi, NDC aban baa yi na wɔn ankasa nkurɔfoɔ no binom koraa abɛgye atum sɛ nokora mu adi bɔne. Mi ne wo kasa, finance minister koraa po, ɔmo aban no koraa abɔ ɔmo kɔ adu koraa, ɔmo nhu no. So you see, the effort of fighting against corruption, aban ni a wɔte so yi, wayɛ, watu ho anamɔn, because you don't expect me tie o, in a normal circumstance no, nka yɛbɛfa ne sɛ me a ebia me ni abɛn mu no, me na ɛwɔ sɛ me ba na me bɛgye ebia me wo na wo abɛn mu no, anaasɛ wo a wo abɛn mu no, wo na sɛ me yamba bɛgye wo na wo abɛn mu wa protect wo nkurɔfoɔ no, me na ɛwɔ sɛ ma bɛgye na me de bɔ ho bra ma wobɛtena so mfie 8, wɔntumi anye mpɛ so aba koraa firi me me nkurɔfoɔ a wobɔ ɔmo kɔ adu ho. Yɛkɔ yɛ nhwɛ, yɛba abɛn mu, yɛ nhwehwɛ mu fa asɛm no fɛ da, we realize sɛ ɛyɛ ɔtan hunu ne adeɛ. Woka biribi fa ɛɛ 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 finance minister yɛwura Ato Forson ho, and it came out publicly sɛdeɛ ɔsoafo a anaasɛ abatambuafo panyin, sɛdeɛ no wɔsi recordings ɛbaayɛ, sɛdeɛ wɔsi ne Jakpa ɛhyehyɛ sɛ yɛmmɔ panyin no so mmoɔ abɛkora nnyinasoɔ bi anim. It came out publicly a ɔno ankasa koraa du baabi koraa no, he got fed up with the case. Nti saa asɛm wei na sɛ yɛka sɛ yɛde toto saa asɛm wei mu sɛ ɔsomafoɔ no se nnyinasoɔ wɔ mu ansa ɔsomafoɔ no se nnyinasoɔ nim a, na nyɛ yie, ɛsiane sɛ owura bɛyɛ successful. Yes, owura will be successful. Because nipa baako a menka sɛ ɔyɛ NDC ni, but ne nneɛma a ɔyɛ yɛ much related to NDC, ɛyɛ Oliver Barker-Vormawor. Ɔyɛ one of the persons a ɔpromote owura paa na ɔexpress fear nso sɛ looks like owura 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 nhwɛ yɛ anankosi aga. Mpakyɛ, ɔn sɛ medi kan ka sɛ ɔman no a yɛwɔ mu no, obiara wɔ n'adwenkyerɛ. Sometimes my own party can do something, I may not side with them. But you see, they are the leaders, they have the interest, they have what can help the nation. There are so many ways to kill a cat. So ho me nua ɛyɛ fɛ ne sɛ Vormawor, ebia na sɛdeɛ ɔno nso pɛ sɛ ohunu ne fa ne sɛ yaba yɛakyekye nkurɔfoɔ nyinaa agu party, yɛakyekye NPP foɔ ne wɔn a wɔn abɔ ɔman kɔ no agu ɔman jail, but that isn't the case. But Isaac, wogye ni sɛ nea Attorney General yɛ yi, ɔbɛma corruption ayɛ akɔnɔ? Because all that I need to do ne sɛ menyi me yam na menwia ɔman no na ma invest na ma nya profit out of the investment no, yɛkye me a na ma kɔ plea, me plea bargain a na yɛaka okay, currently mɛtumi atua 60%. Metua 60% wie a, Attorney General bɛka sɛ okay. The important thing is sɛ yɛ yɛ botae yɛ recoveries nti no matua 60%, 60%, eh, 40% na aka no deɛ eh, memfa me ho nkɔdi. Already ma invest sika no anya mfasoɔ. Are you not sure sɛ yɛ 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 ma corruption koraa ayɛ akɔnnɔ? Yɛmma no nyɛ akɔnnɔ on that extent. Because da bi a meka sɛ ɔho, you see, Hwɛ sɛ yɛde obi akɔ police station anaasɛ yɛde obi akɔ court, wawia bankye, wawia brɔde, bɔɔdeɛ, so ahu. Wo ne no kɔeɛ no, ɛɛ ɛɛ sɛ onua onua korɔ no agye atum, bɔɔdeɛ no, ɛno nie, mabɔ korɔ no, na mmom menyɛ bi no koraa no, menyɛ biem koraa no, judge no tumi hwɛ n'anim ɛde kyɛ no. Is it true or false? Mm, ɛyɛ true. Ebi asi bebree. Judge no koraa tumi hwɛ n'anim ɛte mfie dodoɔ a ɔsɛ ɔde ma no no so. Is it true or false? True. It's true. Ɛwɔ sɛdeɛ mmara no si teɛ. What we are talking about nti na ɔsoafoɔ no kaa sɛ mmara no nhyɛ ɔsoafoɔ no ketere koraa sɛ nka ɔmmra mmɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ ɔman no deɛ nti a watu saa anamɔn. Nanso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pɛrepɛreyɛ ɔne emu bɛda hɔ fann nti ɛna ɔtuu saa anamɔn no. Nti deɛ woka yi Ɛno no nkyerɛ sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ corruption bɛyɛ akɔnnɔ. Esiane sɛ, you see, sɛ me mete ha yi, menim sɛ mebɔ ɔman no korɔ no, ah, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ saa ɔman no korɔ no a mebɔ no, it is to this amount of 100%. Sometimes, eh, interest, aban no bɛtumi agye agye interest koraa aka ho. You get me right? Aban no bɛtumi agye agye interest koraa aka ho. Isaac, yɛbɛkɔ ahoma no so sɛsi aba, ma memisa wei ansa na yɛakɔ. Ɛɛ. Menkaa sɛ kyɛrema wontumi di fɔ but menim sɛ Yoko ɔwɔ Yoko foɔ nsam ɔwɔ Yoko bail so sɛsiɛ yi. Yɛnfa no sɛ Yoko a charge no yɛde no akɔ court yɛ charge no yɛayɛ nhwehwɛmu mede yɛ mfantoho o aba abɛda adi sɛ eh wayɛ mfomsoɔ atia ɔman no. Ɔba sɛ ɔbɛ plea bargain, wayɛ ready sɛ ɔbɛtua 60 percent of that bargain a, aban bɛgye anaa yɛbɛ jaili no? Aban nni hɔ sɛ ɔbɛ jaili obiara, that is what we must know. Sɛ aban wɔ hɔ sɛ ɔbɛ jaili obi a, anka senate panin no a ɔkaa sɛ eh, wayɛ mfomsoɔ, wabɔ ɔman no korɔ no, wayɛ krado sɛ ɔbɛtua no, anka aban abɔ, ajaili no dada. First of all, he has admitted he has admitted that he has caused financial loss to the state. Deɛ yɛpɛ sɛ obiara hunu ni sɛ sɛbio sɛ mete yɛ mebɔ korɔ no na sɛ mebɛka ma obiara te sɛ mabɔ korɔ no a one ɛtumi te me integrity so. Obiara nso nni hɔnom a ɔpɛ sɛ ɔbɔ ɔbɔ to that extent. Sɛ aban yɛ saa, sɛ attorney general yɛ saa, wonnye ni sɛ morebu mmara a yɛfrɛ no causing financial loss to the state no so? Ɛfiri sɛ saa mmara no ɛnni hɔ kwa. In the minds of the framers of the constitution no, saa mmara no wɔ hɔ sɛ o, e, obi yɛ saa bɔne no bi a, yɛde mmara no bɛtwe nipa no aso What does the ama what does the mmara no. mmara no the, the, Ɛm, what ɛ, does the ɛ, law says? The law says sɛ obi a ɔbɛyɛ willfully causing financial loss to the state biara no, ɛɛ, pa, yɛn punish wo. Punishment no can be sɛ yɛma wotua sika no. You use the word can be sɛ. Meba, yɛma wotua sika no anaa yɛ jail wo anaa to both. Wate Very aseɛ? good, very Na good. ɛha no, ɛnyɛ nipa no na o decide the terms of punishment no. Ɛyɛ the court of competent jurisdiction ɛna obe decide the terms of payment no. Is that- Nti nipa no Is ntumi that, mmɛka is that, sɛ. is that what the law says? Sɛ uh, court na wɔ sɛ o determine. Yes, that is the normal uh, practice in the Ɔsɛ woka, justice wose system. It is the normal practice. In the justice In the system. justice system. Ɛnyɛ wo a wabɔ korɔ no no, wo wo na wokɔ kyerɛ sɛ mawia mobile phone wei, mesrɛ mo, ɛɛ mongye mo mobile phone na menkɔ me baabi. Ɛ ɛne nka yɛnkye In nipa my, in my bebree. earlier statement, I said sɛ ɔho hwɛ court na ɛwɔ nom no anaasɛ asɛmdibea na ɛwɔ nom no ɛyɛ bea bi a sɛ kɔba sɛ tintirintirinti ɛba a ɛhɔ na yɛ finalize no wɔ. Right. You get me right? Right. Yɛtumi nya asɛm yɛde kɔ court in the course of uh, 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 proceedings no anaasɛ in the, in the course of sɛ yɛredi asɛm no mu no yɛtumi ba fie ah, ma yɛhyia ɛtoto anobabayɛ ɛma ɛtɔ yie yɛtumi kɔ withdraw case no firi court. True or false? Ɛnyɛ ebi na esi yɛ a yɛfɛ ne sɛ ɛɛ ɛɛ yɛn nua wei ɛɛ yɛfɛ ne sɛ ɛɛ former attorney general ɔpɛ yɛ sɛ ankɔbɛpɛ asɛm bi atia. Kwabena ɛyi yɛfrɛ no sɛ Ato Forson yi a expose no na. But he didn't do the right way because but, he was the attorney general. But with this, it's quite different. Isaac, because the point is, we know attorney general are filing nolle prosequi. Nolle yes. prosequi is different from nolle prosequi simply means attorney I'm general interested. interested. Yes. Nti no, ɛyɛ different from nea wokan. For example, sɛ yɛdi asɛm no aduru baabi, prosecution team ɛna defence team no, wɔn nyinaa agree before a judge in a court sɛ at this point of the case no, yɛn nyinaa yɛ agree sɛ we want to do out of court settlement a, ɛno wɔ hɔ nom. But ɛno koraa no, I don't think sɛ saa out of court settlement no ɛyɛ much involved ɛwɔ criminal cases mu, because criminal case biara no, ɛyɛ the republic versus saa nipa no a wayɛ criminal. Nti wohwɛ dofoɔ no deɛ yi a, ɛyɛ the crimin the republic versus Unibank anaa Duffuor and seven others. Nti ɛma anything a ɛyɛ criminal biara no, yɛnka ne fie. Wate ase? Yɛnka ne fie. Anything criminal biara, yɛnka ne fie, yɛka ne court. But the case was in court. Aha, na attorney general kɔ file nolle prosequi. And the attorney general is representing the state. Yes. Attorney general is representing the state. Mmara no ma no kwan sɛ ɔbɛ file nolle prosequi. Ɛno nti na ama Ghanafoɔ draw conclusion sɛ it is because these people are NDC foɔ ntia. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. That is why. Other people ɔmo cases wɔ court no, yɛ emu ɛn yɛn ti sɛ attorney general ba yɛ wa file nolle prosequi. Attorney general ayɛ file nolle prosequi because the due diligence that they must do, they have not done it. One, some of them and a lot of them has not accepted that they have caused financial loss to the state. Nti if they have not accepted and they have not agreed on certain terms and demands that the government, the state want from them, how will the us how do you expect the attorney general to file a nolle prosequi? Meda ase. Saa question a wabisa no, yɛmfa ma atiefoɔ na atiefoɔ mɛkyerɛ mu ɛwɔ ha ɛnom 0260196062, 0260196063. Wofrɛ na wakyerɛ wadwen ɛwɔ ho, fi sɛ wo nso woka ho bi. Kyerɛ w'adwen, ɛfiri sɛ woka ho bi. Right, yɛnkɔ ɔfrɛ ni a ɔdi kan aba ahoma no so. Good morning. Yeah, why? Wo din ne baabi a wokasa fii? Ah, why? No, no. Come on. Nyame adom, yɛn ho yɛ paa. Ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Ah, why? Ma sanda wa tibiam. Na eh me no me to point of correction. Ɔsɛ NPP ba yɛn plan di one state amfiri obi ho. Eh Ato Essien. Kata sa Ato Essien, ye sika bi firi no hɔ. But hyehyɛ a ɔne aban no yɛɛ no, wɔ bu so. Date nso a wɔn afa mban sɛ yɛ no. Ata nti Ato Essien yɛ sika bi firi no hɔ. Ɔsɛ NPP ba ATS yɛn plan di pɛ so a amfiri obi ho. Point of correction, Ato Essien yɛgye sika bi firi no hɔ. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmienu, saa ɛfa na deɛ ato ne ɔtoka no, mmara na ɛyɛ adwuma o. Ɔno attorney general ɔntumi fa no pim, ɛsɛ ɔkɔ court. Ɛne na obisa na ɔto aso hɔnom no so onim a, ɛsɛ ɔde kɔ court na court mu nkɔ kasa no ma attorney general. Ɛnyɛ sɛ attorney general n'ankasa ɛde nolle prosequi a sɛ Ghana nyɛ interested in the case again. Point of correction, ɛsɛ ɔde kɔ court na court no judge no ɔde tɛn na awo no nso onim a, maame ka kyerɛ no mɛda asɛn no pa. Yɛn sɛ da ase no wode a wode baeɛ. Good morning, good morning. Okay, wantumi anyina. Wobɛtumi afrɛ na waba so bi ade akyea bi a yɛma kwan na waba so aba abɛkyerɛ w'adwene. 0260196062. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Mefrɛ Peter kwan abɔ so. Yɛfrɛ me Dan. Meda ase, ma yɛntie o. Ɛgya, wohu ade a ɔman mpanyinfoɔ bi yɛ. Wohu sɛ yɛn na yɛwɔ fam no a, biribia ne yɛn ho deɛ. Wonyɛ case kakra bi ne yɛde wokɔ. Wei ɔmo nenanenam ho saa. Me deɛ ka me nko a, sika deɛ wodi a, sika na wodi. Ne bo na ɛsɛ wotua. Na ɔbɛtua kwan fa a. Sɛ sisi a sɛ yɛka kyerɛ sika no a wodi no, ɔntua ho interest a. Wobɛhu sɛ amanyɔfoɔ no nenam ho nenam ho saa. Ne kyerɛ sɛ kwasia na ɔmode yɛ yɛn. Ɔho. Wei nyinaa ɛnyɛ ɛnyɛ ɛyɛ bɔne. Yɛ menka hwee. Yɛda ase bebree, mɛnka bio ampa. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Awo ne bɛma gya ketele. Meda ase, ma yɛntie o. Papa, wo sɛ afei ne bɛma ti a ɔletwe. Ahu sɛ adena nipa no yɛ n'ɛwa a ɔnyɛ woyɛ NDC ni. Bɛyɛ dɛ otum kɛsɛ nipa adeɛ na ɔnyɛ. Sɛ NPP abere so afei nso sika no otua bi o. Wosɛ na attorney general former attorney general na ɔreka ɛwɔ papers ni otua bi. Sɛ na sɛ ɔlayɛ wosɛ wankasa ɔka mo wampo kan sɛ sika no sɛ otua bi. Sɛ wantumi ntua nyi na ɔmo de no kɔto prison no. Ɛne sɛ apolisifoɔ ampa sɛ sika no wantua mpo a sɛ ɔntua nwie. Ahu, wei na ɔbaeɛ a wabɛyɛ afiri hɔ, wei deɛ ɔsoma yi metumi nni akyire. Na sɛ abankyekyere yɛ nkyekye no, woka no sɛ onipa yɛ NDC ni a, anaa ɔyɛ NPP ni a, ɛsɛ asɛm yɛ obiara na ɛsɛ ɔgye sika mpo a, ɛsɛ wotumi nyina tu gu. So ehu a, baabi a dɛm kyekyere ɔman deɛ, na sɛ ebi gyina hɔ a na egyina o. Ahu, baabi a saa wei kyekyere ɔman deɛ a, na sɛ ebi gyina hɔ a na egyina. Nti na n'ado na n'ado na n'ado nyina nti ɔno de adeɛ ayɛ papa ma ama no n'abusuafo ma bɛyɛ ni. Oh, Nyame hu yɛ mmɔbɔ, why? Amen. Good good morning. Okay. Eh, obi anya mmaeɛ. Wo nso wobɛtumi aba na waba abɛkyerɛ w'adwene. Right. Enti yɛgu so a yɛrekɔ yɛn anim. Adeɛ akye bi a, ha yɛ Sompa eh, 101.1 FM. Yɛne ɛyɛ ɛne DC na atena ase ɛnnɛ anɔpa yi. Yɛwura Isaac Atenoto na ɛredi nkɔmmɔ yi. Wednesday bia yɛne no tena ase na yɛdi nkɔmmɔ. Isaac, afrɛfoɔ no kakra bam nti ma mentie wo. Deɛ ɛdi awieɛ na yɛnkɔɛ. Ɛɛ sɛdeɛ sɛ. Okay, wei deɛ to break ma memfa last one na yɛn yɛnkɔ ɛwɔ ha. Good morning. Apo wɔn. Nyame adom, wo din ne baabi a wokasa fi. Mfefe tabute fɛ mi Charles. Meda ase bra Charles ma yɛntie o. Ade ɛkɔ so Ghana man mu deɛ ano ɔden o. Mm. Because edi sɛ edi NPP saa na yɛbɛ sɛ ɔman o. Meyɛ meyɛ ɛdi ɛdi ti pii ɔmo ade a mɛ ɛyi ɛmi fɛn fɔn yɛn deɛ ɛyi koraa obiara yɛ bɔnɛ yɛ twɛ so. Nti yɛ na ɔmo yɛ saa ɛ ɛ NPP fɔ yɛ bibi sɛ ɔmo tia twɛ ɔmo tia twɛ ɔmo aso ana. Ha? Metin sɛ bye bye bye. Yɛda ase Nyame nhyira wo. Asɛmpa etia. Isaac yɛnkɔ yɛ yɛde ɔfrɛ dwumadie no asi. Ɔsoafoɔ no ɛm sɛ ɔrehyia krataa bi ɛna meka yi ɔse as may be recalled the public versus Kwabena Dufour mm. and seven other cases formed part of a broader set of prosecution arise out of the financial sector clean-up exercise mm. which the state has been undertaking since the year 2018. Mm-hmm. Yɛte kurom ha o. Mm. Na yɛhia nine nine is it nine nine million Ghana cedis. Mm. Na yɛde arevamp those banks ne adeɛ nyinaa. Nso aban bɔ kaa ɛkyen saa de gu banks nyinaa. Mm. Na yɛn nyinaa yɛwɔ kurom ha. Mm. Obiara nka hwee. Mm. Today we've come back to realize sɛ yɛamma sɛ yɛbɛgugu nnwuma NDC aban amma sɛ wɔbɛkyekye nkurɔfoɔ agu mu anyhow. In the case Is that your kura, in the position? case Is kura, that meba o, NDC position sɛ mo meba. mmɛkye obi angu mu? Me se we are you didn't come with the mentality sɛ yɛde wapayɔ ɛba bɛkyekye nkurɔfoɔ agu mu. Ɛno deɛ koraa Ghana mmara mma mo kwan. That is it. Na monni saa tumi no That so. is it. If we are to do that, ɛbɛma ɔman no abɔ. Saa na NPP foɔ yɛɛ sɛ wɔn bɛyɛ wɔn pɛn so a, mekae sɛ wɔn de ɛ ɛ pursue that of ɛɛ fɛn ne sɛn Ato Forson a Nyame nkyɛ adeɛ ɛɛ ɛɛ ɛbɛtɔ dwa a yɛn nyinaa yɛteeɛ no. But the NDC we are not for that. We came purposely sɛ obi a ɔbɔ ɔman no korɔ no bi a yɛbɛgye sika no afiri no hɔ. Sɛ yɛn wura Kuffo Addo anaa Doctor Mahmood Bawumia koraa na abɔ ɔman no korɔ no a, ɛwɔ sɛ yɛgye. Because asɛm a yɛka ho ɛ asɛm a ɛda badwa mu a yɛn nyinaa yɛka yi, the reason a wɔde kɔɛ ne sɛ recover the uh, the losses anaasɛ ɛka a wɔde abrɛ ɔman no yɛbɛgye no back. That is the main reason a asɛm wei yɛredie. Nti sɛ yɛregye na sɛ deɛ ɛkeka ho nyinaa yɛhunu sɛ nnyinasoɔ nnim anaasɛ sɛ yɛ continue koraa ɛbɛma ɔman no koraa san afa ho abɔ ka a, and then it means sɛ we don't need to continue. That is why I earlier on told you sɛ adeɛ wei we need to treat it carefully because you cannot continue to retrieve something from somebody who has accepted to pay that uh, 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 car abɔ ɔman no and then you continue to pursue him at court. In mm. case if you continue and he also get the valid this thing against you, he can also sue you or he can also, I mean, ɔbɛtumi aka sɛ wa wayɛ dɛn wa wa wagye biribi afiri no a wo continue pursue a case against him a ɛno so tia ɔman bra and ɛsi daa we know nti no deɛ wɔsi yɛ nyinaa yɛhyɛ ne nsono na yɛhunu sɛ ɛbɛma abɔ ɔman no anɔpɛ yi mɛfo akɔnya nso na mɛkyia obi biara mm. na maka sɛ Akyea no emu yi, nneɛma bebree na ahyɛ afiri ase apagya. Woka biribi koraa, wode biribi sɛn ne me sɛ nka ɛbɛkasa fa budget no, but I don't know. Aye, time no nti. Eh, because budget no mu nneɛma bebree na apue wɔ mu a ɛyɛ anigye. Yɛbɛba Ah, abɛka no Ghanafoɔ next ɛno na week. wɔn wɔn yɛ in, a lot Aye, ne. interested with it. Yɛbɛba Because ɛna abɛka ɛbɛboa no ma wɔn yɛbɛba akyekye abɛka wɔn no ahaha next week. wɔn. Yɛbrɛ Ɛnyɛ aso. NPP foɔ nsɛm a wɔn de to badwa mu a Yɛda ase. nnyinasoɔ biara Nyame nni. nhyira wo. Meda ase. Abusuafoɔ, ɛnne a wotee sɛsɛɛ yɛ yɛn nua Isaac Ateneto, ɛɛ. Ɔyɛ one of the committed communicators a ɛwɔ ɛne DC amanyɔ ekuo mu. Nyame nhyira no sɛ anɔpa yi ɔde ne berɛ abɔ afɔdeɛ ama ɛyɛ Wasaman. Nyame yɛ adom a, da foforɔ yɛne wo bɛhyia. Ɔkyena yɛne ɛne PP nso bɛtena ase. Yɛda DJ Ken ase bebree. Nadaroma, Facebook, YouTube, wohunu yɛ wɔ hɔ nom. Yɛda mo a monya adagye tie yɛn, mo a monya adagye frɛ yɛn, Nyame nhyira mo. Ɔma mo berɛ nyɛ kwa. Kakra nkakra, yɛnkɔ no sei ara kɔpem sɛ ɛyɛ Awurade bɛma obiara nsa ano adwuma ayɛ yie. Mesɔre, yɛde nnwom pa rebɛboa wo ama w'adwuma akɔ so, woanya ahoɔden ne ahokeka atumi ayɛ adwuma. Prɛmo to a, yɛde prɛmtoberɛ kaseɛbɔ bɛbrɛ wo. Kaseɛbɔ no akyi, Akua Twumasi bɛtena ase, sompa nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nnɔn nnɔnmiɛnsa pae mu a, ɔbɛsan de ɛyɛ ɛɛ kaseɛbɔ no awiaberɛ mu deɛ no de abrɛ wo. Owie pɛ, Kwame Atoapem bɛtena ase, ɔbɛ drive wo home safely wɔ drive time so. Ɛnti ɛnɛ baabi a wɔ biara yɛ a na woatie bi, drive time no yɛ bɔmpa to bɔmpa, woate aseɛ, ofie kwan so, yɛbɛkɔ akɔduru dwoodwoo, nsɛmpa ne nkɔmmɔdɛ, ɔde ne nyinaa bɛbrɛ wo wɔ afidie no so. Yɛbɛyɛ no saa kakra nkakra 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 kɔpem sɛ Onyame bɛyɛ adom a yɛde ɛnnɛ da nyinaa bɛkɔ n'awieɛ mu. Anɔpa yi nso, mo ara mo nua barima Ɔwo Ahene Kyampɔn na mede ɔsom brɛ woɔ. Mesɔre na makra wo na makɔ na maka sɛ nnɛ message no a ɛbaeɛ no ne sɛ, sɛ woduru Pharaoh ahemfie a kae me. Nanso ɔkɔduruiɛ no, wankae. Na Awurade bɛ overrule na wa overrunne obiara a ɛwɔ sɛ ɔboa wo, obi a ɔgyina the way of your destiny, obi a ɔgyina the way of your success. Awurade bɛsan ne ho ama mmoa no aba na ɔno aka w'akyi. This is the doing of the Lord. Me berɛ aso, mawie m'adwumadie, makra wo.